Wo kunu ɔte sɛn? Kwabena Boateng baa fidua yi mu, ɛhɛɛ dene, ɛhɛɛ mmerɛ, asɛ bɛdwo, asɛ ɛnwo, saa ara yɛdaadaa ani ara ma Bernice de abufuo kɔkae sɛ me koraa no, me nna ɛnwaa bio. Na saa da no, yɛpɔeɛ no, Bernice abusuafoɔ, Bernice ne maame nua, Bernice wɔfa, wɔn nyinaa gyee twi na wɔbaeɛ na wɔse yɛba no, wabrɛ. Enti waka a waka, na kyerɛ sɛ yɛdaadaa asɛm no ani no, na baabi a ɛbɛkɔ akɔwie ara ne sɛ ɛsɛ sɛ yɛma wɔnom pini wɔnom akyi so nneɛma adwene. Ɔbaa yi ne abusua nkɔtena ase nkɔkasa, na afei barima no nso so wɔ abusua a wɔda mu, wɔnom nso mpini wɔnom akyi nkɔkasa. Ɛnnɛ no wɔnom aba, mennim nea suneɛ de ama wɔnom, saa mfonini no wɔ hɔ a, ahaa, ɛno nso na yɛde ato so no. Enti Bernice maa me nua a kyerɛ sɛ ɔgye awadeɛ no de maa Bernice a wɔka Marcos, ɔde sɛ aha Marcos deɛ na n'ani abere papapapapa yaw wɔ ne mu pɛ kyerɛ sɛ wɔse Kwabena Boateng deɛ wayɛ oyie paa wahwɛ wo ankasa ankasa yɛka sɛ maame ahwɛ ba a wahwɛ wo wɔno ara nso na ɛdi wo ho adanseɛ ɛde wo maa awadeɛ eti na Bernice ɛɛ maame nua no no Bernice wɔfa nso nie. Saa da no wɔfa frɛ wo wɔ fon so. Enti ɛma wɔnom kɔe sɛ wɔnom nkɔ na nnawɔtwe mmienu akyi wɔn mmra. Wɔn aba, nti brɛ na yɛnhwɛ sɛdeɛ nnɛ ɛbɛkɔ na akɔ akɔ akɔsie. Bernice, mema wakɔ aba. Na ho te sɛn? Awia wo na anam, mofiri ha a mokɔɔ yɛ afutuo yɛde maa wo deɛ na afifiri akyiri. Mummy mepa kyɛw, Mefiri ha no, m'afotuo a mode maa me no, meyɛɛ m'adwene sɛ, mede abufuo na ɛkaa sɛ menware bio. Enti me meyɛɛ m'adwene sɛ. Nya aboterɛ ansa, ɛm sɛ wo microphone no, wɔnom reba na wɔnom aba abɛhwɛ, hwɛ sɛ ɛda mu no yɛnkɔ deɛ a na yɛnkɔ. Ok, yɛnkɔ ɛ. Bernice, yɛnkɔ. Yɛfiri hanom no, afotuo a mode maa me no, Me, mede abufuo na ɛda no mekaa sɛ menware biom. Nti me meyɛɛ m'adwene sɛ me kunu mɛkɔ baabi a ɔwɔ no, menkra no but mɛ surprise no. Nti me meyɛɛ m'adwene sɛ merekɔ no, me ba boy, eh, me mma two no a mede wɔn bɛwaree no no, deɛ ɔtɔ so two no, wawie SHS. Ɛna ɔkaa sɛ wawie sukuu, ɔno koraa ɔwiee sukuu no, ɔnhuu daada. Nti no ɔne me bɛkɔ na wakɔkyea dan. Nti n'adamfo. Mobɛkɔ akura hɔ? Ae. Okay. Nti n'adamfo baako ka ho, ɔne no te sɛ anuafoɔ, me kunu koraa nim no. Nna ɔno nso se, Maa mewɔ fie kwa, m'ani nka any time biaa wɔne me ba no, nti mepɛ sɛ mekɔ hwɛ baabi a eh, Agyeman papa mo wɔ. Nti me yɛɛkɔ no, me meyɛɛ m'adwene sɛ nka mekɔdi one week, nti wɔn a wɔdi 2 days bi na wɔn hwɛ sɛdeɛ ɛhɔ ayi no te no a, na wɔn asan ba back to Kumasi. Nti yɛfiri Kumasi no, yɛantu ntɛm. Nna yɛ car no nso kɔsɛe wɔ kwan mu. Motuu Kumasi time bɛn? Yɛtuu bɛyɛ sɛ 5:30. Car no anyɛ mantam wɔ Sofolai. Nti yɛ car no san kɔsɛe wɔ kwan mu nti ɛmaa adeɛ saeɛ. Ɛna wɔn hɔ nso wokɔduru hɔnom a, gye sɛ wofa moto bɛyɛ sɛ two ansa na woaduru akuraa no a. Na sɛ ɛnyɛ Gɔɔso kurom sɛdeɛ daa ne Mpakyɛw yɛka no no. daabi. Wosi Gɔɔso kurom a, wosan fa bi kɔ dadeɛ so aba ansa na woafa taxi akɔ baabi eh, moto akɔ baabi a wɔn wɔ no. Nti yɛkɔduruiɛ na adeɛ asa paa nti moto koraa no ne yɛnnya bi because Woka sɛ wei meɛnkɔ ɔse saa time. Stylish ɛ ɛ moayɛ ɛyi no ho adwuma ɛ ɛnne ahodoɔ no moayɛ ho adwuma awie because ɛno ara so na meba sisi a na mekɔ m'anim Enti yɛnkɔ. saa time no na eh moto koraa yɛnnya bi nti yɛne wɔn gyinagyina hɔ ara na baako se ɔno nko ara ɔnim yɛn nti ɔno nko ara nkɔ nti ɔpɛɛ moto tuu kaa ne ho Sɛ in case of sɛ sɛ onim sɛdeɛ yɛte yɛkɔ na biribi a tuu ka ne ho saa deɛ ɔmo bɛkɔ nti yɛ yɛtotɔɔ mu ara na yɛkɔdurui nti yɛkɔɔɛ na ɔmo nyinaa da wɔ fie hɔ Na abɔ bɛyɛ na sɛn? bɛyɛ 10:30 to 11. Sɛne na adeɛ asa paa. Ɔɔ na adeɛ asa Okay. yɛkaa bɛsɛe wɔ kwan mu nti yɛkɔɔɛ no mebɔɔ ne gate ne door no mu no ɔno koraa na wada kɔ akyiri mebɔɔ mu ɛkyɛɛ ansa na ɔrebue ne door no nso no ɛyɛ corridor a gate da Ɛyɛ deɛn? corridor. Okay. Nti me wuraa hɔ nom no, nna me bue, me bue gate no na me wuraa hɔ nom na ne window no yɛ nnua window no bi, na me bɔ mu ara ɔmmue na me sɔɔ nnua window no mu na me tweeɛ. Nti me tweeɛ no, na na ɔda mpa no so, na ɔne lady bi na na ɛda hɔ nom. Eeii! Nti. Na nti obu ansa o, wo wo tweeɛ no ara na wohu sɛ ɔne ɔbaa da hɔ? Mpakyɛw ae. Na ɔno hyɛ deɛn? Na ɔno ne hyɛ nika ɛna ɔbaa no ntoma na na ɛbɔ ne mu. Hey! Enti na mosquito net. Kwabena, na sɛ deɛ yɛaka yi nyinaa yɛ nokorɛ. Mosquito net gu wɔn so na me sɔɔ mosquito net no mu sɛ nti me kyekyeree mosquito net no na ɛmaa ɔno ne yam hyee no na ɔnim sɛ ebia mɛfa window no mu asi ɛdan mu hɔ na obue gate no bɛgyina anim hɔ. Ɛna ɔse ɛnɛ na mese yɛreba na adeɛ asa yɛn nti no ɔmmie yɛn na yɛnwura dɛm. Na ɔse ɔmma yɛnwura dɛm. Na mese o yɛreba adeɛ asa nti na me ba no koraa gyina hɔ na me ba no se daa. Afidie no ɔma ɔma anye voice voice note no. Mpakyɛw daabi. Oh. Ɛna mese ɛna me ba no se daa. Ɛna ɛnti baabi aduru deɛ ɛntumi nyɛ ho hwee o. Mm. Ɛna me ba no se daa bie yɛn na yɛmmra dɛm mɛ. Cause ɔno ɔkasa me ba me ba me ba ɔno ɔkasa no deɛ ɔntumi nsa ɛnsɛnde nsa nfa number no so phone a ɛwɔ so no wɛ. Mpakyɛw. Na ɛsɛ nka wasɛnde ama producer dadaada na yɛ yɛhwɛ ɛdi ho dwuma ansa mpo koraa na yɛaduru soro ha firi sɛ ɛno na ɛyɛ exhibit anaa nyɛ saa na moka no Ɔhene, yɛfrɛ no sɛn? Zeto. Ah? Zeto. Ɛnyɛ Zeto o. Exhibit. Court exhibit. Yeah, Asɛm a ɛwɔ adeɛ a de kɔdi Frenchfoɔ frɛ no adanseɛ. La Zeto. Mama anyɛ saa? Saa. Wɔn sɛ wɔbɛyera me. Me se Frenchfoɔ frɛ no La Zeto. La Zeto. Wobisa me hɛn. Sɛ ha yɛfrɛ no exhibit. W'adansedie a wode ah. Maame mpatsɔ yɛ ka sɛmɔtɔlɔgyi ɛnyɛ mɛmɔtɔlɔgyi. Okay, ano nso ayera maame ka wasɛm na mentimi. Ɛwɔ so na. Ɛwɔ fan ya. Ɛhe na wo de yɛ WhatsApp anaa he? Meyɛ ne audio. Fa ma me fa na deɛ ka wasɛm na me menya fekye fekye na mehu. Yes, toa so. Nti meyɛɛ na me ba no si da bie yɛ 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 kyɛ sɛ yɛ ne ne pem so pem so pem so biara ɔsi ɔmmie yɛn na onim deɛ nti a yɛreba anadwo saa yɛreba abɛku no. Nna mese, Oh, yɛreba abɛku wo, sɛ sɛ yɛyɛ ak eh, akorɔmfoɔ a anka yɛbue window no a, anka yɛbɛyɛ wo deɛ yɛbɛyɛ wo, ɛna moyɛ tuu. Deɛ ɛwɔ soro no nyinaa yɛ ɛno a. Mpakyɛw ɛyɛ wei a. Okay, ɛna ɛyɛ first one no. Mpakyɛw. First one no yɛ 2 seconds pɛ o. Nti ebi a na ɛyɛ fam ha deɛ no. Ae. Okay, toa so ɛ. Enti yɛne no pem, ɔse yɛbɛ, ɔbɛku yɛn, ɛneɛ wɔne yɛ ham so biaa nɛ, nsɛm deɛ ɔkekaa bi, me koraa no na me me bo mfui, ɔkekaa bi na mese o, bi Aha, yɛ. na wo no me ba o, ɛyɛɛ dɛn na wo tumi kɔeɛ kɔkɔ twee curtains no ɛ ɛ ɛ ne mosquito net a ɔno ɔne ne yere ɛ ɛ da aseɛ? Mummy, sɛ mabɔ door no mu aa na ɔ ɔ ɔmfii, ɛna me nso makɔ hɔ nom aa, me kunu dan mu deɛ menim baabi a wɔ biribiaa wɔ, nti mebɔɔ ayi no mu no a ɔmfii no, na menim sɛ window no ɛhyɛ mu kwa, mesɔɔ mu sei, nti mesɔɔ mu sei no a mesɔ twee window no aa na ɛmaa no bieeɛ a, mepagyaa mosquito net no kɔ kɔtoo wɔn. Ne nyinaa no, wotoo no no nyinaa, still no ɔntee n'ani. No wate n'ani ba ɔse ɔma yɛnwura dan mu hɔ. Enti na ɔnim sɛ ebia yɛbɛfa window no mu asi dan mu hɔnom na ɛno na ɛmaa no sɔre firii bed no so pue bɛgyinaa ne kwan no ano. Still na ɔse ɔma yɛnwura hɔ, ɔne yɛn ham so biara. Enti nsɛm a ɔkekaeɛ deɛ mummy bebree. Ebi ne sɛn? Ɔse eh, yɛn yɛyɛ akorɔmfoɔ, yɛreba abɛku no. Ah, adɛn, wo kunu no watwa bi? Wɔnim ne yere? Ɛna me ɛna efie hɔ nso koraa no mummy yɛkɔɔ yɛ na yɛkasa no obiara ansɔre but na nipa wɔ hɔ ɔmo te yɛkasa na me se yɛyɛ akorɔmfoɔ yɛbɛku wo sɛ sɛ yɛaba sɛ yɛba abɛku wo a anka yɛbaeɛ na yɛayɛ wo deɛ yɛbɛyɛ wo kɔ ɛna yɛbaeɛ nso woabɔ me din ama nipa no a wo ne no da hɔ no ahu sɛ wo yere na aba nti sɛ yɛyɛ wo biribi na sɛ ɛkyena yɛkɔ a nipa no ntumi ndi adanseɛ sɛ anadwo no nipa asemasi na ɛbaa ha nom ɔne ne mma na ɛbaa ha bɛyɛ yɛkae da wɔne yɛ ham so biara ɛneɛ me ba no deɛ Ɔdi me ba no atɛm paa sɛ, Wopɛ ɛ, wo ɛnnɛ, megyee wo na ayɛ ketekete, wopɛ biribi a, nnɛ deɛ wo aka wo maame ho, moreba abɛku me. Kɔ wo papa, me ba no nso ne papa afiri mu. Kɔ wo papa hɔ wɔ asieeɛ. Anadwo no nyinaa? Aane. Oh! Kɔ wo papa hɔ wɔ asieeɛ na kɔkɔhwehwɛ wo papa. Ɛnna, enti ɔkekaa nsɛm kyerɛɛ me ba no ara nti, na sɛdeɛ me ba no si a ɔreyɛ no, Moto no nso a yɛde wɔn kɔe, na minnya ntuaa ne ka, na wɔgyina hɔ. Enti sɛ yɛyɛ saa na memaa motofoɔ no bɛfaa me ba no, enti boy no a me ba no adamfo no a ɔka ho no koraa deɛ, yɛnnyaa no na wɔmmo akwadaa no. Na ɔnim akwadaa no wɔ eh, saa area hɔ baabiara, but ɔnim no wɔ yɛɛyɛ hɔ. Nea ɔne yɛ ham so, na kyerɛ sɛ ne tenten ne ne tiatia nyinaa ne sɛ, anadwo no, mummy, ɔmma yɛ baabi nna. Nti na kyerɛ sɛ yɛbɛkɔ akɔda station. Ah, dabi o, wɔhunu wo ne, na efie hɔ nipa nni hɔ, wɔne abusua wɔ hɔ. Ne bra, na na ne bra yere wɔ hɔ, ɛna ne bra ketewa nso wɔ hɔ. Na sɛdeɛ ne suban si teɛ no, sɛ obi gye me, wo a wobɛgye me sɛ wobɛma me baabi ada na adeɛ kye a, ɛnneɛ wo na adi. Dabi o, na watumi atotɔ mu deɛ fine, wamfrɛ wo, but watumi atotɔ mu paa firi Kumasi ha. Atotɔ mu aba Gɔɔso, nyɛ Gɔɔso kurom, Gɔɔso akuraa. Afo kaa bɛɛ koraa asan afa moto aba. Wo dan mu hɔ na woma ɔmo nwura a, Wommoa mo baabi nnante. Adeɛ kye na biribi ayɛ ɔbaa yi anaa nnipa a wɔka ne ho no bi a, na woyɛ no dɛn? Ɔbaa no a wo ne no da hɔ no deɛ, fine. Sɛ deɛ ɔka no yɛ nokorɛ a wote hɔ a woseresere yi deɛ a, because sɛ wo ne ɔbaa na ɛwɔ hɔ deɛ a, ɔdan no deɛ ma ɔbaa no nna mu. Yɛnkasa kyenkyen a ntɔkwa nsi. But ɔno nso yɛ hɔhoɔ a waba. Asɛm mpo ba wo ne wo yere ntam a, wobɛgye no hɔhoɔ. Na woampɛ voice note no mede bi ama menim sɛ wa wa abɛduru wo nkyɛn a ɛmaa hɔ. Enti mummy na kyerɛ sɛ ɛhɔ no nso so no obiara nni hɔ a obetumi ama yɛn dan ada na mesrɛɛ motofoɔ no sɛ wɔn nsan mfa yɛn nkɔ Gɔɔso nti yɛbɛdaa yɛbɛduru Gɔɔso bɛyɛ 1:30 anadwo nti yɛdaa station hɔ na kyerɛ sɛ Mo daa abɔnten? Mpakyɛ ae. Ha? Yɛdaa Gɔɔso station mummy. Me pa, motor wura no a ɔde yɛ kɔ sii hɔ no, ɔwɔ hɔ nom, mo pa ama me, mɛtumi de mo number ama no afrɛ. Nti na ɔmo koraa ɔmo nhu sɛ ɔmo gya yɛ wɔ station hɔ asan aba ɔmo kurom aba abɛda. Kwabena woyɛ saa deɛ a wayɛ woyɛ heartless. Pakyɛ ɔboa. Deɛ he na ɔboa? Mu deɛ he na ese ɔboa? Pakyɛ o, ka wo ne wo kunu, wo ba wo kunu hɔ nom a, anadwo 11:30 na ɛba yɛ kunu hɔ nom a yɛkra no. Wakyerɛkyerɛ mu akyerɛ wo. Mami deɛ nti a ma, mami, Adɛn na ɔmo ɔboa? hɔ no service ni hɔ. Ɔba, ɔmo yɛ nipa. Mmarima trɛɛ. Ɛna ɔno nso ne ba no ka ho ne n'adamfo no ka ho. Me mma tu, me ba ne ne n'adamfo no. Me dan no, ɛyɛ pie ne asase yi. Ɛna motofoɔ na na ɛka ho. Nti oh, ebi anka bɔ pono no mu, ebi kura sɛ oh, ebi yɛ nipa asom esi. Yɛfi ɔlɔki sɛ adan no, na kraman bi wɔ hɔ, ɔnom sɛ koko wiawia nti no, ɛhɔ ohu. Nti saa saa da na kraman no kɔ hɔ nom a, nkɔm kɔfa asɛm bae. Sɛ asɛm bɛn saa? Sɛ bia ɔkɔka obi a. Saa asɛm anadwo saa asɛm deɛ obi nim sɛ. Mekyerɛ sɛ deɛ nti na wo yere wo deɛ wo se wamfrɛ wo but wo pie woabɛhu no sɛ wo yere nie ɛdeɛ nti na wo ma no nna wo dan mu adɛn na wampɛ baabi ama no ana. Wɔba onkura hwee. Mummy wa wanhwɛ yɛ wa waiting service ɛnyɛ mo waiting service mummy motofoɔ no deɛ ma ɔmo gyina hɔ ne sɛ na mi ntua ɔmo ka. Bikini sɛ me maame dae me maame nte apɔ ne dae ne si wɔ firii me nua kumaa ɛso ɛwɔ hɔ nom me bla yere wɔ hɔ. Bikini nka daa bɛn hefa na apaa da wonya. Sɛ Mami gye sɛ sɛ bɛgye mintumi akora na nfa nka me wo so wɔ mintumi naa. nfa me fɛ nkowura wo Anka maame wonya bi dɛm na. mintumi nfa afɛ nkowura wo bra Ɛma yere asɛm no dɛm. mente aseɛ o, kyerɛ ne mu ɛ. Mintumi nfa wo pɛ nkowura wo maame dɛm. Mekɔbɔɔ ne nua no doo, Oh, mabɔɔ ɔboa, ne ɔboa, bra. Wase ɔboa, ɔboa. ɔbɔɔ wo pono mu Mebɔɔ tuu wo mpoma. kyɛe. Wɔtuu me pono no ne wura hɔ ɔne Me boys metuu wo fɛfɛ pono. sɛn. Saa boy Mami na meka ɔboa. na mboa funu no. Mɛto Ɛsa yɛ abɔ to pono. abɔ Mami me mefrɛ mebɔɔ no me doo mpoma ne no mu mu. ara na wɔnye so. Enti mesɔ menim ɛhɔ asetena matena hɔ enti me mesɔɔ ne window no mu sɛ na metwe na mese bra Kwabena bra Kwabena Window bɛn na ansa wosɔ mu? mpoma no Enti moamfa mo nsa ammoroboro mpoma na mpoma no bieeɛ? Yɛ amfa yɛn nsa ammoroboro mesɔɔ mu sɛ na metweeɛ. Afei wokɔ asɔre o. Mekɔ asɔre me nso me Ka me nso nokorɛ o. kɔ asɔre mesɔɔ window Asɛm no a mu woka sɛ na no ne wo na metweeɛ. woka bɛduru mmerɛ bi no daakye Nyankopɔn wɔ hɔ o. Ae Nyame wɔ hɔ yɛn nyinaa Nyame Yoo. nim yɛ. Enti mesɔɔ window no mu sɛ na mummy metweeɛ metweeɛ Ɛnyɛ no w'adwene metwee sɛ window wokɔ no class na no bɛgu me o so me last week mepagyaa abɛgu m'anim ase o. mosquito mehuu w'anim Bikini a sɛ woayɛ asɛm a w'adwene meka sɛ deɛ ɛhe na yɛtwerɛ wowɔ o ba abɛtetɛ me. Me mɛtetɛ wo. Wo maa hɔ a Because before bikini sɛ yɛreba eight abɛkɔ no o'clock mummy koraa hɔ da. mefrɛ no a ɛhɔ service no nyɛ na Wɔboa. menya no nka meka Ɔtumi kyerɛ no trace sɛ me nua yɛnam kumaa kwan no so reba. a ɔgyee number ɛfrɛ no sɛ wɔ hɔ no anka ɔbɛtumi afrɛ asi ne so. Ɔno mummy Ebia nka waka ɔyɛ dɛ akyerɛ me ɔbɛka sɛ ɛfiri ebia ha mepɛ korɔ moto mɛfa. since sɛ yɛn asɛm baeɛ no Wɔboa. ɛma memfrɛ Wɔnka nka nokorɛ yɛn asɛm wɔboa. biara ma no. Wo nua no nkaa saa nkyerɛɛ no? Waka akyerɛ me because Wɔnkae. ɔse ɛyɛ saa Na da biara ɛnde na ɛnna na wodidi deɛ no ɔhia atɛm me nti no ɛfiri no akɔ ma wɔhia no hwan memfrɛ na no ɔfrɛ si biom ne so? nti after sɛ yɛbaa ha sɛ Si me mu ne ase nua na no hwan na memfrɛ mofrɛ nsii kɔsi ne ne so so? biom. Ɛhɔ na mofrɛ Ɛna kɔsi ɛda no koraa a mofrɛ sii ne nua no so no ne nua no ka ɛse Eh mo san frɛ second one no mo anya no anka wɔnfa because ɛkɔ wie akyi no ɔne ne ba abɛko sɛ mo frɛ yɛn Ɔne ɔno onua na no ɛfae. kɔkɔ koe anaa? Nti me nua no wɔka kyerɛ wo sɛ me ne no ako? Ɔnyɛ me na ɔka kyerɛ me. Na ɔka kyerɛ hwan? Ɔ ɛ ɛda no ɔfrɛ me. Wɔn. Kwabena ei, me se, Mami mase ɔnka meda so asɛm a gyina hɔ wɔka nyinaa sɛ, ɛnyɛ nokorɛ. wo woahu sɛ Mentumi wo ntwa yere ntorɔ aba wei akura sei no saa. ase, wɔbɛtetɛ wo koraa wo deɛ fa to nkyɛn, but wo ba ka ho bi, Me ba deɛn na bɛn? Me ba woyɛeɛ? bɛn ka ho? Wo ba nka ho? Me ba biara nka ho. Ah, saa? Wɔn mu sɛ papa. Mi wɔ mu sɛ wa. Hwan na mu sɛ papa? Ne wɔ sase yi ɛna mehwɛ mi wɔ mu Mami sɛ bisa meba no no. sɛ firi sɛ ɔwaree no wakasa atia ne da. Akora Ne kora mma si yi hɔ koraa anadwo sɛdeɛ bikini wɔsi ne wɔn 11 to sɛdeɛ wɔn kɔ. wɔsi ne. Enti na w'adwene yɛ wo sɛ akora no ɔbɛyɛ wo dɛn? Ah because ɔde obi ɛba bɛ tɛte mi bi ɛnɛ wiase ehu ɛnɛ wiase ehu. Anti Mmamuwa ɛ tere. nnipa wɔ fie hɔ o ɛyɛ Moto mɛ no tu motofoɔ na moto na ɛwɔ tere. akyire Na moto. na ɔbaa da wo nkyɛn? Me. Na ɔbaa Oh, da me wo deɛ ɔne ɔbaa da me nkyɛn. Meka ɔbaa da me nkyɛn. Mentwa nkontompo wɔ Nyame anim. Wo baa ha yɛ kaa asɛm yi nyinaa akyi, wo saa kɔkɔdii twa foforɔ. Ah, Ah, wɔbɛ bu, Kwabena ne ɛ. ɛyɛ a wɔbɛto Hi. sɛ wɔagyaa me. Wɔbɛ so wɔagyaa me. Wɔ se Ne wagyaa haw wo ne sɛ? sɛe. Wɔka no so wɔagyaa me. Nti me sɛ mese menya obi a mɛdɛ yi, ebi a wɔte m'asɛm ase a, mese mɛdɛ ɛsɛ mefa. Saa. Na Wɔka sɛ sɛ ne mese wɔfa, wɔagyaa me. wa, wa, wankasa w'ano asɛm. Na ha nye kom, me ba mpakyɛ, monto mo bo ansa. Me, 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 me ba evangelist, pakyɛ me ba. Ma me hwɛ sɛ voice note no adeɛ no a ɛpɛ sɛ ɛyɛ no adeɛ a, I don't know. Adeɛ no nkɔmɔ a ɛkɔɔ so wɔ ne ne because wabɔ ama me mɛtie. Ɔbaa yi me ankasa me me ne Beautylicious ɔba sister yi a ɔyɛ makeup yi ne yɛka kyerɛ ne sɛ ɛda no asɛm a ɔkae wanka ne yie nkwadaa wɔ mo ntam nti ɔmmra na ɔmmɛhwehwɛ wo. Eti sɛ biribi to no a me na nka ɔma manya asɛm. Anadwo 12 to 11 yɛkɔ hwɛ kunu. Tie ɔse ne car bɛsɛe wɔ kwan so. Wɔboa Ɛna kaa mama yɛtena wɔboa ase na ɔboa. kaa no anyɛ ma ntɛm. Nti wɔ ma hɔ nom a beginning ɛfrɛ sɛ nine o'clock koraa. Mommy me meyɛ m'adwene sɛ mekɔ surprise Nipa wokɔ surprise wɔn anadwo. Akura ase Kaa no antu ntɛm. Akura ase kɔ surprise me kura anadwo. Tie tie me ba. Surprise ne deɛ Bernice fa ɛno to nkyɛn ansa. Baabi a me consider yɛ baabi a wose wo car kɔ sɛe wɔ kwan. Mommy yɛ kaa no kɔ sɛe wɔ kwan bi so. Kuro bɛn so? Kuro bɛn so na nkuro na wɔn nyinaa minim wɔn kuro no nyinaa di bɛsi hɔ. Minim kuro no nyinaa di kɔsi hɔ. Minim nkuraseɛ no nyinaa kɔsi gɔɔso. Ɛɛ kuraase bɛn no hɔ apart from dade so aba. Gɔɔso nkwan no. Ɛhɔ kuro no da hɔ koraa nka asɛm ka ho kaa sɛ hɔ koraa nka dade so aba no. Mami wofiri Kumasi kɔ gɔɔso no ɛna me. Kumasi kɔ gɔɔso how many hours? Mami wɔ boa. Ɛyɛ how many hours? Wo na wote hɔ ɛyɛ how many hours? Mese wɔ boa. Oh, wo deɛ fa ɔboa to nkyɛn. Mese wofi Kumasi kɔ Gɔso a, hours dodoɔ sɛn na wobɛdi no kwan so? Okay, wotumi di bɛyɛ 3 hours. Hɛ, na efi akɔ akɔ Tapa kɔ Tapa yɛ sɛn? Naanu a mekɔ Tapa yie, me koraa me car yɛ mono koraa mekyɛɛ kwan so paa. Oh, sɛ car no depend car biara. Saa, ɛ nti Sprinter me me car na ɛka mono o. Mese wɔ boa mami. Nahima, wo invite me bɛma me mbrɛ o. Nahima, nokorɛ ni. Bɛɛma no onipa bɔne. Ka kyerɛ no ma me. Wohu sɛ da no a ɔbaa ha no, abaayewa yi ka. Abaayewa no nsɛm a ɔkaeɛ nyinaa, wonim deɛ nti a manka hwee? Ɔkɔnkludui. Sɛ ɔka asɛm nyinaa wie na ɔka sɛ nti magya wo adeɛ a, na kyerɛ sɛ yɛka biribi kyerɛ wo a ɛnyɛ dɛn? Ɛnyɛ yie. But tie n'asɛm a ɔka o. Nti that night no, wode w'ani kɔsua hu sɛ wo yere ni. Nti mebisa wo sɛ, he na wo yere daeɛ? Mepa kyɛw ɔbaa wotin service ɔbaa Oh, delay sɛ ɔhyɛ dabi woyɛ nipa bɔne na ima let me tell you something wo wo yere wohu sɛ me yere Voice ni note no yɛntumi mmɔ no adeɛ no so. Meba, wo deɛ meba. Oh, na Adeɛ no yɛbie no wɔ he? na ima Agya. Ma nka mpɛ sɛ mewie ansa na wabɔ voice Sɛ audio no na bɛkyerɛ nkɔmmɔ a ɔne ne Dabi, ɛhɔ kakra no kora mpo na ɔbaa no tumi pie akura sɛ anadwo wo yere wo se wote ase sɛ n'ahema meba excuse moi excuse moi ata n'ahema wo se wo yere ɔbaa da w'akyi wote akonnwa kɛseɛ mu ne tv so sɛ ɔse wagyaa me na sɛbi o fa kyɛ me wokɔ wale wo nyansa kɔ mpanimfoɔ hɔ na wokɔgye na wade wɔ mpanimfoɔ anim yɛde ano dɔ nwira abayɛ wɔ de wo nsa brɛ wo na gya na wagya wo na ne sɛ ana wagya wareɛ daabi aha nyɛ no ne ɛka tie yɛka mpanimsɛm wo se wagya wo wote ha wo se wɔ se wagya me nti abayɛ wei wobɛto sɛ bɛrima sɛ me nso ne wa ka abaya wei da anadwo a me nso mɛkɔ akɔte ɔka sɛ ɔbɛtetɛ wa anaasɛ Odi tetɛ. ɔdi tetɛ 100% ne kunu ne wo. Ɛna ɔbaa nso wabɛkyew. Ɛna ɔbaa nso wabɛkyew. Na nka ne papa mu na nyansa mu a woresu nyansa ɛsɛ wopɛ baabi ma wo yere no yɛ dɛ ɛda. That day no sɛ anadwo biribi da abaya wei a na abaya wei wamɛn me kama wopɛ baabi kɔhyɛɛ ne ahwɛ ne firi no hɔ ka wobɛte baabi adeɛ wobɛgyina. Ma menka asɛm nkyerɛ wo, yɛtu fo wɔ dɛm na woanti a yɛtu fo wɔ abɔnten. Ana yɛtu fo anadwo na wosɛ wa awia woamfa adeɛ sa ɛmisa kanea. Deɛ woyɛ no ha yi, wo mpa bɔnefoɔ. Come to total. Nkɔɔ baabi a o, ba ne statement ɔmaa yɛ a. Hwɛ kwan a maame yɛ twa, agya, hwɛ kwan a ɔyere twa o. Wodɛ sɛ wo na wosuro mpo sɛ ɔbɛyɛ wo biribi mpo a. Wofie, wofie, mpanimfoɔ wɔ hɔ, nnipa wɔ hɔ. Ebi ɛbrɛ a, monsɔre o na ɔde bɛma kwan aba. Yɛma abaya no baabi na adeɛ kye a, yɛbisa no kwan so. Nti sɛ anadwo yi, ɔne motofoɔ kɔ ana biribi to ɔno a, nti sɛbi o, wote wei nka ɛbɛyɛ wo dɛ. Maame ntie wo deɛ meba Ah, meba. yɛnyɛ saa. In fact, ɛda no wama manu me ho. Akorɔmfoɔ bɛn? Wɔn a wɔtwi moto, wɔn a wɔtwi moto na me ne wɔn baeɛ. Korɔmfoɔ bɛn? Korɔmfoɔ na ɛbaa ha, mede korɔmfoɔ. A kɔ ba no a wɔwɔ hɔ no wɔyɛ wɔyɛ korɔmfoɔ anaa deɛn? Wɔyɛ me ba. Ne ba ɔtɔ sɛn? Ɔntɔ so koraa, ɔyɛ me ba. Wo ba ma me nsɛ nsuo ngu sɛ sɛ ɛnyɛ korɔmfoɔ na maba fie ha a. Yɛn yɛ akorɔmfoɔ. Wo deɛ ɔnyɛ korɔmfoɔ, mese wɔ menni no. Yɛ me me ne Kofi na ba me bɛ kuu sɛ sɛn. Anadwo korɔmfoɔ wɔ hɔ na mete hɔ ku me. Ɛnti yɛ nyɛ abɔnten sɛ yɛ. Mese wɔ yɛ me na meka yɛ ɛ Kofi. Kofi sɛ wo papa ne me a yi firi m'akyi yi wei firi m'ani. Kofi wo deɛ meka kyɛw no. Kofi gyae. Kofi wo deɛ meka kyɛw no. Na sɛ wo saa ne ɔmo yɛ gidigidi anaa? Ɛba a ɛba a waa wa waba nom a waa wahwɛ no. Ah, ade wei deɛ ɛma awerɛho paa o. Obi aba sɛ wɔde sɛ me ase yɛ kɔ asente. Na anadwo no anadwo na woba wode nipa na anadwo na woba woba na abɛpira yɛ. Ɛda deɛ ɛda deɛ nyɛ bia wonyɛ baabi. Wopɛ asɛm papa bi aka a, pɛ biribi ka. Pɛ wo ne panyini nanam nti, pɛ biribi foforɔ bi ne ka. Deɛ woka no bia ne wo ɛfa kwan mu. Ɛsɛ ɔba wo abusua siw koso sɛ wonte koso ayɛ bisa ma obi ka wobɛgye wo ho bɛ na. Ɛda a wobaeɛ mehyɛ da paa ɔkasa biara no mabɔ n'ano bisa mama wohu sɛ abusua no koraa baeɛ mehyɛ da dwodwo wɔn bo sɛ awadeɛ deɛ me maka bi pɛn ɛduru baabi a ɛsi nkonnwa mese menwaa biom ampa nso mpanyinfoɔ ka kyerɛ me sɛ woatwa w'asɛm no tia kɔ kɔdwene ho na bra ansa na mekɔ akyire ama yɛaba abɛpa kyɛw ama me enti bɔ mmɔden na wo kunu yi adeɛ a ɛha no ne sɛ wonkɔ hɔ ɔse mama woaka mate Nti neɛ mɛkɔ na waba ama anadwo berɛ wahu wo yere anim. Woantumi ammie no Kwabena. Pɛ biribi papa bi ka kyerɛ me na ɛnyɛ saa a deɛ woka no biara ni hɔ nom a mefa. Ɛno nko ara deɛ aha. Mama biribi papa bɛn na mempɛ nka. Pɛ ɔbaa no kyɛw. Pɛ no kyɛw wɔ deɛ woyɛɛ no ho. Woanyɛ adeɛ. Pa no kyɛw wɔ deɛ woyɛɛ no ho. Deɛ wo nso woyɛ a ɛnyɛ no, ɛwɔ sɛ yɛka. Ɔno wapirim n'akoma. Maame yɛ ɔte wɔ aberante ɔte hɔ ntumi nware abayewa. Daabi daabi wodeɛ monya aboterɛ me deɛ ɛnyɛ adeɛ no ho koraa ɛnyɛ hɔ na mehwɛ mese sɛ wɔtumi baeɛ na wɔba bɛbɔɔ pono no mu. Na sɛ wɔ nka wo pie deɛ woyɛ kyɛ sɛ na nka wobɛbo no. Me nka mɛbo no a nka mɛbo no anka sɛ obɛgyina me bisa me yɛ ndɛ. Hwan na nka wobɛbo no hwan a. Moto wura me se sika na ɛhyɛ wɔn ade wɔde bɛyɛ dɛ. Sika mmienu na ɛhyɛ moto no ho. Wo se. Me. Ah. Na me kura me nye bi kura da. Ebi so a na anwummerɛ no wɔtwa bi de kɔ fa ya nti ɛno ara na ɛbaa w'ani so. Oh mami ɛno deɛ. Me se pɛ ɔbaa no akyɛw deɛ esi yɛ no deɛ ntwa yie. Ɔbɛtetɛ awu o, ɔsɛ na so ɔbɛwɛn sɛ deɛ ɔkaa sɛ ɔne wagyaa no ɔbaa bi wɔ hɔ o, na yɛn yɛtu no fo sɛ ɔmmra fam na ɔmmra wo hɔ, na ɔbaeɛ no wammie no no deɛ pa no akyɛw. Na mentoa m'asɛm so. Hwɛ. Hɛ. Mante deɛ ɔkaeɛ mpo. Wo se sɛn? Wama wo bra no koraa sere. Wo se sɛn? Saa ne yɛpa kyɛw. Wohunu ɔbaa a ɔne barima agya awadeɛ nso ɔmo ntam yɛ kama. Ewiase yɛmfa wiase nkɔ baabi a o. Bernice mɛnkasa mɛnkasa wo deɛ gyae. Ewiase ewiase hwɛ wɔfa yi koraa da no ɔno ara na ɛfrɛ wo wofae. Hwɛ kwan yi a abusua no mu wɔde wo faa so Sɛ wɔn anyɛ wo yie a menyɛ sure sɛ nka akwadaa yi koraa bɛyɛ ne ho adeɛ. Nti bu nkonko hwɛ w'akyi na nhwɛ nnɛ deɛ asie. Sɛ ɔba yi mpo sɛ wayɛ wo biribi a, yɛde yɛtumi de yɛn ani to obi ɛka biribi. But asɛ woapum Akoma pii mu w'akoma. no wom. Ɛnyɛ Mama adeɛ a ɔde ayɛ me ɛmi yɛ dɛ bia ɛdeɛ wo nkɔ w'akum ɔyɛ ɔde aduro gu ɔde deɛ ade. no Ah, ɔyɛ megye di sɛ wate wokɔ kyɛ ɔbaa fa mɛyɛ dɛ mawaro wotumi take me bɛyɛ more than ɛkɔ bɛyɛ one year Mefrɛ wo sɛ bra da. Na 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 wonya ni no a. Mami mi wa deɛ nti a mewale wo. Ɛtwɛ na. Ah na wei wei yɛ case. Hɛ. Na nyɛ case mami. Ei. Hɛ. Ɛfa kyɛ sɛ ɛnyɛ no ne deɛ woyɛ yɛ o. Ɛnyɛ no ne deɛ woyɛ yi. Na ɛnyɛ deɛ wɔn a wofrɛ wo ɛnyɛ sɛ. ɔbaa nko ara na ɛsoa ne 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 baa de brɛ wo sɛ die wa nso de wa wo bɛba bɛdi. Wode Na tra hɔ. mami da bia me na me ba hɔ me mba hɔ no. Na wo ba ama ayɛ ne dɛ wia fɛ deɛ bie mu a. Ɛyɛ nteaseɛ awareɛ deɛ ɛyɛ nteaseɛ. Wo nyinasoɔ no koraa a wode rema no, wadi fɔ wɔ baabi but ɛho Sa hia. anadwo berɛ ɛna nka motofoɔ yi Wode koraa. asɛm baako pɛ bɛdi fɔ wɔ wo nsɛm nyinaa mu. Nyinaa mu. W'asɛm no nyinaa deɛ baabi a w'asɛm no nyinaa ni o. Nipa wɔ kuro no mu anyɛ biara no wɔn dɔɔso saa no wodeɛ pie. Obi koraa mfa w'adamfo bi ma me yere mmɛda ha. Aha, ebi kɔ ɔbaa wɔ me hɔ, eti mesrɛ wo, monso ne mu ma me na adeɛ kye a mɛba Medɔ bɛka mmienu ho kɔ hɔ asɛm. a, menim deɛ ɛbɛsi. Ma no baabi nna. Oh. Krakye, obiara nni wɔ ha anaa wobɛka bi ama no anaa? That no ti ɔn sɛ ɔbaa no kan yɛ meka kyerɛ no sɛ because agya wo kasa wie na ɔbɛ wie sɛ ɛno nti me nwale bi mu a papa mi bɔ ne kwan bi ɛnyɛ dɛn ɛnyɛ yie nti wote ha meka yɛ but yɛtia ne nan so sɛ woka sɛ ɛnyɛ yie awaregya yɛ deɛ hwan na nka bi da ɛyere so atwi ka sɛ wɔyɛ bi mu na asɔ Enti yɛtu no fo, waba. Wo deɛ sɛ ɔbɛtete wo sɛ wohu sɛ me yere ni, wawo fie o, ɛnyɛ obi o, nti okay, paapa, paatwɔ ma me yere baabi nyɛ dɛn nna, ɔne n'akwansofoɔ no nyinaa. Even hotel wɔ hɔ a, wo na ɛsɛ, motor ɔde baeɛ, you are the person ɛsɛ wotua ka. Wote ma se, ɔba me ba ma me wie m'asɛm, na wakasa baabi, wo na ɛsɛ wotua motor no ka. Na wa lead wɔn akɔpɛ baabi ma wɔn ayɛ dɛn? Mpakyɛ wɔn adidi. Okay ya me mo na nyame yɛ adom a. Bɔne bi mpo wɔ wo Wɔbɛsi tirim a woanya mu mpanimfoɔ bi so sɛ dansefoɔ. me yere abɛkye me. Ma wiem wakye me. Mesrɛ me yere wɔ ha. That yɛn yɛ ka sɛ sɛbe mpɛ aduasa wonim w'asɛm ka. Na wɔbɛyɛ afonafo ka firi Kumasi abɛdu Gɔɔso Gɔɔso akyi. Wɔse ɛɛ Wɔbɛtetɛ me nti me bo wɔbɛtetɛ me afu. nti adwene bɛn na ɛwɔ wo tirim. Ah, dabi, adɛn mprako adwene na ɛwɔ ne tirim? Ne kunu ne wo. Wode nsa kɔɔ n'abusua mu. Wo na wode nsa kɔɔ n'abusua mu na akɔpa akyɛw. Ɔba no, wosrɛɛ no, woantɔ no. Wote m'ase? Na wo ne no awɔ ba. Mma wom. Ɔfa koraa de ne kookoo maa wo. Sɛ ɛnyɛ akwadaa wei kyɛ nka kookoo no koraa mpo no, yɛmfa amma wo. Wote m'ase? Nti kyɛke nsɛm bi. Ɛyɛ a na ɔse ɔde ma wo hwɛ so, woanyɛ ho adwuma. Wonyaa abusua kookoo da. Ɛnam me so koraa meyɛ kookoo no nko ara, na mehwɛ so, mehwɛ so. Koko mi hwɛ so. Ɔfa mu kooko wa nhwɛ so. Mi mpɛ kooko wu problem biara because mi mpɛ abusua bi biara wo mesrɛ wo. Kwabena me se pa ɔba mama me ne kɔ de me ma ha ho nkasa. Me ma mo akasa but ma me nyɛ m'adwuma bi wɔ ha nwie. Kwabena e me se kɔsi sɛ mɛtoa asɛm no so no ɔbaa yi pa no kyɛw. Me mmom deɛ, ɛhɔ nko ara ne baabi a mefɔɔte wo, sɛ yɛ me megye me me sɛdeɛ nnora megye too mu yi a mede akokoduro de me namba gyegyee sika maa ahyɛwoni na ebia menam asafo anaa baabi no ma ɛhyɛ ɔne sɛ mɛsi maboa me mmienu akɔda mu no sɛdeɛ mɛgua wo paa na bia mahu sɛ wabɛkene I want to go to my hometown I go fit go I go fit go no mahyia sɛ mɛsi mɛgua wo no. Na mmabaa wei kora mpo no, ɔyɛ angel, ɔyɛ Nyame bɔfoɔ. Na anka sɛ ɔde pɛntoa bi hwe ɔbaa no tirim, ɔpira no a, anka ɛyɛ wo a. Ntamkyɛw, na anka sɛ na ɔyɛ hɔhoɔ wɔ hɔ. Na ɛyɛɛ na ɔrum baabi na ɔpira no, anka wo, police bɛkye wo sɛ wo ayere na wokɔfa ɔbaa bɛto wo dɛm. Yɛka na yere bi yi bi no wante ase a, yɛde bɛkɔ kasa foforɔ mu. Mese, deɛ ɛsiiɛ no, ɛntwa yie. Fa biribiara to nkyɛn. Wo ara wo tirim, wonim sɛ ɛntwa yie. Woannya evidence biara sɛ wɔnom rebɛdi wo bɔne. Wo pie yɛ no na mɛma no to hyɛɛ wo so ɛna nipa mmerɛ nipa mmerɛ deɛ ɛyɛ different but ɛyɛ wo yere na wo ne no recordings ɔbaayɛ ɛda na ɔbɛduru yɛ naa ɔbɛbɔ kyerɛɛ me bisa no sɛ ma frɛ no biem me nfrɛ no biem na ɛnɛ mo de aba yi enti pa na kyɛw na ewiase ewiase nipa ɔ nipa ɛdɛ wate hmm. Awadeɛ a ɛnnɛ dɛdɛɛdɛ no, ɛduru baabi na ɛnwono mpo a, yɛ deɛ ɛne ɛfa no sɛ tete no, obi tumi ne obi gya awadeɛ 15 years na wɔn ntam yɛ kama, ɛdɛn na moafa nneɛma, oh, afa nneɛma nwensee, adɛn, ɛdeɛn nko ara, pa no kyɛw na deɛ ɛsi yɛ no ntwa yie na me, menkɔ m'anim, mpɛ sɛ me ne wo bɛnya asɛm. Dabi me ma ɔpanyin deɛ mewie a na afei mabɛtie mabɛtie no ɔno a mpa kyɛw ma. Benis mede nyame din bu nkotodwe pa wo kyɛw na fa kyɛ me. Kotodwe ne ama ɛba ɛbaa n'ano. Yɛn yɛn kɔ na kwabena wei nya deɛ biara ɛha adwene me deɛ. Aha deɛ ɛda a ɔbaeɛ wɔn sɛ deɛ mede yɛɛ no. Wakɔ no. Kwabena kasa na menkɔ. Ah, osi Bernice wofiri akoma mu nyinaa yɛ dɛ. Mommy. Hey, yɛ din. Wofiri akoma mu nyinaa yɛ dɛ. Mante deɛ ɔka yɛ. Ɛ wote deɛ ɔka yɛ no. Hwɛ sɛ wɔn mo seresere. Mede ma mede me nsa akyi bɛhwɛ. Kwabena kasa na menkɔ. Mese me Bernice, mede Nyame din pa wo kyɛw. Pa no kyɛw sɛ sɛ? Deɛ menyɛ bio. Ah, ɛtwa wo di akyɛ, wei aba ne wagya baako no wɔ dɛm, wo yere aba. Experience ne yɛde nam wiase o. Ha? Ah, wa ebi kora na first one wonya ni bi, wode gya ne hɔ. Wei aba fo akɔ wɔ mmarima ha mu monkɔpɛ baabi na. Adɛn? Ɛno ne sɛ fie ɛdan wura aba. Maame hyɛ onika na bɛsi wo yɛ bɔ bɛn kura sɛ na ɔhyɛ na ɔhyɛ nika bɛn ya ɛɛ kwabena na wadi bi awia na na ɔnyɛ Kame ma wa ha na mama good afternoon mama bɔnso a kasa sɛ no sisala ne adeɛ nyinaa yɛde frafra mekyerɛkyerɛ wo baabi bi a wowɔ bia adom abɔ adom so ma ɛnɛ nso Tɛkyerɛma da yɛabɔ dwim, mogya di emu afurusane, na sɛ yɛaba sei a, na aseda nko ara na yɛde rema Ɔbɔadeɛ no sɛ wayɛ yɛn yie. Yɛn ho yɛ wɔ ha yi, saa ara na menim sɛ wo nso wo ho yɛ edwa mu hɔ, adriverfoɔ, apolisifoɔ nyinaa awiei, all correct sir. Yɛkyeakyea sir ne madamfoɔ no nyinaa, police station biara mu, na afei edwa no nyinaa headquarters, saa berɛ woduru hɔnom a, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Wisdom ne nhyira ba wɔnom adaworoma yɛ da mu dendendendendenden. Mefa akwanya yi so na menkyerɛkyerɛ anananom ahemmanfoɔ a moda dwa yi ano, mmaa ne mmarima a mowɔ dwa yi mu, nantwinamfoɔ, nkyɛnsee adwosuo, ɛhefa, nkokɔ adwosuo, nyaadoafoɔ, mekyerɛkyerɛ mo nyinaa. Mese, Memeneda wei sei, ampaeɛ a Edwa, ne nyinaa ne sɛ yɛba Kejetia Dubai, ɔbra team no nyinaa, wɔn a wɔnim nnwomto ɔba, wɔn a wɔnim French ka no bɛba, hɛ, obiara ɛba bi. Nti mekyeakyea mo, ɛduru ɔbra dwumadie so sɛ ɛyɛ bɔkɔɔ, yɛde to fam de ama mo. Mo ho dɔ nti, yɛato dwumadie no apete baabiara. Yɛpɛ sɛ wo nso wokyɛ ma no so obi so nti Facebook, yɛda mu dendeenden wɔ hɔ. Ɛyɛ Nhyira 104.5. Ɛhɔ no, kyerɛ sɛ ɛhɔ yɛ butubutubutubutu. Class captain foɔ, compound prefect, obiara reyɛ n'adwuma. Enti share button no, share ma wo WhatsApp contacts no nyinaa. Na afei woduru YouTube nso a, yɛ dɛm. Ɛyɛ Nhyira TV, ɛhɔ nso bɔ mmɔden ara na share. Na Adom TV deɛ wonim dada sɛ adze oye nko ara na yɛde ma wo. TikTok foɔ no, wɔn asu akyɛ, enti seesei yɛde atoa mo wɔ TikTok. Pakyɛw, Wura TikTok sisi ara na fa wo phone no bɔ Nhyira 104.5. Ɛhɔ agodie no deɛ ɛyɛ dɛ paa, ɛno ara ne sɛ wo power tape na wo power tape saa na wo hyɛ na kyɛ sɛ yɛkɔ ano no. Saa nso na official Ɔhemaa Bee nso yɛdam. Ne nyinaa ne sɛ dwumadie no yɛpɛ sɛ ɛgye ntrɛha, wate aseɛ, na wohunu the realistic, ɛfɛn sɛ borɔfo no ɛyɛ a na ayɛ nsɛm bebree ho. Nneɛma ankasa a ɛresie no, ɛno na yɛde brɛ wo Ɛwɔ ahanom sei. Me din de Ɔhemmaa Bee. Wobɔ saa din no a, kakra a ɛwɔ mbɔtɔm biara mɛyi ama wo na mede akyɛ wo. Na kyerɛ sɛ yɛkɔ yɛn anim ɛno no. Awia biara no, mema wo biribi kakra. Ɛnnɛ nso, mema wo kakra na wode anante ama me. Woahu sɛ abrabɔ yi, akɔyɛ te sɛ asɛ da biara no, yɛrebɛbrɛ ne apɛ sika ne awu agya hɔ akɔ. Nti da biara nnipa kitikiti, yɛkɔ yɛba, yɛkɔ yɛba. Kakra a mede rema wo nnɛ nyinaa ne sɛ, Don't let us make life look like we only came to find money and die. No, we must enjoy life. Hwɛ! Hmm, ɛduru baabi a wohu, to haw no ne amanneɛ no gu. Obi brɛ saa ma ne mmɔwerɛ, wohu ne mmɔwerɛ ankasa atim sɛ yes, wɔwɔ brɛfoɔ ba ɛmu fi no nko adi adanseɛ sɛ wɔyɛ brɛfoɔ. Aa, ne tiri ase hoa, etiri nwi no ankasa mu, obi tumi gyina na motoa mu nwi ara ne ɛ, ayɛ kuhaa, ɛwɔ hɔ, adwendwen ne adwumaden nti, blastic koraa wɔntumi mfa nwini. Amatoa mu mpo deɛ na ha. Aa, enti mɛmma abrabɔ no nkɔyɛ sɛ ase da biara yɛbrɛ, yɛkɔpɛ deɛ yɛbɛdi ne yɛaba fie ne yɛabɛda ahomakye ne sometimes enjoy life. Deɛ wo berɛ pɛ nyinaa di bi. Tɔ mmerɛ bi a yɛ wo ti. Tɔ mmerɛ bi a hyɛ ntaade papa. Sure yɛ abɛn. Fa bi gugu w'amɔtoa mu. Wo hair ne wo hair mu hɔ nwi no, yiyi. Tiri mu nwi brown brown no nyinaa, yi ne nyinaa, dwiri gu. Mframa mfa ho fine. Ah, maame, wobɛseresere wɔ ha a me ne wo wɔ case paa, wate? Ɛ wayɛ sɛ wɔsere ne deɛ afu. Wate aseɛ? Enti enjoy mfu yɛ ho. Ɛyɛ a na wahwɛ ama me sɛ afu a. Nti enjoy life. Sometimes yɛ ntɔ ntaade pa no bi hyɛ frontal ahyɛ bi. At least after all yɛ yɛ yɛgye deɛ yi. Enti kakra a mede ma wo no no. Ma w'ani nnye wo ho, na nnipa nkwa no yɛ kakraa bi. The French Messiah, French scholar, the president of French, I mean the Francais man, uh, the, the, the bishop of French. Sɛ sɛ wɔde awura Sisala mu, ɛnora Sisala hene frɛ me. Wɔ so wɔda wase deɛ wayɛ no. Ɔnka hwee sɛ Isa ka kyerɛ obi a n'ani ɛden a na ɔbɔ ne ho mmɔden a, ɛto gye waa. Akɔ aba. Yaba. Na ho te sɛ? Nyankopɔn adom. Okay, enti ɛnɛ kakra a yɛde ma yɛhwɛfoɔ no afei yɛakɔ ntɛntɛntɛntɛm. Don't make life look like we only came to find money and die. Sometimes enjoy life. Ɛno a meka kyerɛ sɛ na mekasa anwona kasa. Wobɛka anwona? Ah, mete kasa o. Mete kasa. Ɔse. Mete kasa. Oh boss, ah, sɛ boss manager yɛ anwona exactly. Okay, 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 okay. Meka wie a ɔmmra. Okay. Na ɔmɛkyerɛ mu. Okay. Deɛ ɔka yɛ nyinaa yɛ agbɛtɛmɛnyɔ. Hey. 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 Agbɛtɛmɛnyɔ. Cool it down. Ya mɛka ho na kasa. Agbɛtɛmɛnyɔ. Ɔma wɔde me. Ɛnya kaka. La la ete. Deɛ meka no wote ase aka dɛ. Agbɛtɛmɛnyɔ. Ɛnya kaka. Ɛnya kaka. Alehu. Anwona kasa no ɔhu. Alehu sɛ sɛ. Dabi alehu na se ɛne sɛ. Wosi wonya sika. Yɛ ɔho yie. Ɛno ne alehu no. Agbɛtɔmɛnyɔ na kyɛ sɛ nipa. Agbɛtɔmɛnyɔ deɛ mi mi te ase o kyɛ nipa nyɛ. Ɛno nko adeɛ minim. Alehu. Okay, wo de to aso na nsi ade na nsi a. Yɛ hu ne ɛde yɛ ha. Agbɛtɔmɛnyɔ. Agbɛtɔmɛnyɔ. Isaka. Isaka. Alehu. Isaka yi deɛ o ti sɛ ɔde o ka. Isaka. Isaka. Ɛyɛ anwona kasa. Okay. Alehu. Alehu. Enya ɔten. Enya ɔtɛn. Enya ɔten. Okay. Enya dada. Anwona kasa deɛ ɛdɛ kɛkɛ. Eh, kasa ne nyinaa mesia yɛ anwona deɛ na ɛmɛ. Ah? Anwona. Ɔhema, yɛn yɛn fa agorɔ nto nkyɛn. W'asɛm a woka yi wahu. Na me ne obi di nkɔmmɔ na me sɛ ɛnɛ. Yɛdeda funu a. Yɛkɔto atwene kɔ yɛ 15,000. Yɛsiesie o. Ɛno kɔ a yɛsiesie wakɔto atwene no. Nti wote wiase a, ɛmma wɔ hia ntu mmɔ wo so saa. Dabi. Ɛdu mmerɛ bi a, wo ho kyere wo deɛ, but deɛ wode yɛ wo ho kakra a ama wokɔ nnipa mu a yɛbɛbu no, yɛ wo ho yie. Hwɛ ɔhemaa, shirt yi a ɛhyɛ me yi, ɛyɛ fos o. Mm. But wanka nso ɛyɛ hu. Manka wo hu. Yeah. Ba matwi so. Mm. Ɛna ma combination no. Yeah. Wama no colours ne adeɛ. Nti obi hu a n'adwene sɛ maame wei deɛ wahyɛ ada so. Kapre ne mogya duro. Nanso no ɛwɔ sɛ nipa deɛ Dr. Mensah sɛ hɔ yɛ a top bi wɔ kɔ 10 cedis. Yeah. Na watwi so na wadwale yie na watwitwiri wo se yie. Yeah. Waso akyi ne wo nneɛma bi a wokɔ nipa mu a yɛbɛbu. Because sɛ obi bu a ɔma wo dan mu ɛnɛ yɛnkɔ obiara dan mu. Dabi ɔhwɛ wo personality. Wo personality no na ɔbɛ mu ahu sɛ nipa wei ɔdi ne ho ni anaasɛ ɔni ne ho ni. Naima, Agya. deɛ tie nie. Yo. Deɛ asɛm a Big Mama ayere ne ho kan nyinaa ni, deɛ tie nie. Okay. In our society, in our society and Ghana here no. Okay. We normally address you mm -hmm. the way you dress. Okay. Not the way your bedroom look at. The way you dress. The way you dress. Nti ne kura kura. We speak to you okay. the way you dress. Okay. You welcome accept you. Yeah. Welcome you. Yeah. Entertaining you. Okay. The way you dress. Yeah. Ti nipa. Ya gyegye dɛm. Yo. Di ho ni. Okay. Siesie ho. Wotem ase. Ehia Ya, paa. me deɛ mmarima no a ɔmo abɔgye sɛ tuatua ha no me dwadwadwadwadwa. Ɛnɛ sɛ ɛbrɛ no bi te ka mu a. Adabi ɛtan. Woyɛ ndɛ kura ɛtan. nyɛ yie wɔ ho. Yɛ yi di ho ni. Wo deɛ fɛ paa. Di ho ni. Yi Okay. abɔgye sɛ ne neat. Okay. Wotie wotiri eti efu aba bi enyi wɔ bi anka yɛ dɛn. Ɛwɔ hɔ. Twa ne neat. Wo nkunu ho oyiri ho a n'ani ayɛ dɛn. Me me de 10 minutes bɛ me yɛ di saa That's nkɔmɔ wɔ right. esi. Ana sɛ o sɛ fosula na onye amanfoɔ nyinaa na eni ɛna ebebie kii no. Ah, me se bɛ me ayɛ saa adwuma no. Baabi Na a wei oyi ne loan mɛsi no ni wahyɛ bi ne ɔho. ha. Ne ne ho akɔdi nsɛnsɛmɛ mu ma asɛm a ato no no. Ne turo wi ayera. Agye sɛ ha kyɛ sɛ nyerae. Nanso asɛm ato no dendenden. Papa Mercy, wo ho te sɛ? Wo na ade James no? Mensa Moses. Mensa Moses. Ye Moses a wɔ pipe kɔkɔɔ mu. Awia yi, dɛn na de wo bae? Ha, mpakyɛ awia deɛ ɛyɛ bɔkɔɔ no nso ɔnyɛ bɔkɔ saa. Deɛ ɛkyɛ ne sɛ adwuma mi yɛ mensi adwuma. Okay. Na meyɛ obi adwuma na obi introduce mi ma obi. Na nipa no mene ne ka adwuma no asɛm kɔsii sɛ. Meto lɛ adwuma no akɔdu lɛnto. Na edu lɛnto no wie a, deɛ mɔso wɔ hɔ no kɔ no deɛ from from lɛnto no na mawie m'adwuma. Ba ma yɛato awie du lɛnto no, ebedu lɛnto no ato tɛtrɛ bɛ hɔ no na ɛnyɛ m'adwuma. Me deɛ sɛ mento nwie. Nti meto wie deɛ hɔ no na mawie. Woto akɔduru Edu lɛnto. Okay, free foundation ne kɔ lɛnto. Yes. Na lɛnto na ɛde adeɛ? Lɛnto no sɛ wagu ayi na atwa ɔde anwɔ wɔ sɛ gu so ahyia na kapenta bɔbɔ na wagu ha ansa na wato tɛtɛ no ansa na wawie a wato abɔ roofing. Yoo. Saa. Toa so ɛ. Nti mene nipa no kan kɔsi wie sɛ saa nam deɛ meto wie a meyɛ dɛ meto akɔsi na wapɛ mi wapɛ mi adwuma na mayɛ no. Adwuma no mekɔɛ no nso kata ne nya mu nipa no mo de ma obi sɛ nipa no nyɛ ba nipa no ɔyɛ no mo se sɛnea ɔyɛ ɛkɔ no mo ne nye ho. Nti nyimpa no woma no gyae na me mekɔtoa so. Nti mekɔɛ Nyame nokorɛ ni ɔato ɛdan no awie from ne toɔ no washroom nim toilet nim corridor nim kitchen nim ne nyina me ara na mede ma adwene dɛn. Nti na plan biara na dan hɔ wokɔsie no ho? Yes. Saa. Ɔto ne nyinaa square square but no ayi kan sɛ washroom okay. ne uh, toilet. No washroom no deɛ. kitchen. Kitchen okay, no kitchen no deɛ. Washroom ɛna toilet. Okay. Corridor mmea na kete ne nyinaa. Ɛsono washroom na ɛsono toilet ɛho. Epa kya ne nyinaa ne sɛ bom nti no ayɛ na wofiri wash ayi na ɛka ne sɛ washroom na ayɛ sɛ toilet na na aba washroom no sɛ wobie si ya. Ah. Toilet no ebi nkuma sɛ na akɔ. Wɔ ɛhɔ nom. Saa. Yo. Nti nyame nyame adom meyɛ adwuma no wie. Nti meyɛ adwuma no wie na mekɔ maame no hɔ sɛ maame. Kata na nya mu nso na ɔmo de ka de adwuma no ama obi sɛ nka ɔnfele ba mehwɛ yɛ na sɛnea ɔyɛ adwuma no ɔka meka sɛ ɔfele a ɛmmoa me gye sɛ meyɛ adwuma no wie ansa na yɛafele because wɔka yɛn sɛ mesi no nka yɛnka se so wɔka sɛ yɛnka se dan no so a de ba no ato awie no na nka yɛnfele na nka yɛnsi dan no so na mede abi yɛn sɛ ɛmmoa ahoɔden mma dan no mu mhm. nti ɛbɛyɛ a moma ɔmo nyae na adwuma no me ne ka nto wie metu ase ne nyinaa tete wie a na yɛafele ansa na dan no ayɛ de yɛpagya dan no yɛafele yɛte dan no Maame, ɛduru baabi no adwuma no na yɛ nokorɛ no adwuma no ɛyɛ dene yie. Amena na yɛto de bi wɔ no ma film ayɛ no wogyina mu kɔte damena mu sei. Film na wɔn ayɛ. Yɛyi ne nyinaa firi wie yi egu abɔnten ansa na yɛnya fam no. Okay. Egu concrete ansa na yɛayɛ dɛ yɛsan to foforɔ atete tɔta tɔta baafo no nyinaa fofo ɛwɔ ɛdan no mu. Okay. Ama meka kyerɛ mo sɛ kata ne nya mu nipa deɛ na nipa no ɛyɛ no na mo de ama nipa sɛ ɔmo nyɛ saa fɛl no mehwɛ a ɔmo di lɛ me na ɛkyina na ɛkyina ɛna sɛ mia onua maame mia mɛ fili ade no nti mi wia mi sika na mɛgye mi sika. Wo charge sɛ? From ɛdan no toɔ no deɛ. Aha fɛlɛ ne hɔ no a wo wo sɛ ɛyɛ obi adwuma na nka wo san kɔgye ayɛ no mhm. ɛhɔ wo charge sɛ? Fɛlɛ no deɛ na mi mi kɔ ni ma n charge da ma mi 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 bɔ obi paa ma ɔbɛka mo ma yɛ nti de bia no nipa no mi tua ne mason pay ɔno sɛ mason ni 200 cedis. Nti yɛ kɔmu 4 days nti yɛ ti yɛ ne nyina kɔsi na me ne ne ɛfɛlɛ ɛkɔsi 50.5 million. Nde bia 200 cedis 4 days. Nti me ne nyina 80 cedis. 800 cedis. 800 cedis yes. A day. Dabi o. Wo 200 wɔn 200 400. Saa. Ɛna mo kɔ mu na sɛ. Yɛ kɔmu 4 days ba fɛsɛ ne deɛ na labor na me fa ne nti na ɔno deɛ me tua ne labor pay 1.5. Aha nti ɛmu asɛ 5 bi abɛda so. Saa kafra. Nti meanwhile koraa balo no balo no koraa yɛde fele yɛn koraa no mea mafa nka ho mea mea mehwɛ balo na mede mede fele dan no. Okay. Mafa nka no so because sɛ adwuma na yɛ nyinaa yɛ nti no ma meyi mfiri mu. Afe ɛnɛ ɛkyina ɛnɛ ɛkyina sika no ɛmaa fine. Adwuma ma yɛ ma yɛ adwuma no awie. Woyɛ bɛduru he fa? Matoro nyinaa de lantern no awie. Wode wode nna dodoɔ sɛn na ɛyɛɛ saa adwuma no? Fa sɛ yɛkɔ mu almost one month 2 weeks or so. Nipa sɛn na eyi ɛyɛɛ saa adwuma no? Wo Mefa mason baako ka me ho ɛna labourers two. De bia mebɔ ka 7 7 7 million. Adɛn nti na de bia? Yes. Saa. Ɛdan no a woyɛ ho adwuma no ho mfoni wɔ hɔ? Mfoni deɛ nyame na kura ni. Me ne me ne. Ah okay, hwɛ wei yɛ nti mefa sɛ biribi sei na woyɛ ho adwuma yi. Ah de sei, ɛde sei ya na meyɛ. Nti wei na duru lentil korɔ na ɛno. Wo deɛ ɔmo ato aso ɛde lentil na awie. Me deɛ ndeɛ afe na ɛbɛbɔ lentil ato so. Okay. Ha. Mo ne deɛ ɔmo ato awie a aka sɛ ɔmo de roofing bɛgu so. Okay. Saa na ɛteɛ. Ɔno to duru baabi a. Yɛde. Ase ɛbɔ bi bi wɔ hɔ no. Yɛgu no. Okay. Nti ansa na ɔto so tere nsa na ɔbɛbɔ so. Saa na Oh ɛteɛ. yo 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 yo. Afei na manya picture ne Saa yie. saa na me deɛ no kɔyɛɛ. Aha. Maame, adwuma no mekɔyɛ no koraa no, pillars a ɛwɔ mu nyinaa, mangye ɔmo 1 cedi. Me hɔ na ɛno koraa nte adwuma ho. Because me deɛ ne sɛ mebɛto awie ma yɛayɛ dɛn. Bɛbɛto agu. Wɔfei, Ɔyɛ nate nfa. o, ɛfiri day one ne nyinaa no, mebɔ ɔka sei, ɛna na metua sei. Interest bɛɛ paa na na wowɔ a, ɛnni, ɔno a ɔsi ne dan no, wamma wo sika biara sɛ fa bɔ ho bra anaa? Ɔma me sika, first day na mede kan kɔɛ no deɛ, ɔma me eh, 8000. Nti 8000 no, ɛsan no, mesan kɔ another eh, second one, mekɔ gyee 4000 ka ho. Na kyerɛ sɛ ɛnyɛ wo a wobɔtɔm sika na ade bɔ dan ho bra? Daabi, adwuma na mehu sika na mede yɛ ho adwuma. Okay, toa so. Saa. Nti meyɛ adwuma no duru baabi yɛwie ɛbɛka bɛyɛ nansa ama yɛawie adwuma no, ɛna meba mo nkyɛn bɛka mo sɛ maame, adwuma no meba bɛwie o, nti ɛbɛyɛ a mewie a momfa mo sika mmene because adwuma no meba bɛwie. Ah, afei mekɔ kɔ kɔ maame no, maame no ka kyerɛ me sɛ ne mma no kɔ Kumasi nti ɛbɛyɛ mentwɛn. Ah, maame, bɛde ka bɔ me ne sɛ meba bɛwie adwuma no nti ɛyɛ den a ɔsɛ bɛde sika me. Ɔno no ka kyerɛ me sɛ mebɔ amane fɛ so me ne nanka sikasɛm. Na sɛ mene wanka sikasɛm sɛ sɛn? Na ɔnim sɛ adwuma no mebɛwie ana ama ana ɔka kyerɛ me sɛ mene wanka sikasɛm. Ɛyɛ den a adwuma no mawie ɛsɛ wowie a wotua me ka. Nti 8000 ne 4000 deɛ wode abɔ ho brɛ wie aka wo sika sɛn? Aka me sika 5000 a mehu a ɔsɛ mede tua labourers ne masonfoɔ no ka. Na mehu sɛ mayɛ dɛ made me ho because adwuma no mewie no menya biribiara mfiri ho. Mm. Nti 5000 na na nka wokɔgye? Yes, na mede atua amanfoɔ ka. Toa so ɛ. Because adwuma no ebi hɔ a wɔbɔ ka, ebi hɔ a wɔbɛyɛ sika. But mewie no mewie a saa sika na mekɔ akɔgye no. Mekɔtua labourers ne ne mason no. Mason mo adwuma ɛyɛ den paa. Ɛden maame ɛden paa. Saa. Ɛden. Emu ahoɔyɛsɔ deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa because ɔsɛ ɔkɔ ntɛm because adwuma no nso wankɔ ntɛm wankɔyɛ adwuma no a ebe bi tu ma ɔno adwuma no delay nso na wo sika nso ɛka mu. Okay. Because sɛ woyɛ ntɛm na sɛ bɛyɛ a wo nsa bɛka wo sika ntɛm. No delay biara. Yo. Nti adwuma bi ma me na yɛ sɔre tɛmɛ koraa ma me frɛ ne ba panin ne sɛ ah maame meyɛ yɛ manya no mefrɛ no ɔfa me kɔɔ because mi hɔ a na cement koraa sa sɛ meyɛ cement di adwuma ba wɔn fɛ me mmɔ bi cement bae papa ne cement bae no ɔmo ka mi sɛ ade ne ma mo mo na ma me ma mo amena deɛ ba mi hɔ a at a spot na meyɛ cement di adwuma ɛna adwuma no so ba mesinfoɔ yɛ sɛ cement no deɛ mo twa gum daa oh maame me deɛ nyame ne kɔ ni wo nwia bi da dabi eh Mm. Agya Moses. Dabi, ɛnsi da. Half bag koraa. Mm, Wogye di. Me na me me pɛ me bɔ ne sɛ baabi a mewɔ no ɛna m'ani sɔ m'ani nsɔ bi deɛ. Mm. Heaven ti. Saa wokɔ di asɔre. Wokɔ asɔre bɛn. Mekɔ Jesus Vineyard Ministry ɛwɔ ti kurom. Oh, ayi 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 adwo so a. Sɔfo Sami, ah, me sɔfo de fɛn de sɔfo Sami, sɔfo Sami mekyia paa. Okay. Mm, fɛn sɔfo Sami. Mm, ɛsɛ nya nyame asɛm wɔ owu paa. Ɛwɔ mu paa, maame, nyame wɔ kwani. Maame Mempɛ ma obi one adeɛ. minute tie wo nua no mason foɔ no yɛsi bi mu wia cement mm. wɔ mu wia papapapapa fa nyame asɛm ka bibi kyerɛ wɔn na wɔn nso nyae. Ma mate bi paa mate bi mate mate saa nsɛm no bi. Sɛ ebi wia. Sɛ wode nyame asɛm tu wɔn fo ma mehwɛ adeɛ. Deɛ ɛkyɛ no sɛ. Deɛ ama wo wo wia bie no ka kyerɛ wɔn sɛ me nua no mason foɔ yi sɛsɛ no deɛ nyame aka ni sɛsɛ ti mu nyae. Mm, maame Me nuanom Kristofo, deɛ meka ne sɛ, deɛ Nyame aka ne sɛ, adeɛ no ɛnyɛ wo deɛ a, ɛyɛ dɛn, ɛnkɔfa. Ntia. Ɛfiri sɛ, Bible sɛ deɛ wo nsa wɔ no, ma w'ani yɛ dɛn, ma w'ani nsɔ. Ɛna korɔ no nso so nyɛ adeɛ a ɛboa Nyame. Yo. Because heaven na yɛkɔ no, korɔ wo nsa ha wɔ, wontumi nkɔ hɔ yi ma no yie. Saa dɛ, wokɔ hɔ wobɛyɛ dɛn? Daabi, heaven hɔ no, yɛnyɛ akɔmfoɔ wɔ heaven hɔ. Sɛ wɔyɛ korɔ no, wontumi nkɔ heaven hɔ ma no yie. Okay. Ba sɛ woduru hɔ a, Yesu betumi ama woagyaa no gate no Dabi, ano. dabi, dabi, dabi. Ɛno nti na wama mmerɛ no sɛ yɛn nsa yɛmfa nsakyera yɛn adwene. Sɛnea ɛbɛyɛ a da no duru hɔ wanka sɛ, Awurade ei, wo deɛ mante. The Bible says sɛ n'asɛm n'asɛm no ɛbɛba wiase anaasɛ wiase no ba abɛsɛe a, ɛtwa sɛ asɛm no duru wiase afana nyinaa Amen. ansa na wiase no basɛe ade ansa na asɛe. Amen. Nti sɛ du hɔ nom a, nyɛ afei na bɛka sɛ Nyame ayɛ Mante. dɛn, mante asɛm no, Ah. wate asɛm no, na deɛn na ɔde yɛeɛ, anaasɛ anam anamɔ bɛn na ɔde tuiɛ. Hɛ! Wotie Nyame asɛm. Ɔno na ɛteɛ no. Mm. Deɛ ɔtwa sɛ Bible sɛ n'asɛm gu wiase nyinaa. Amen. Ansa na ɔbɛba wayɛ dɛn waba. Amen. Nti me hɔ no m'ani mbere obi adeɛ. Wayɛ Nti deɛ adeɛ. meka ne sɛ woyɛ mason a obi cement obi deɛ mfa me fi sɛ mesua adwuma me masa ɔnkyerɛ me saa deɛ no da na me nso no meyɛ bi da. Because meyɛ saa pɛ m'adifo Nyame anim. Ah. Meyɛ saa pɛ m'ani mbere adeɛ Na ebi memfa asa obi adeɛ da. Tie ebi aka nso ɛbɛsɛe kwa so ɛ. Ao bɔ no amaneɛ ɔde ma wo afa sɛ ɔmfa ma wo a Okay. gyae si hɔ. Wow. Maame, ma menka asɛm bi. Mmerɛ bi mekɔyɛ obi adwuma wɔ ahoma so. Mhm. Na mehu ha na mepɛ paneɛ koraa. Paneɛ di sɛ ntadeɛ bi kɛkɛ. Yeah. Mebɔ nipa mane sɛ papa mepɛ paneɛ wei de akɔyɛ adeɛ fie. Na papa no sɛ ɛne ɛfa. Ah, na ɛwɔ paneɛ no wɔ ne fie. Ɛwɔ ne fie hɔ na bɛyi ɛyi nneɛma no ne dan mu na ehu sɛ paneɛ dɛm. Na so ade wo de mehia nti ɛne ɛde bɛsi ni wei deɛ the whole Ghana. Ɛne yɛyi ɛde a maame de mɛmɔ na maneɛ. Ansa mebɔ na ansa mefi yi paneɛ no because ɛnyɛ me dea. Wow. Ɛna asɔre na mekɔ na baawo na mi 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 di no so ɛnsɛ me saa sɛ sɛ obi ɛde ade ɛda hɔ no ma ɛfa pɛ kɔfa. Ɛsɛ ɔfa yes. Ɛnyɛ wo dea oyɛ saa wodi fo nyame anim. Nyame na yɛsom na heaven na yɛkɔ no, ɛyɛ nokorɛdie ne abrabɔtenenee na yɛde kɔ heaven hɔ no. Na tie o, woka heaven heaven yi, nti ebia woka sɛ obi a wabɔ ɔko nti wɔn a wɔawia cement dan nyinaa wɔn nkɔ heaven anaa? Bible sɛ deɛ ɔnu ne ho wɔ ne bɔne mu na ɔka ne bɔne kyerɛ Nyankopɔn no, na sɛ ɔnu ne ho sɛ ɔnyɛ bi ma, Bible sɛ ɔyɛ ɔtene Nyankopɔn sɛ ɔde ɔde mfomsoɔ bɛyɛ dɛn? Bɛkyɛ saa nipa no. Okay. Nti sɛ ɔyɛ bɔne na sɛ ɔka kyerɛ Nyankopɔn a, ɔde wo mfomsoɔ nyinaa bɛkyɛ wo. Meanwhile sɛ wogyae a wonyɛ biem. Eti Masonfoɔ a moawia nkurɔfoɔ cement nyinaa, Masonfoɔ ee, mo si yie, Masonfoɔ ee, mo si yie. Mo a, Masonfoɔ no deɛ, yɛtɔ plot a, ɔwɔ de nkurɔfoɔ ho bɛsi. Saa o. Ɛna ɔka kyerɛ wo no, yɛse mo nyinaa monsesa, ɛnyɛ saa heaven hɔ moayera. Yɛntoa yɛn nkɔmmɔ. Dima mɛtoa so a, in fact, ɛyɛ me ya paa. Ɛma cement ma no bɛyɛ no na yɛ 10 bags, nti sika no kɔsii 8.5. Ɔmo ka kyerɛ me sɛ, mama ɔmo amaneɛ nti no, 50 na ɛda so deɛ ɔmo ntua. Nti In fact, ɛyɛ me ya nso oh, fine. Sɛ montua a, fine. Sɛ me na mema nipa no de baeɛ. Ɛne ɛme ara mɛyɛ Na dɛn? cement no wɔnom de baeɛ, wotwa mfoni to hɔ, wotwa picture to hɔ. Oh, mefrɛ ɔmo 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 bɛhwɛe. Ɔmo abɛhwɛe. Ɛna ɔmo nim ne dodoɔ na ɔmo sɛ ɔmo ntua. Ɔmo ntua sika no, ɔmo sɛ 50 cedis na ɛda no deɛ ɔmo ntua. Ah. Because nipa na ɔde ba adi ade bɔ ɔde nti no 50 na ɛda so deɛ deɛ ɔde ba deɛ na 50 da so deɛ ɔmo ngye ɔmo ntua saa 50 cedis no. Na no nyɛ so sɛ na connection na da. Dabi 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 because emergency mi hia de ade ayɛ adwuma ɛna no sɛ me me yɛ no so ɛnyɛ kunu mu. Okay so den na asi ankasa. Nti mɛyɛ mɛyɛ adwuma no awie maame mato mato adwuma no adu lɛnto a ka me balance 50 a ka sɛ 5000 sɛ me nsa ka. Ada no na ɛyɛ Saturday a meba fie. Maame, obi a me hɔ yere ɔma a ɛtwa sɛ weekend wo bɛrima asɛ bɛrima wokɔ fie a ɛtwa sɛ wɔde sika kɔ fie na sɛ deɛ wo ne wo yere ɔma ɛnyɛ bi ɛdɛ ɛdi die. Ɛnyɛ obi ba adeɛ a mekɔyɛ saa da no a mekɔ fie na me sika nyinaa yɛ 200 cedis. Sɛdeɛ na kakra wɔ wɔn ho. 2 million ɛno bi na wosan de fa kaa ɛsɛ ɛda kɔ fie. Ada wobɔ akɔhoma sɛn? Oh. Because 200 ɛsɛ bi a o wo de bi fa card aka no deɛ nka ɛyɛ ka de bi a de bi a woma sɛ. Sɛ wo kɔ weekend asa na ada weekend wasa daba ɛno na wosan kɔ di na no weekend. Ah okay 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 okay. Ba mi sika wɔ ho de a nka ne bi na bɛtumi asoma nea the weekend no so na wosan daba back but 2 million no ɛna ɔde ɛdidi yɛ kɔpem the whole next next weekend. Wonyɛ sure sɛ ɔside chick sika wɔ mu bi deɛ. Dabi dabi dabi. Wonfa bi da. Dabi mi mpo deɛ na ne ma ne deɛ. Agya Moses. Dabi dabi. Mi ne mi yɛ ɔba ntɛ no mi nfa n'akyi. Sɛ nkɔfa obi dabi. Woyɛ sure? Woyɛ hwɛ? Sure paa. Ebi a no wareɛ no no ho. Oh, me me nye me nye saa deɛ na me ne bi da. Eti woware wo yere na ayɛ virgin aware wo yere? Oh, sɛ me hu ne deɛ. Me nfa n'akyi. Woware no no, mo aware deɛ sɛn ni? Oh, fan sɛ 7 years. Oh, na sɛ 7 days sɛ wo nkyɛn. Hwɛ, wo tra tɛn hɔ kɔ no a wobɛte aseɛ. Oh, dabi. Saa ho. Ɛne me ti koraa. Maame, asɛm ka nyinaa yɛ heaven ntina o. Yes. Because wiase na yɛteɛ no sɛ wɔdi agorɔ no trim na sɛ hell wokɔpie hɔ hell hɔ nom a wobɛnu wo ho. Hell hɔ dɛn na ɛwɔ hɔ? Nneɛma hɔ no ɛhu. Saa, woanya vision bi anaa ɛyɛ deɛ woasua na woka yi? Oh, vision deɛ manya bebree, manya bi da. Wonyae na ɛhɔ te sɛn? Sɛ ɛyɛ ogya a ɛda na nipa nipa da mu. Ba wo a wo a wo nhye wo nso a ɛno ara na woda mu. Saa. Woda mu abere biara. Na na obi vision nya sɛ ɔkɔhu Michael Jackson o, hwan na wohu no? Michael Jackson deɛ na me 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 deɛ mehu yi sɛ ɛyɛ gya na ɛdɛ a nipa da mu. Okay. Wahu amanifoɔ biara nso wɔ mu. Nipa na ɔmo wɔ mu. Nipa deɛ mehu nipa biara. Aborɔfo wɔ mu. Abibifoɔ nko a. Mehu sɛ ɛhyeɛ. Mekyerɛ sɛ abibifoɔ na ɛwɔ hɔ anaa aborɔfo? Awo sɛ obiara nipa bebree obiara wɔ hɔ. Saa. Wo a bɛyɛ bɔne biara no, saa gya no woda mu bi. Deɛ wohuiɛ na mebisa. Me nipa na mehwɛ ɔmo. Na ɔmo yɛ ɔmo dɔɔso. Ah. Nipa no dɔɔso. Ti aborɔfo ka ho. Uncountable. Okay. Wontumi nkan. Wow. Ɔmo sɛ ɛteɛ no. Ɛna ɔmo ka dɛ. Oh sɛ yɛn ho hyehye ɔmo asɛ yɛn su ogya no mu asɛ yɛn ho hyehye yɛ yɛn su ɔmo hia mmoa. Efiri hɔ na ayɛ sɛ side chick paa deɛ. Dabi nfa biem. Menfa biem da. Because wote asie na wotumi asakyerɛ wadwen. Yes. Ba wonya wo bi a wotumi nsan adwen bi because wontumi san nkɔma bi mu. Yo. Mhm saa na ɛteɛ. Sɛ wɔ. Ɔsɛ yɛ ka kyerɛ sɛ ɔbra to the next level. Wo nyamesɛm yɛde taataa so ɛdɛ ma wo tie. Ba ha deɛ yɛde ma wɔ wie yi. Wote asie no ɛno na wotumi asakyerɛ wadwen ba wo di a wontumi san nkɔma bi mu. Okay. Because ama de wɔn yɛn kɔ wɔn san ma bi mu. Ha nti wɔn wɔ bibi a ɔbɛyɛ a yɛn pɛrɛ kɔn ɔtase nso yɛ a ɔtie yi. Okay. Ba wonya wo di a bibi abɛweɛ. Akwanya ni hɔ. Nya ni hɔ biem. Ɛ ɛnwom wonim nwom bi a ɛne saa asɛm yi a waka yi sɛ. Anwom deɛ daabi. Ɛho nyɛ adeɛ wɔ nwom ho. Oh. Mepɛ nwom bi a yɛde bɛtaa asɛm yi to na afei yɛkɔ yɛn nkɔmmɔ no so. Wo sɛ yɛ kɛn kɛn obi wɔ hɔnom a ɔkɔ asɔre dɛm ma wɔn ti o so yɛ deɛ yɛ kɛn ɛbɛsakyera no. Oh, ɔnwom deɛ. Kira mi deɛ wɔ saa. Wonya deɛ. Hena ne wɔ nipa da sɛ nie. Ɛno wonim to? Oh, menim to deɛ. Yɛnto ne yɛnto ebi ma yɛnkɔ. Hena ne wɔ nipa da sɛ nie. Hena ne wɔ hena ne hwɛ ɔdasani. Hena ne wo na woyɛ akyɛ. Ɔkyena nko na wɔawie fi wiase o. Onim to but sɛ wohu sɛ nnwom no ɛgye sɛ wo memorize ansa. Mm, yes na aba. Eti sɛ sɛ oh preaching na ɛma wobɛte ne so awie anaa? Ah, mani wo no nkasa ha me nti. Oh, okay. Mm, manyɛ program kakra ma ne nti ɛwɔ na nsuo ba kakra. Yo. Enti deɛ na wopɛ sɛ meyɛ de boa wo? Adama. Deɛ meka ne sɛ maame. Mm. Me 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 mehia mɔmɔa ɔdaworo ma. Because adwuma no mayɛ awie ɛna deɛ me ne wɔn kae no nso no nyɛ saa na wɔn ka kyerɛ meɛ. Me ne wɔn ka no sɛ meto de lentil. Lentil no nso so mato awie. Deɛ ehia ne mehia me sika. Fill ne sika na mehia ne adwuma no yɛ 5000 ɛna fill no nso yɛ 1005. Nti ne nyinaa bɛyɛ 65 million. Nti ɛno na esi a me me 6500. Mesrɛ wo bɔ ne din na to nkra no ma no. Bi koraa no wɔn retie yɛn. Deɛ meka ne sɛ ɛɛ Sophia. Ɛne ne nua Boahemaa. Sɛ motie mi a, baabi a mowɔ biara no, mehia me sika. Adwuma no mayɛ awie. Mɔdaworo ma, momfa me sika ma me. Nti na mede abɛdan mpanimfoɔ no. Adwuma na moka sɛ me ne mo nyɛ no, mawie adwuma no. Mehia me sika. Ɛno nti na mede abɛdan mpanimfoɔ no. Yo, Stylish, hwehwɛ Sophia ɛne, ɔso Sophia ne Boahemaa. Boahemaa. Okay. Ɛna Adomako. Ɛne adom ako. Na asisie deɛ ɛnyɛ. Sɛ deɛ bɛrima yi kan nyinaa wom. Kristo nti heaven nti cement baako koraa wawia. Dabi. Mempɛ koraa. Ah, wɔsi so wɔsi so heaven nti. Mempɛ. Psychic koraa wɔn fɛ bi. Mempɛ koraa. Na wabere ne mogya ni ayɛ adwuma. Mo si mo ntua ne ka. Sɛ sɛ. Sɛ deɛ ɔka no te saa deɛ a, Sophia, bɛyi wo ho ano. Mo adansefoɔ wɔ hɔ. Ah, na afei yɛnkɔ yɛn anim. Syntax tank yɛ tank a ne ho ɔdene paa. Tank a Ghanafoɔ agye atum na mmorɔfo nyinaa agye atum. Ɛnyɛ Ghana ha na ɛhyɛ aseɛ. Dabi. Ɛhyɛ aseɛ firi America. Okay. Ɛna ɛbɛdu Australia. Ɛna ɛkɔɔ ayi German. Okay. Ɛna aba Ghana. Sintex tank yɛ tank a ɛmpae, ɛmfeedi, ɛna aboa biara ntumi ntena mu. Mepakyɛw, Sintex tank yi, sɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya bi nti, agents a wɔnom tɔn no dɔɔso paa. Baabi a yɛde bi akɔgu hɔ. Number wei na frɛ na afei yɛnkyerɛ wo baabi a ɛbɛn woɔ kɔgye wo deɛ. Ɛyɛ 0244 335 168, 168. Pakyɛw ma mente mu biom, 0244 335168 Ahyɛnsodeɛ no yɛ akyekyedeɛ na ɛda ho yɛ ahwɛ yɛamfa asokwaa annane wakyenkyena koraa ɛne mmoa ɛha yɛ papapapa gyaade ɛha yɛ bedroom wɔn ha yɛ mmoa awiawia ntɛfrɛ nom ne adeɛ ano aduro na aba sesei a ɔbaa biara bɛma biara ani agye kaa mu baabi a ɛyɛ last show. Nana Ahima, adeɛ baako a ɛya ne sɛ wakɔ tena kyɔɔbaa na wodidi na tɛfrɛ Wabɛfa wo ho. atwam wɔ aduane no so. Wo ti anyɛ kɔ tumi fa ayewa no ano. Meka mekyerɛ wo, ɔbɛfam, wo ti anyɛ yie no wohwɛ baabi a ɔbɛwura nkwa anim, wo maa so agona. Wote m'ase? Enti sakasaka, nsonko nsuo, ntɛfrɛ, ɔhu, aboa bi a kasɛɛ nni ne mu biara no, ɛyɛ lasho. Wo deɛ fa gu, baako gu nsuo no mu, yɛbɛma wo, ɛyɛ bottle, woso, spray, any scent. But adeɛ a ɛyɛ nwanwa ne sɛ, ɛmmɔn. Ne nsuo kum aboa no. Mm ok mesrɛ wo sɛdeɛ yɛaka akyerɛ wo no yɛma wo bottle no a ɛnie na powder no yɛde aka ho wode gu mu a fa spray spray hɔ nom ɛɛ a wo spray yɛ no a wobɛtumi adɛm Bonagro limited wokɔ hɔ a wobɛnya bi atɔ na mmom frɛ number wei sei na afei yɛ cars no a ɛnam no yɛma ebi mfa bi mmerɛ wo 0246 519012 ɛno na afrɛ yɛn a wobɛnya bi. Ɔbaa biara w'aduane bɛyɛ dɛ a na ɛyɛ Lilian seasoning powder. Wɔn na ɛsɛ wɔma kurom ha yɛ dɛ. Ɔbaa biara gyaade ayɛ hwam. Adɛn? Ɛne sɛ wɔde jollof seasoning powder aba. Wei na ade yɛ jollof. Ɛma jollof no yɛ dɛ. Ɛda wo tɛkyerɛma so a kama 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 kama. Maa Charity firi London baeɛ ɛno ara na wɔde bɔ aduane ɛma Women's Wave Empowerment foɔ nyinaa. Wɔde ɛyɛ noodles ɛne spaghetti nso so aba. Deɛ wode yɛ stew ama stew no ayɛ dɛ nie, sɛ wei na ɛyɛ ten ɛna yɛate ama no aka sei no maame nti sɛdeɛ ɛkɔ ara na ɛkɔ no ɛna wei ɛyɛ bi wei ɛyɛ beef wɔ nantwinam deɛ wode gu ho ama no ayɛ dɛ na akokɔ deɛ nie. Na yɛwɔ all purpose. Edwa so baabi a woduru hɔ nom a wobɛnya bi atɔ. Ma me nfa numbers no mma wo sesiei. Ɛyɛ 0244 406 192, na afei 0598 910 500, ɛna 0249 712 246. Lilian seasoning powder, mmaa no nyinaa sɛ ɛdi wɔnom asɛm ama wɔnom. Ma me nkɔ so fire hɔ mmra sesia. Hello? Hello? Hello, yes, madam. Auntie Sophia, na ho yɛ? Nyankopɔn adom o, na wo nso ɛ? Ho yɛ wɔ ha paa. Wada ma bɛɛma Moses a wɔyɛ mason ni, wo ni no? Mpakyɛ aane. Oh, na adɛn na mode adwuma ahyɛ ne nsa? Wammɔ mo korɔno, wayi ne yam ayɛ adwuma no brɛ koraa na anka ɛnni sɛ ɔbrɛ, wabrɛ ho. Afei n'akatua yɛ 6,500, mompɛ sɛ mode sika no bɛma no? Ɛno nti na ɔbaeɛ. Ɛdɛn ne nkyerɛmu a ɛwɔ ho? Ah, mepakyɛ o, nkyerɛmu ne sɛ, yɛ maame na na ɛresi dan, na mason no a ɔdi nkan bɛhwɛɛ dan no, foundation no, ɔsɛee no. Ɛnna ɛyɛɛ sɛ yɛrepɛ mason bi foforɔ. Ɛnna yɛn nua barima kyerɛɛ sɛ ɔwɔ mason bi. Ɛnna yɛfrɛɛ no sɛ ɔmmra na ɔmmɛhwɛ nti, ɔbaeɛ a ɔbɛhwɛeɛ no, ɛnna ɔse ɔbɛfa deɛ ɔbɛgye yɛ ɛyɛ 170, ɛde sɛ mefa no sɛ tete sika mu a 170 million. Nti ɔkɔeɛ a yɛn nso yɛkaa sɛ yɛse daabi yɛntumi nti na yɛmfrɛ no bio na ɔno ara frɛɛ yɛn na yɛse ɛboɔ no wɔ soro nti ɔmmra fam ma yɛn ɛna ɔse deɛ ɔbɛtumi ate afiri so yɛ 2000 na yɛse yie nti ɔmmra ɛna ɔne yɛkaa no sɛ sɛ ɔba a ɔbɛhyɛ adwuma no ase ɔbɛdi nkan agye half owie a na yɛde half aka no ho ɛna ɛno no yɛte ase nti ɔbaeɛ na yɛkɔmaa no 8000 nti 8000 no mu na ɔhyɛ aseɛ yɛɛyɛ nti 2 weeks time ɛna ɔse yɛnsan mma no sika no bi. Nti ɛyi duro sɛ ɔbɛkyekyere dadeɛ bɛhwɛ na ɔse aha sei force bi wɔ ha nti ɔmo nya mforo prɛko na ɔse gye sɛ yɛde bi ɛka ne ho. Ɔne yɛn nua no na na ɛwɔ saa field hɔ ɛna me nua no yɛ sɛ ɔbɔ ɔde ba abɛto yɛn mu nti ɔde bɛto yɛn mu master no koraa deɛ ɔno deɛ ɔbaa fie wammɛka nti yɛn ara na yɛfrɛ no yɛsɛ master me nua no baeɛ ɔse sei nti wo deɛ yɛ yɛde 2000 yɛde ɛbɛka ho kɔ force no koraa na yɛyɛ nkɔhwɛ nti ɛkɔhwɛ yɛde koraa force no koraa na Ennu bɛyɛ 500 kora but yɛne no aka wie no yɛsɛ nyɛ hwee nti wo deɛ yɛ yɛde 2000 no ɛbɛsɔ so. Nti 2 weeks time no na ɔsaa baeɛ sɛ ɔɔpɛ sika. Deɛ Yɛma deɛ no nyɛ nokorɛ. Mepakyɛw Woka sɛ. sɛ Ford no kwan na ɛnu 2000 no, wo wo nyɛ mesi, wobɛda hu sɛ Ford no kwan ɛnu 2000. Mesi. Oh, sɛ yɛ madam bakyɛ me nkasa. Nyɛ mesi ho, ɛyɛ dɛn na wohu sɛ Wɔse Ford no deɛ ɛnu woka 2000? no ebi nyɛ nokorɛ o nti ka yi hɔ no ano na yɛntoa so. Wo se Ford no ɛnu 2000 na wo nyɛ mesi, ɛyɛ dɛn na wohu sɛ Ford no ɛnu Oh, 2000? ma ɛyi madam Ford no yɛkɔhwɛɛ no aha ne yɛhu kakra bi na ɛwɔ sɛ ɔɔbɔ o. Nti Sɛ sɛ yɛn wonyɛ yɛankɔ hɔ. masonni anaa? Ah okay ɛna mɛtua no nti yɛkɔɛ na yɛka kyerɛ no sɛ neɛ yɛde 2000 no a yɛte firi so no ɛyɛ dɛn ɛde bɛma no time a ɔcharge ɛyɛ 170 no yɛde ne nyinaa ɛbɛma no yɛnyi 2000 no mfiri so ɛna ɔbɛgyee 400 no ɔka kyerɛ sɛ yɛma no sika no bi nka ho nti 2 weeks time yɛsan maa no 40 million ɛsan ka ho na ɛkaa 5000 nti 5000 akyi no blocks no anso ɛna wotwaa block 2007 ne yɛde maa wo wowie dan ne dan no aduru baabi a ɔmo bɛbɔ ɛyi ɛyi lintel sɛ deɛn no na ɔmo bɛyɛ ɛna aka kyerɛ sɛ wobɔ wie a aka mmiɛnsa a wobɛsi atoa so nti ɛni hɔ na aba mmaa mi hɔ sɛ ɛmfa sika ɛma Ɔbɛgye di sɛ ɛmɛ ɔba site hɔ meka kyerɛ ne nua akuma ketewa no sɛ ɔba ketewa no sɛ menya tuo duru lɛnti wie a mede mɛwie m'adwuma ɛnyɛ saa bɔ no deɛ ɛnka m'adwuma ho wo ne yɛ anka ne saa na ɛne nua sɔfo yɛ no manka saa nkyerɛ no ɔdanseni wɔ hɔ nom mesi ne ka mesi na mene yɛ adwuma no ɔyɛ danseni ɛna meba bɛtɔ no so no deɛ mo mene bɛkae no no mo danseni hɔ nom a mofrɛ me phone so tata na mo mo ɛyi ka ne sɛn ɛɛ kɔnɔngo baako kura di nkan bɔ foundation ne nyinaa na wɔ bi mo dansefo a mene mo kaeɛ ɛkɔduru yɛ a meka mene mo ka ho asɛm de woka saa nyɛ nokorɛ Daabi, ɔboa master sɛ ɔkasa a woanyɛ anka sɛ wotu lintel na ade wotu lintel hɔ nom a na nka yɛtu afei kan saa no mese wɔdansi ne hɔ nom mɛkora no mensi adwuma meyɛ mensi adwuma nka sɛ meyɛ ne nyina bɔ mu da because woyɛ saa wobɔ ka ne hu ɔdo ɔyɛ du baabi a adwuma na ɛte saa yɛyɛ ne mason mason sɛm sɛ wo ne yɛ anka ne saa ɛyɛ ne nyina mu saa ɔka ne saa nyɛ nokorɛ nyame ne kɔdi kanakorɛ yɛ kanakorɛ yɛ adamfo yɛ adamfo agorɔ ɔka saa wontwa panyin na ɔmɛbobɔ wontwa ntorɔ because ɛma me me ka ɛho asɛm no nkɔdanseni a me me ka ho sɛ sɛ na wɔgyeɛ na mfudu lɛnti a mawi m'adwuma ne bɔ deɛ nka m'adwuma ho tete do tete do wɔn no yɛ deɛ wo ne a wɔn ne obi anka ne saa wote yɛm yɛ nsa a wo ne yɛ ka yɛ nyinaa saa na nyame na ɔyɛ nyinaa kanakorɛ nyame wɔ yɛ nyinaa kasa kasa yi koraa yi week na ntorɔ wɔkɔ no na ase So mepaakyɛw ɔma wo sika na ɔse ah master na wo ne nkaa bi ayi ɛdan wo wie mɛyɛ dɛn ayɛ dɛn ama wo sika na obi sii na akɔ nti following week na asa abae wo bae na akɔ yɛ adwuma foforɔ but bɛ yɛ hɔ no yɛ fie hɔ no na wo te na wokɔ adwuma fie deɛ nim sɛ bi a wo na afu ɛna hɔ no so wɔn nyina kyerɛ sɛ na woyɛ adwuma wɔ hɔ nom no ansa wotumi gyae adwuma no akɔ akɔyɛ but yɛ deɛ yɛ ni problem bia ɛfie hɔ nom na guy bi frɛ sɛ wosi ɔy wobɛma ne thousand na wosi sika o ɛna ɛsi oh Ne sika deɛ, ɛwɔ yɛ hɔ, na deɛ ɛte ne sɛ ɛdan no mu nwiee deɛ a, yɛntumi mfa sika no nyɛ dɛn mma no. Ɛna me koraa mefrɛɛ no sɛ, Master, sei na boy no afrɛ me aka kyerɛ me, na ɛdan sɛ wonwiee, ɛna wo nso wose woawie, ɛna ɔyɛ na ɔse o, yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsie biara, ɛbɛsi. Ɛna mese yoo, ɛneɛ yɛretwɛn deɛ wopɛ sɛ woyɛ no, because yɛdeɛ yɛnim sɛ wosi wie a, ɛneɛ yɛde 5000 no ka ho, ɛyɛ Ɛnyɛ nokorɛ, ɔka sɛ ɔtwa ntorɔ. Na woka sɛ wobɛsi awie deɛ, adɛn na woansi awie? Ɛnyɛ nokorɛ, mese meto lɛntere, lɛntere no duru a, mawie m'adwuma, deɛ carpenter no adwuma, sɛ meka kyerɛ no, sɛ meboa a, me, me, ayi, adwuma no hɔ, ɛnyɛ nokorɛ, ɛnyɛ nokorɛ. Hello. Ɛnyɛ nokorɛ. Madam. Mekyerɛ sɛ, sɛ ɛɛ papa yi ne nsɛm a wɔreka yi, wɔne mo ayɛ adwuma fenkyem, wɔmfaa mo biribiara, na sɛ ampa ne ampa ɔreka kyerɛ wo sɛ ɔbɛsi dan no nyinaa awie no, na hwan na ɛwɔ hɔ? Mepakyɛ, ɛyɛ me maame wɔ hɔ, me nua bɛɛma no wɔ hɔ, me sista panyin wɔ hɔ. Fa yɛ koraa no, yɛ kya yɛ me me ne no ka na wo bi. Wo sista panin no ɛna mene ne di ɛna wo bɛ adomako wo fɛ na wo nka ho bi ɛbɛ ɛbɛ sɛ na wo bɛ bɛ kyɛkyerɛ mu anom. So bi. Yes madam. Wɔsi na wɔn mu di dan no adwuma na no na. Na wɔn nka ho mene wo sista panin no na di ho ano boɔ ɛna ɛna wo maame ɛna wo. Mese ɔɔka no ayi na ɔmo Ɛtɔe sɛ ɛyɛ a fon so na yɛn nyinaa yɛfrɛ. Ɛna ɔbɛhwɛɛ dan no no, me me na mefrɛɛ no. Me me fon so na mefrɛɛ no. Ɔbaa ɛhɔ no nyinaa na me me ɔbaa. Me me fon so na mefrɛɛ no sɛ ɔntwɛn me mfrɛ me nua ama no aba na ɔne no akɔ hɔ before na mafiri kwaeɛ hɔ akɔ. Sei no, seesei mode papa yi ka sɛn? Mode no ka sɛn? Seesei 5000 yɛde bɛma no ɛna ayi no. Ɛyi yɛka no sɛ feeling no a ɔne yɛn ka no, wosi dan no ɛna yɛka kyerɛ wo sɛ feeling no yɛde ama obi sɛ ɔnyɛ dɛn ɔnyɛ. Nti wowie na wobaeɛ na aka kyerɛ sɛ feeling no ɛka na ɛdi na ɛsi wie na ɔse yɛkeka kyerɛ boys no yɛkeka kyerɛ boys no ɔmo man nti 3 days time yɛbaeɛ na wabɛka kyerɛ sɛ wama obi aso no ɛna ɛsi o master yɛde ama obi sɛ ɔnyɛ dɛn ɔmo yɛ a ɔmo yɛ na problem no bɛ ɔmo agya nti sisi ahosuo akɔnim Sɛ nnipa nsusuɛ sɛ ɔmo rebɛyɛ a, ɛdeɛ nti wodeɛ nya aboterɛ yɛnhwɛ ɔmo bɛyɛ week ɔmo amma a, na kyerɛ sɛ boys no yɛ na ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛgye wo amount no a wabɔ ka no wɔbɛgye afiri hɔ de ama ɔmo. Yɛhwɛɛ ɔmo amma nti seesei case no koraa wɔ yɛhɔ police station yɛakɔ report sɛ. Me ba o, wode w'ani kɔhuu sɛ feeling no wayɛ? Paatwɔ ae ɛno deɛ wamɛ ɔɔhyɛ aseɛ no wamɛka ankyerɛ deɛ wonya sɛ ɔbaa bɛka sɛ Mekyerɛ sɛ wayɛ wayɛ. Ah ɛno deɛ wayɛ a saa asɛm no ɛwɔ police station a yɛbɛgye ne sika de ama no. Saa asɛm no ɛdi sɛn na sika no akɔka police station? Oh me fan sɛ bɛyɛ bɛyɛ three weeks ni na police ni no baako no deɛ case no akɔdi ne nsam no na ɔsɛ ne ho nfa no. Ɛyɛ one month ni. Ah, ɔfɛ no bɛyɛ one month ni. Ansa na ɛpɛgya dan no kɔ so. Dan no kɔ ewie kura dan yɛ 1 month 2 weeks ni. Ɛno nti na as time a ɔno bɛka time a ɔno Amen. Because man wei, mpacho, me yɛ adwuma no, meka sɛ ade no mepɛ ntɛm di no. Mo ma nkɔfo no bɛfɛ no ade no ma me. Me hu a metwe ɔma me ade no ma me. Ɛna kyerɛ na me sɛ nyɛ ɔmo ma dɛm ɛna me fɛlɛ. Na me fɛ bi ka me ho. Ɛna madam. Nti mo mo nti mo ma mo mo ka sɛ manka nkyerɛ. Biribiara, Maame Sophia, tie tie tie. Obi a wɔyɛ brɛfoɔ biara wɔ brɛ no a adeɛ a wate ho mfifire biara no ɛsɛ no n'akatua eh. Ìbàkyɛ fɛ mo sɛ mo mo bɛgye sika no afiri wɔn hɔ a na mo sɛ mo de mi ni wɔn mo mo na mi yɛ mo adwuma adi na mo mo bɛgye sika no afiri wɔn ma ansa mi nsa ka sika no nti mo de dɛm ebiara no mo na mi ni mo mo sɛ yɛ mi ni bɔyɛ kasa mo mo ni obiara kasa dɛbi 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 mo na mi ni mo bɔyɛ mo na mi na mo kasa. Maame Sophia. Yes, madam. Da bɛn na wobɛnya ho aba ha? Firi sɛ asɛm a yɛreka yi no, deɛ ɛdi kan, adwuma no a wayɛ dada no ho akatua deɛ, ɛsɛ sɛ wode ma no. Madam, sɛ dan no ɔnwieeɛ o. Ɔnwieeɛ a, ɛno nkyerɛ sɛ 5,000 no nyinaa hyɛ mo to. Wɔno no kyerɛ sɛ ɔgye 5,000 a wawie o, deɛ aka no gye sɛ yɛsan atua ne ka o. Because mi sọ mi dama fọ ka ɛna sika mi nkɔ mi yɛ tiɛ sika mi yɛ fɛ ebi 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 nka mi nsɛm sika ebi nka ebi nka mi nsɛm. Obi a charge bi akɔ du. lɛnte. Yes. Ah, wate bi da. Nti deɛ aka ne deɛ. Wate bi da. Saa na ɛwɔ. Maame Sophia. Ɔkyagye du lɛnte. Maame Sophia. Sophia. Yes. Mese, Ghana ha a yɛwɔ yi, asɛm yɛka a yɛde yɛn ani fam na yɛde yɛn aso nso to fam. Ne sika no 5000 na ɛwɔ hɔ. At least, mo deɛ mo mo fi sɛ mo ne no wɔ biribi ka, momfa ne 5000 no ma no. Sɛ wo ka ne yi o. Meba, meba. Me, ma mentie deɛ woka no, wo se sɛn? Mese na mente deɛ woka no yie o, metie. Sɛ, adwuma no a wayɛ no ho sika deɛ, ɛsɛ sɛ mode ma no. Meka sɛ sɛ ɔnwieɛ. Nti ɔwieɛ nti ɔnnidi, wɔne yere, wɔne ba. Ah, wawie koraa kyerɛ sɛ. Madam, wonte deɛ, ɔno ne kyerɛ sɛ. Nti no, nti wɔto, so far sɛ ɔnya wieɛ no, 5000 no plus feeling ne sika no nyinaa nhyɛ mo to. According to ɔno no yɛfrɛ no no ɔse sɛ 5000 no yɛ deɛ wawie no lɛnto hɔ deɛ no mmiɛnsa no aka no ɛnka ho nti ɛno gye sɛ ɔsan gye sika foforɔ ɔbɛkyaagye yɛ foforɔ. Sɛ saa na yɛyɛ no ɛna o. Ɔkyaagye foforɔ kɔpem baabi a. Ebi a wowɔ ama ɔma nte aseɛ yi. Meba. Na ɔbaeɛ deɛ yɛne no kaeɛ no, ɔno na wankyerɛ nea wankyerɛ mu yie. Ɔno. Nti tie, wo deɛ wankyerɛ mu yie, but feeling no wogye tom sɛ wakɔyɛ bi feeling ne akyire ni, and then at the same time wasan yɛ dan no ho adwuma ma abɛduru Lenten deɛ a, mesrɛ wo, ne sika no momfa n'adeɛ ma no, da bɛn na ne nsa ɛka, meba agya. Mepaakyɛw te sɛ me maame nti mo frɛ me sister no mo frɛ no because me ankasa deɛ sisi a menni hɔ nom. Wo na wakyerɛ asɛm yi mu o, wo maame deɛ sɛ ɔyɛ baa panyini ɛna ɛbaeɛ wo se wo koraa nso wodi mu ntintiman wonim biribiara. Ana meka sɛ nti wo deɛ medu fie a mɛfrɛ no mɛka akyerɛ no. Nti Nyankopɔn yɛ yɛadom a anwummerɛ yɛbɔ nnɔnwɔtwe a yɛbɛfrɛ wo ne agye mmuaeɛ. Mepakyɛw yoo mate. Okay. Huh. Mame, mame, mame ntwa sii wɔ abɔnten mmra sisi a meba. Mame misa hmm. mesinfoɔ anaa mo a mo de mo tie no. Hmm. Na yɛnhwɛ adeɛ. Okay, ɔsi ɔfɛ. Ɔsi ɔde nkira no bɛma maame no deɛ a yɛn nkeɛ ntwɛn no. N'ahema, ɛdan, ɛdan sɛbi o. Nkeɛ ntwɛn no na wofrɛ no na maame korɔ no. Wahema no yɛ hwan? Wahema no yɛ yi. Maame no ɛbɛ panin. Na maame no mu wɛ. Maame no mu fi hɔ efi hɔ nom. Sɛbi naima sɛbi mprɛduasa yɛ nim ayi mɛ ɛɛ sɛbi o yika nfa ntu ne ho mɛ wɔ dan trɛ efie mɛsini bi ɛni wɔbɛka sɛ mɛ tu afiri ase akɔsi soro a ɔbɛgye saa aka na fa ma. Meba o boahema Moses meba hello. Yɛnyɛ no saa baabi a koraa. Ɛna deɛ nti a na mempɛ sɛ mo mo bɛ defend ne sɛ mepɛ sɛ metie deɛ abɔntenfoɔ ka. Ɛme ahwɛ. Hello. Hello. Maame na wo te sɛn? Mepakyɛw Nyankopɔn adom. Pakyɛw wonim Agya Moses a wɔyɛ Mason ni? Mepakyɛw ae. Wɔse dan a mode maa no no wayɛ ho adwuma abɛduru Lenten, ɛno ho nkɔmmɔ na ɔne mo diiɛ. Wayɛ filling a ɛno nso ho ka yɛ 1500, 6500, wawie, sika no mma, adɛn? Madam, ɛnte saa. Sɛbi o, ɛdan deɛ, yɛsi a, sɛ yɛdu Lenten a ne yɛnwiei. Kyerɛ sɛ, yɛn sɛ yɛde yɛn aso toto fam no, deɛ wɔnom reka nyinaa ne sɛ Masonfoɔ adwumayɛ no, yɛkyagye duru Lenten no a, na ebia mmiɛnsa no a aka no a ɛsɛ sɛ wɔto blɔg no toa soɔ no, ɔno nso agye charge foforɔ. Wɔnom a wɔasisi dan Ɛnte pii saa. wɔ. Wɔne yɛn anka no saa. Ɛna lɛntri no nso koraa no, kapentani mu bɔɔ bɔɔdo no maa ne nwui. Wɔduruu window soro no a ɛwɔ sɛ yɛfa kapenta bobɔ no, yɛfa kapenta bobɔ no, ɛna ɔse wɔ wɔ ayi yɛmfa si me maame ma no sika a me maame reka sɛ a nipa no wo se wode blɔg koraa tere na ɛbɛtoa so wonto nwie sika no nso wagye aka 5000 pɛ sɛ ayi ayi 170 wagye 120 aka 50 nti adɛn nti na ɔnwie owie a ɛno na ayɛ ne problem a Wontwa ntorɔ, wonka nokorɛ. Ka na atamfo ani wu. Ɔsoro, ɔsoro, ɔhwɛ yɛn nyinaa. Menyɛ akora o, metɔ menyɛ akora. Ɛna deɛ mene maka no, me nsa wada ma no da. Ka Nyame kora ntua me ka wɔ ho. Ka Nyame ntua me ka wɔ ho. Saa na wokae. Ntɔ. Tena hɔnom nka sɛ nka Nyankopɔn ntua wo ka. No, ɛbɛba wo so. Hwɛ no yie. Biribiara nso wɔne fa nkɔ baabiara. Enti Hwɛ no obiara yie. de Nyame akatua na ɛtete ne ho. Paa, hwɛ no yie. Nyankopɔn akatua ma da nti no, obiara de Nyame akatua na ɛtete ne ho asase wei soɔ. Deɛ ɔka Na no, woka deɛ ɔka no hɔnom. Nyame ntua Ɛna mo sɛ meankora saa anaa? Me ne wo nkasa me hɔnom sɛ meka ne sei anaa me mekɔ dansefo hɔnom. Wo Ɔdanseni, abere a mefrɛ no na me ne yɛka ho nsɛm no, na mekɔ no ho a yɛyɛ adwuma. Mɛsi na me yɛ adwuma no, ɔwɔ hɔ bi. Deɛ mekɔ nyinaa ɔte bi. Nso ɔno na wo bɛtena ase. Obi ato foundation awie na wobɛsi asi soɔ, ɛna wo se wosisi soɔ wie a, wo nso wobɛgye ayi. Wopɛ yɛnkɔ entry office na nkɔmɔ edi nyinaa ɔmo nwura. Meba meba. Yɛnkɔ entry office. Maame Boahemaa, even if, even if sɛ mpo sɛ ɔbɛ, ɛsɛ sɛ ɔtoa so mpo a, feeling ne sika no ɛ? Madam, feeling ne sika no, ma menkyerɛ wo mu. Yɛafa nkurɔfoɔ a wɔn mfeele, wɔn Mesrɛ wo, gye wo nua no adi nka akyerɛ mu, but wontumi nka sɛ, ɛɛ, ɛwɔ nkurɔfoɔ foforɔ nti gye sɛ yɛda aka police station ansa na yɛde ama deɛ yɛahunu sɛ wafeele no. Ɛno deɛ. Madam, tie o, sɛ feeling no koraa no, Wɔkɔeɛ no, wanka ankyerɛ yɛn. Ɛkyerɛ sɛ wanka mpo a, sɛ mokɔhunu sɛ wayɛ. Ɔno ankasa ɔnim sɛ feeling ne sika no nyɛ adeɛ sɛ yɛsi yɛntua ne ka anaasɛ deɛ ɛte sɛ. Nti ɛbɛba da bɛn? Bɛrima deɛ ɛkɔm de wo pɛ na woayɛ kekakeka, wokura yere, wokura mma, adɛn? Feeling no yɛnka nkyerɛ nsi yɛntua ne ka o, busa no. Sika no bɛba da bɛn? Ose sɛn? Sika no, feeling sika no, ɛɛba da bɛn? Yɛde bɛma no, onya aboterɛ. Ɛka deɛ tene, ɛmporɔ. Ɛka tene. Mese, da bɛn? Menkaa sɛ ka no bɛporɔ, da bɛn na ne nsa ɛka? Egu so a yɛredi ho dwuma, enti ne nsa bɛka. Okay, ne sika no nso ɛ, 5000 no? Ose sɛn? Se ne sika 5000 no nso ɛ? Ne 5000 no owie adwuma a yɛde bɛma no adwuma no. Menwie adwuma saa na meka menwie adwuma saa na meka ɛ ɔsoro ɛsɛ ɔhwɛ nyinaa ɔhwɛ nyinaa. Meba. Sɛ woanka nkyerɛ sɛ woresi awie a. Wonka no afɔ baako koraa ɔtoɔ no wonka no korɛ. Woanka nkyerɛ sɛ woresi awie a nka yɛbɛfa wo sɛ. Hwɛ ni na ɔyɛ no hwɛ ni yie. Obi ato foundation awie na wobɛsi asi soɔ saa na yɛne wo kaa no na ase Wobɛba abɛsi asi so awie. Woabɛsi asi so. Ɔfoɔ koraa wɔ. Wo ankasa koraa na aka kyerɛ sɛ woduru Meba o, Lɛntua, blɔɔgo deɛn kyerɛ na sɛ aka? Dɛn na aka a ɛsɛ sɛ wɔyɛ? Wei menim saa menim saa adeɛ wei sɛ wo woduru Lɛntua yɛde blɔɔgo tere na ɛbɛtoa so. Wo na wokae ne nyinaa Wonka wo no na saa. aka kyerɛ. Wonim sɛ wonim Woyɛeɛ no ade aduru woyɛ mason. Wonim sɛ woyɛ mason. Na wo wogu mu. Wonyɛe. Nti na na nka me kotwa si aba no because ɛbɛyɛ te sɛ sɛ yɛ na yɛtena asɛm no so na yɛka bi ma no. Adamu na ɔka saa woso sɛ wo sɛ wotu wie a wotu wie a. Like obi nsi adwuma na memfa ma ma ho ɔtumi na menkɔ yɛ kɔ adwuma. Moses meba meba Moses eh maame boahema. Madam. Nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena yɛbɛba hɔ na yɛne wo maame nyinaa bɛtena ase ne aka ɛnsisie deɛ me deɛ deɛ menim ne sɛ ɛnyɛ. Sie wɔ hɔ ɛnyɛ sɛ ɔkan meba meba sɛ ɔkan sɛ ɔbɛsi dan no akɔsi sɛ mobɛwie a yɛn yɛbɛhwɛ ama no ayɛ sɛ wanka saa na ɔnya danseni ma ne ba na sɛ ɛnte saa ɛsɛ sɛ mode Me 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 ne wo ne Yaw Adomako ɛna yɛkaa ne fon so. W'adanseni wɔ hefa? Ɔse a w'adanseni wɔ hɔ adɛn? Ɛna woyɛ yɛyɛ w'adansefoɔ. Ɛna me nso na Maame maa me ne wo ka adwuma no ho asɛm. Saa na woka kyerɛ me. Maame Na boa me yɛn ma yɛ. Ɛdan, yɛsi duru lɛntiri na hwan atoa so? Maame boa yɛn ma dan da. Ɛna wei ne wo first time. Area mu hɔ nyinaa bisa obiara. Woyɛ saa na sɛ wosisi. Madam, me nsisi no, me nsisi no, me nsisi no. Na yɛsi duru lɛntiri, yɛn nyinaa Nyame adom yɛsi bi. Yɛsi duru. Na yɛgu ayi no concrete no wie a, Wasrɛ no na ansa ɔne wo aka ɛfiri hɔ no ayi na no yɛsan wato charge wato ato foforɔ. aso. Na wo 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 nsi ɔsɛ ɔmo dɛ dɛn. Okay, enti yɛbɛ. Kɔ mese mɔta cement fa half mese mɔta o deɛ to hɛ ɔmo de ayi ɔmo de taabo to so a na ebu sɛ saa na nipa pɛ dɔ bi a ɔno O deɛ to bo to bo to bo. Ɛsɛ oyɛ di na wa wa mese. Madam. Bɔ mmɔden ara sɛ ne feeling ne sika no na ne kyerɛ yɛ a wafeele awie deɛ a montua ne ka na yɛmmɛhwɛ deɛ aka no ho asɛm na yɛnka. Masonfoɔ ɔno ɔyɛ yɛ ano ɔgye because. Saa adeɛ no ho dwuma na wo sister se anwummerɛ. Yi kɔɔ police station feeling ho asɛm a wakɔtena hɔ a woken wo woka kyerɛ me sɛ menka nkyerɛ boys no ɔmo feeling no ɔmɛ feeling na mese mate me me kɔ boys no hɔ no deɛ mehu yɛ ara ne sɛ wose wa feeling awie na mese ah master. Wayɛ anaa wanyɛ awo. Wa feeling awie sɛn ah ɛnyɛ hwee Yɛn yɛne boys no reka no wɔ police station no, boy yɛfrɛɛ boy baako ɔse makɔ bla ne makɔ mason ni no hɔ ne no akɔkasa wie. Wo baeɛ a woanka biribiara ankyerɛ obi ansa na sofa yɛrekasa ɔsɛ master boys no yɛne wɔn mu police station a baako se wɔne wo abɛkasa awie ɔse ae ɔbaeɛ nso ɔse ɔkɔfrɛ obi aba wamma bio. Nipa no ba na sɛ asɛm no ansi a, asɛm na sɛ meka kyerɛ wo. Nipa no ba sɛ yɛnka asɛm no, asɛm no ansi. Dabi dabi, madam eh, fele ne sika no, ɛne sɛ mo se kyenkyene a, wɔnto, wo deɛ me ba, wɔnto tray ne nsɔ so a, yɛbɛba bɛbisa masonfoɔ, sɛ yɛ saa na yɛyɛ no a, yɛbɛhyɛ no ama no ayɛ, na mmom, sɛ wayɛ adwuma no awie, sɛ wawie so ɔnwie yɛ, sɛ 5000 montua ne nyinaa koraa, momma ne mu 3000. Na mo deɛ momfa 2000 no nto hɔ kɔsi sɛ ɔbɛwie why? Ah madam wɔ ɔcharge ɛyi 17,000 ɔyɛ Nti wosusu sɛ 5000 no a wokipi no ɛno na ɛbɛma wabɛyɛ adwuma no meba meba. Sɛ wopɛ sɛ wogyegye sika no woyɛ a ɔse mɛyɛ sei me yere se menyi sika mmra woyɛ a ɔse sei adwuma no ɛno nti na ama ɔyɛ saa no. Nsɛmfua na ɔka no ada ɛsɛ ɛsɛ ba ɛdi mi sika mi la. Na wɔyɛ adwuma na oyi. Ɛna kɛmi kɛmi di ana. Aka mi mi. Wɔfa lebrafoɔ ntua mi. Mi lɔfɔ de bi mi bɔ ka 7 million. De bi mi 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 tua 7 million. Na ɛsɛn 1 month 2 million ɛsɛn. Na wɔyɛ bɛ ka sɛ sɛ sɛ. Awo na nka apɛ sɛ wɔyɛ no sɛ nka ɔnyɛ aban bosia nsi wie owia no ɔbɛgye sika no ana. Madam madam mepaakyɛw o mepaakyɛw menkaa sɛ ɔnye aban busua nsi wie. Deɛ maka no, matwa no tia sɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ na ɛne wo maame nkasa. Feeling ne sika no, yɛregye. Wayɛ, wode w'ani ahu sɛ wayɛ no deɛ, yɛregye. Mobɛda boys no ka, wɔn nna wɔn kɔ, ɛno yɛ mo ne wɔnom ntam asɛm. Wafeeli awie atumi ayɛ mason no adwuma no, montua ne nyinaa koraa. Feeling no, momfa ɛno ma no na momfa 3000 nka ne ho. Deɛ aka no, yɛbɛhwɛ ho asɛm aka. 5000 no deɛ owie a ne yɛde ama no yɛbɛsan Ee de yɛnnye sika 5000 no nyinaa momma no mu 3000 wɔse kɔm de no wɔhia bi atua mason foɔ no ka ne labourers ka. Ah ah ɛyɛ wo ae wo kura wo ne akɔ agreement. Sister Agreement. deɛ me ne wo ka no wo nfɛɛ no wahu. Agreement. Moses meba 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 wo nfɛɛ no. Hello. Madam. Ese Philly ne sika no wɔgye 5000 no montua ne nyinaa momma ne mu 3000 monkipi 2000 na aka no wei wɔnwane nkɔ baabi a sɛ ɛsɛ sɛ ɔbɛsi toa so a yɛne ne bɛka ama no ayɛ. Madam, mepakyɛw 5000 no ɔbɛ starte adwuma no na ɔyɛ a yɛbɛma no 2000 owie a ne Sinfoɔ yɛde no a wɔne 3000. wɔn ayɛ adwuma no dada no ɔntua ɔmfa dɛn na ntua ɛdɛn na woyɛ yi. Sɛ deɛ adɛn. Baabi a wayɛ aduro no wawie o. Tie tie sɛ mi se yɛ yɛ yɛbɛdi saa nkɔmɔ no yɛbɛkɔ akɔbisa sɛ mantam ɔnyɛ ɔmo nkoa na ɛsɛ ɛɛ ɛne yɛde bɛto mframa nti wɔkɔ deɛ me nkɔ hɔ mo nfa ne nyinaa ma no mo ma ne 3000 mo nkipi 2000 no sɛ ɛsɛ sɛ ɔbɛyɛ a yɛn a yɛbɛhwɛ ama no ayɛ saa adwuma no it's as simple as that. Maame e. Madam. Mawie o. Mawie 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 m'asɛm ka o. Mate me ba mate. Meda ase. Ma menkɔ ahoma no so na menhwɛ adeɛ sisi a mede bɛɛ 5 7 minutes na ɛyɛ mo a mowɔ dan moasisi adan anaa woyɛ mason ni a kyerɛ me emu na yɛnte aseɛ sɛ obi gye dan ɛsɛ sɛ ɔkyaagye sɛ o mekyagye no masi no nyinaa wie kɔsi yɛde nnua bɛgu so anaa mo kyaagye duru lenten no sɛn na ɛteɛ 03220 83581 8283 03220 835818283 hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, me da baabi a fura fi. Me ba kyɛw me di nyame kyɛ me fɛfɛ anema wɔ kɔbi new side. Nyame kyɛ woyɛ mɛsi ni. Me ba kyɛw. Mo yɛ adwuma ne sɛn. Mepakyɛw mpɛ deɛ adi kan mpɛ sɛ mebisa no se ɔno na etu full level no anaa sɛ obi na etu full level no ma ɔno obetoa so ana. Wanto anwie, me ara na mekɔ yɛɛ ho corrections nyinaa, no washroom, no toilet and bath, no kitchen, no corridor. Daabi, Pastor Nyabotrɛ. Me na mekɔ tu ne nyinaa. Mepakyɛw wo na wotu foundation no? Foundation nyɛ na metu yɛ, mekɔ na matu awie. Aha, foundation no mato awie, wo na wokɔ tu full level no? Wato bi, but wanwie. Okay, ɛna wo charge from full level to lentry anaa sɛ three. Full level to lentil. Wo charge do lentry. Ah, 170 no ma ɛyɛ. Nti na kyɛ sɛ lentry n'akyi no sɛ ɔde sɛ ɔmo tua biribi foforɔ. Mebatɔ sɛ wode asuo tiretire no ka ho deɛ a, saa 170 no saa ɛsɛ sɛ ɔmo de sika no bi ka no ho. Okay. Medase, medase. Ma me nkɔ m'anim nhwɛ adeɛ. Hello. Hello, mpatsɔ program a mpɛ sɛ mba so bi. Yo, wo din ne baabi a wofrɛ fi? Mpatsɔ me din de Nana Ama, me frɛ firi Ahenema Kɔkɔben. Yo, ɛhɔ deɛ wotumi sɛ sɛ mu si dan no gu hɔ paa. Nana yɛn kɔ. Ɛnyɛ easy madam because asɛm a asɛm a lady no ne n'abusuafoɔ ne ne brother no redi no ɛnyɛ dɛ. Sɛbi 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 yɛn nyinaa yɛ si dan. Me koraa mekae sɛ mede mason ni bi firi Aheneman Kɔkɔben kɔɔ Western Region kɔsii single room maa me maame. Single room no a ɔresi no ɔ chargee me ɛm sɛ from length eh, yɛfrɛ no sɛ floor level no up to ɛno na obi adi nkan asɔ foundation no. Ɔstarteeɛ no ɔto firi ɛsoro eh, memfa no sɛ floor level no de kɔsii length single room no wɔgye me 8000. Ɛno koraa no, any term biara a wɔbɛkɔ ho biara no, wɔn, ɔne ne, ne, n'akoraa no, mema wɔn adidi sika, 70 cedis. Obi a ɔwɔ Western Region biara bɛdi adanseɛ wɔ deɛ mereka yi ho. Enti ɔtu duu ɛɛ, yɛfrɛ no sɛn, lentil no, ɛna ɔsan chargee from lentil no to plastering to finish no, ɛno nso bɛyɛɛ different charges. Aside ɛno no koraa no, dan a yɛsisi wɔ Kɔkɔben ne adeade, obiara charge from sɛ wato Floor level oo, sɛ wobetu foundation, wɔ charge firi hɔ no na ɔde akɔ akɔsi lentil no. Medase. Nti asisie na ɔmo sisi lady eh man no. Okay mate medase paa ma me nfa bɛɛ miensa bi ngu mu no hwɛ adeɛ hmm hello. Hello. Afo din baabi afrɛ fi. Ah mpacho me frɛ me Nana me kasa firi Tarkwa. Nana yɛn kɔ. Ɛɛ mbla na wɔn ne ɛyi me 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 father ne din deɛ nyɛ mbla kwa ayɛ sɛ wɔn sɛ wɔn sɛ papa no. Ne kasa no nhyɛ da nsisi so nti ɔmo pɛ sɛ ɔmo sisi no nti ɛyɛ deɛ monka bi ma no ɔmo sisi no koraa one cedi deɛ sɛ ɔmo pɛ sika no bi nka ho na ɔnto adwuma no so. Okay, alright, me da se. Hello. Hello. Me da fo di baabi afrɛ fi. Alipasɛ sɛ ma afrane abibi o, me kasa firi Kurofrom. Yo, afrane. Kurofromfoɔ nyinaa ho yɛ. Awurade adom obiara ho yɛ. Yɛnkɔ ɛ, yɛtie o. Ah, deɛ ɛteɛ ne sɛ Eh, sometimes sɛ wonnim ɛdan no, the way wɔn si keka ho terms no a, wo ne nipa no bɛgye akyinnye. Me, me ne mason ni agye akyinnye the same thing. Because ɔkaa sɛ lentil no, m'adwene nyinaa sɛ lentil no kyerɛ sɛ aduru baabi a yɛbɛbɔ roofing. Not knowing sɛ wɔn reto aduru window no soro ansa koraa na wɔama carpenter ni abɛbɔ. Nti yɛgye akyinnye ara ma kyerɛ sɛ ɛkɔyɛ nsɛm bebree. Nti baabi a sɛdeɛ lady no reka n'asɛm no ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Wɔn ante wɔn ho ase. Yeah, wɔn ante wɔn ho ase. Wɔn nnim mu. Nti no, the same thing na ɛyɛɛ me. Nti efiri hɔ no, sesei me mahu sɛdeɛ ade no si teɛ. Nti obi reka a, menim sɛ lentil no eduru ha. Yeah, nti saa na ɛteɛ. Yɛda ase. Fa baako ka me ho ɛ. Hello? Hello? Wɔhwɛ TV o, me dɔ. Hello? Yɛnkɔ, yɛnkɔ, mesrɛ wo. Hello? Naima. Robert. Bɔkɔ deɛ. Adom na wo ɛ. Ah, ayima ho yɛ a me ho yɛ. Na, Naima, ɛdan yɛ nyinaa yɛgu so a yɛsi bi. Na wohwɛ yi nua baa nkyerɛkyerɛ mu yi a ɔde baa no hwɛ yɛ papa deɛ yi a. Ɛɛ yi nua baa ne deɛ no yɛ different. Na Naima, Sɛ ɔmo tu foundation a, ɔmo wɔ row level, yɛwɔ sika a ɔmo gye. Owie na sɛ nea ɔbɛba abɛyɛ filling no, ɔno nso wɔ ne sika a ɔgye. Ansa na owie a, ɔmo bɔto block no du lentil a, ɔno nso wɔ ɔmo sika a ɔmo gye. Ansa na carpenter no bɔbɔ na mason no bɔgu ne lentil no a, mason no san gye sika ansa na owie a ɔbɔto block tretre no a, ɔno nso wagye ne sika o. Enti yɛn nua baa no sɛ ebia onim a, onya aboterɛ ma yɛnkyerɛkyerɛ no mu. Enti papa no, wayɛ n'adwuma awie, ɔmfa ne 50 million mma no. Ansa na owie ne sɛ wɔbɔ kapentani no bɔbɔ lɛnti no wie na wɔde iron rods no tutu na mason no san bugu a, Ɔnso wɔn sika a wɔbɛgye ansa na ɛtenetene no owie a wasan akyagye no na wayɛ ama no nti saa na adwuma no si teɛ. Meda ase. Okay alright ɛyɛ kakra a yɛanya yi manhu obiara a wɔka biribi foforɔ biara meaning papa yi n'asɛm no wom enti yɛntwɛn So fire asɛm no na me deɛ megyina soɔ na deɛ maka akyerɛ Boahemaa nso I'll see to it sɛ producer ɛbɛtu ho anamɔ wai nti wodeɛ ka wakoma to yɛ ma ma yɛ nan nkɔsi fiadaa de koro wai. Na me masi dan 17 mede dan mesi fie de ma amanfoɔ han na me meka asɛm a saa na teɛ oh, deɛ mmiɛnsa sɛ sɛ mesi no koraa saa. Lepreve lepreve ma me nkɔ nkɔmɔ ɛtɔ so mmienu so mesrɛ wo brɛ na wei ɛyɛ kasoa nkɔmɔ. Naano na obi reyɛ video wɔ TikTok sɛ Kasoafoɔ ei yɛte mo nka kyɛ. Ɛnnɛ baako aba bra Facebook Nhyira 104.5, YouTube yɛ Nhyira TV, saa nso na Adom TV yɛ dɛm, TikTok Nhyira 104.5 ɛna Official Ɔhemaa B. Me dɔ, wo ho te sɛn? Biribiara yɛ fine. Woadidi? Mai, ma wo ne so kakra, nyɛ saa a me ne wo wɔ bi ka. Woadidi? Awia yi dɛn na ɛde wo baeɛ? Mede ka de m'asɛm aba ha se. Mm, wode ka aba ha pɛn. Satan na ma mefi na wa ase. Yo. Ɛna ɔde me me bɛka me biribi akyerɛ sɛ me kunu aka baabi. Me ba me nana hɔ nom no. Me ne yɛne yɛn nana nyinaa na ɛda. Me ne nkɔla ne da fam. Me kɔ nkɔla nnan. Mmarima Wawo sɛ? Nnan, ntafoɔ ka ho. Me ba tobo. Wawo nnan. Wo papa wanya mfie sɛ? Onim. Wanya mfie sɛn? Wankɔ sukuu da koraa. Nti wo ne bɛrima baako na ɛwɔ nan no nyinaa? Me ne bɛrima bɛrima no awu. Nti mm. bɛrima no wuyɛ na mebaa me nana hɔ. Na me nana nso yare da hɔ. Yɛn nyinaa na yɛte dan baako. Me ɔfa dan da hɔ a nkɔlaa no ɔmo kurom. Ɔmo bɛdi dɛm yɛ deɛ ɔmo pɛ kɔ. Ɛna mekyerɛ maame no sɛ, sista sɛ ma me ne nkɔlaa wei anka yɛnkɔ dan ɛdan wei na nka meboa no nso meyɛ biribi basa mewia meyɛ hwee nti me maame no yɛ dɛ wɔamfi me na ɔbɔɔ m'asom sɛ ɔmo a ɔmo dɛm ɔmo yɛ mpɔnkye. Wo maame na ɛbɔɔ w'asom? Me maame nua. Ɔbɔ left and right. Nti ɛhɔ nom ɔbɔɔ me no me mankasa nti ɛhɔ nom na ɔkɔka kyerɛ eh, me maame baako sɛ mede nkwadaa no ba ɛna ɔmo de dwo so ɛna mesi ma nti na meka sɛ ma me dan wei wɔamfi me na obi ka kyerɛ sɛ mebra ma me mfiri hɔ nom na mebɛka m'asɛm kyerɛ Obi maa me dan atakwa me mebu mpo ɛna wɔde dze ayi ɔyɛ bamboo adwo no so ɔmo bɛ hu ne nyinaa mpo ɛna mete hɔ nsuo ɛtɔ si ade sɛ yɛsesa nneɛma no egu one side mede bamboo gu so koraa ɔmo bɛ hu deɛ bɛyɛ na tokuro tokuro aba nti me baeɛ na ɔmo sɛ ɔmo kɔhwɛ me nana hɔ sɛ dua mpɔ dua pɔmpɔ na yɛfiri me nana firi mhm. nti ɔmo kɔ ɛkɔhwɛ ɔmo kɔ yɛ sɛ mekɔyɛ kaya ɛwɔ gye so mm. nti ɔmo bɛtɔ me ne me mma no wɔ fie Ɛna obisaa sɛ mewɔ nam so medi oh me maame kuma hu yɛ no akɔgyina street no so hey bɔdani ɛna mo ɔkasa ɔmo kasa yɛ wɔsɛ wɔn na ɛbɔ dam ni na wabɔ dam seesei ɛna dabi dabi wabɔ dam ebi asa na ɔmo ka meyɛ bɔdani meyɛ wei ɛhefoɔ na ɛyɛ na ɔmo kasa ɔbaa kama tɔbrɔm sei me maame kuma ɔte fie osisi a meka sɛ efrɛ ne selima Ɔyɛ me ɔsɛ deɛ nti a meba FM station magu n'anim ase no na ɔmo su ɔmo hu sɛ bi na ɔmo gu m'anim ase keka nsɛm a ɛnni mu nyina ɛde ma maame no na ɔmo baeɛ nti efiri hɔ na mekɔɔ Accra mekɔɛ na me kunu ne sister bi maa me sika. Nti wode wo mma no nyinaa kɔ Accra? Mede ɔmo nyinaa yɛtumi bɔ net wɔ abɔnten mpo ne yɛda ɛwɔ Accra ankasa ɛna mede baa ha sɛ na meka kyerɛ sister bi na ɔpɛɛ hwɛsoma me no hwɛsoma me nso na me kunu nim bra no ɛna ɔde hɔ maa yɛn. Wo kunu deɛ he biem? Deɛ ɔwuiɛ no. Ah, okay. Nti ɛhɔ nom de yɛte. Ɛhɔ nom na yɛka ne sɛ, mebaeɛ sɛ mebɛgye m'asase krataa. Ɛna Woatɔ asase? Ɛyɛ sɛ me kunu ante ɔmaa me sika, ɔmaa me 38 million. Na nka ɛbɛyɛ ɛyi yɛka ne sɛ 40 na ɔmo yii two ɛde ma mpanimfoɔ na ɔmo tena ase kaa asɛm no. Asase no da he a? Asase no na ɔmo sɛ wɔ ɛyi. Mo a mo na ɛsɛ. Ɔmo tɔɔyɛ. Me kunu sista no, deɛ ɔmo tɔn dan na ɔmo maa me sika no bi no. Ɛna mede sika no brɛ maame na ɔtɔ asase no wɔ Duampɔ ha. Dua pɔmpɔ. Ɛnɛ nso yɛ nnɛ o. Hmm. Dua eti sɛ sika no ɔmo akapkya ɔmo mpɛ sɛ ɔmo de ma wantɔ asase no wanyɛ hwee mi so mi nim me firi akra baa mi kita sika bi na mi maa ne 6 million sɛ cement fɔ 3 million nti ɔgye 4 million na bibi na ɔfa mi wɔfa mi wɔfa na ɔtɔ cement wɔ hɔ ɔntumi bɔ eti mi di sika no maa no ekyirɛ mi san baa na mi bɛ maa mi bra ne 2 million sɛ sista ne gya de sika no bɛ ba na ayɛ 8 million. Wɔdi sika no sika no da ne nkyɛn. Sika a ɔde bɛ ma me wɔ fa ɔno wadi because me ni hope bia nti ɛhɔ nom na meyɛ dɛ me ne ne kasa na mekɔ akra ɔmo sɛ asase no ɔbɛtwa ama me mekɔ ba bia na ɔmo daadaa mekɔ ba bia me nim sɛ m'asase no yɛ green anaasɛ me nim sɛ na ɛte nti me sɛ mɛka kyerɛ na mo di m'akyi na. Mokɔgye me megye me sika wɔ ne hɔ na sika no nso ɔgye yɛ akyɛ 4 years nie. Sika no yɛ sɛ? 40 million. 4 years ni na 4 years nie. 40 million kɔtɔ asase wɔ he? Ɛwɔ Duapo saa tam na asase no eh, na bi eh, ɔse full plot. Na ayi yɛ sisan wɔ bɛkyɛ yɛde adeɛ tape measure na? Daabi. Ɛyɛ dɛn a? Ne ina. Dɛ wei. Ah. Wei deɛ bɛyi bɛta deɛ do dɛ yi. Ɛɛ style bɛn a ma me hwɛ. Big mama hwɛ ma me hwɛ. Ɛyɛ times no bi anaa? Sɔre sɔre gyina hɔ na mehwɛ adeɛ sɔre. Abusua me no adeɛ bi a meyɛ biara na mepɛ sɛ mede abotrɛ ɛna ɛyɛ. Bra Facebook ɛ. Ɛyɛ nhyira 104 tutu me ka bɛhwɛ na ina wei no ɔsɛ dabi me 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 na me me ina wei na me hu bi da. Gyina hɔ gyina hɔ me ntena ase. Ah woyi ne fos mu. Na style wei yɛ saa ataadeɛ wei wohyɛ a yeah. According to science kyerɛ sɛ obiara ntumi ntɔ ma na. Wei no. Yes. Sɛde na wei dress wei ne fɛn sɛ. Abusua bɛhwɛ na bɔ din ma me nhwɛ. Nkwadaa no frɛ no mama mɛne. Wɔn de hyɛ akwadaa saa na wɔn frɛ no mama mɛdan saa no ɛ wɔsi mama mɛdan ne saa na na meboa big mama. Ah, ne sɛ wei deɛ. Eti panyini hyɛ a yɛfrɛ no sɛ wo wei sɛ wei yɛfrɛ no sɛ. Wɔn na ɛsɛ bom biako yi. Na yi awurade. Daadaa ho kakra na mehwɛ adeɛ. No, da da no akyi hwɛ se. Wei deɛ wɔn a wɔn kɔɔ space no gya wɔn series no koraa emu ɔhaw. Da akyi mehwɛ times na mpɛ sɛ ɔde kyerɛ tiefoɔ. Deɛ ɛwɔ w'akyi no. Hwɛ fa w'ani hwɛ se. Na Naima, the question that I have ne sɛ, bisa ne sɛ, sisie bɛn na ɔde awo nan no ɛwɔ yi ana wei a? Nufoɔ no nso ni. Hmm? Weinom na nka sɛ Ghana ban bɔ ɔmo aba so o. Ɔmo na boa ma Ghana yɛ Ghana. Ade ntia? Yes, ɔmo na provide. Ah. Ghana hia mma. Okay, mo wo na mo nnɔre na mo hyɛ asase so. Yɛnnuru baabi a. Huh? Me me wura sunsun mu wiase a. Okay. Negative ne ho aka na. Ayɛ aputu fam yɛ dɛ gan. Okay. Wate ase. Dabi o. Nti ne kwakwa ne sɛ me dɔ. Nti ɔmo antumi ama yɛ amboa me ansi dan ama me mekɔ akra baeɛ nso a mese mebɛgye me sika na maame no a ɔde sika no ma ɔhene yere no ɔse ma megye sika bi a mema yɛma yɛ asase no na sɛ mempɛ kora N'asɛm no ankasa me ankasa mo deɛ me mente aseɛ o. O me menkyerɛ wo mu. Wo te aseɛ de akyɛ mu. Deɛ ɛteɛ ne sɛ. Yeah. Ne kunu a ɔne ne woo nine no. Aha. Na bɛrima no ɔmo wɔ abusu ɔmo wɔ asase ɔne ne nua no. Na ɔmo kɔ tɔn ɛna ɔmo de ne kunu kyɛfa yɛɛ dɛn? Ɛbrɛɛ no. Na ne kunu kyɛfa no na ɔde baa sɛ ɔpɛ asase. Ɛna ne maame nua bi mɛboa ɛsɛ asase wɔ hɔ na saa that time no ɔmaa no 30 dabi wei bɛtɔ saa time no yɛ 30 35 30 that's right nti ɛka 5 that's right nti ɔgye saa sika no na onim sɛ wakɔtɔ asase no ana ɔno no akɔ strage anya sika kakra aba ana wate bi ama no sɛ gye na fa pɛ cement na saa sika no ɛyɛ asase no sika ɛsɛ ɔka bɔ mu ayɛ 40 million na akɔdi no hɔ wadi asase no ni hɔ sika nso a ɔmfa mma ana waba sɛ n'ahema adaroma okuta odua mu sɛ boa no sɛ ada sɛ ne nsa bɛka n'asase anaa ne sika that's all. Eh, hwan na yɛgye sika no firi no? Sika no akyɛ nti gye sɛ ɔdɔboro. Dabi ɔdɔboro na ɛbɛyɛ plus ɛsɛ ɔtam se. Nti nka ɔdɔboro na abɛgye sɛ? Ɔdɔboro sɛ sɛ asase na ɔbɛtɔ no afo no 100 million nti na ɔnhwɛ na. Nti ɔnhwɛ asase ne half. Ɛyɛ hwan ho asɛm na yɛreka yi hwan a? Me maame kumaa no a meka sɛ mede sika hyɛ ne nti Adija. To nkrama na ɛbɔ ne din. Menka hello. Akyɛ Sister Adija me na mekasa no. Hello no na wopɛ sɛ woka sɛ. Saa ka hello no. Oh hello no yɛ me dɛ. Ka baako mehwɛ adeɛ. Metumi ka. Hwɛ. Ante. Hello no me koraa no wo sɛ amanfoɔ frɛ ne ka na yɛ me den. Ka baako na mehwɛ. Hello. Yes. Oh, hello no yɛwɔ mu ahodoɔ bi yɛ LA, ebi so long ne adeɛ ɛdɔɔso. Nti no style gyɛ ne nti na ɛnɛ mebaeɛ. Nana Ahema a ɔwɔ Duampɔ, me sika no nti na mewɔ ha. Nti because moantumi amboa me ɛna mekɔɛ no yɛama me sika sɛ memfa nhwɛ nkwadaa. Me nso mehu sɛ menni baabi da nti na mede sika no baeɛ sɛ ɛbɛtumi aboa me. Nti sɛ menni ahoɔden biara menni deɛ ɔbɛboa me de to ndwom nyinaa. Wode wode sika ha na ne na wode wode anwom no asie. Nti afei na maba me. Awurade bɛboa me o. Ah. Wone me Nyankopɔn no, sɛ wamboa me a obiara ni o. Hwan na ɛbɛboa me o? Ɛno nti me a metena hɔ yi a, menni anidasoɔ bia. Wama m'anidaso ama ma wo nta o. Menim sɛ Nyame wo dɔ me pa o, efisɛ woanhwɛ me ansa. Ɛna wode maa me, abusua wei a wode maa me no, wo ara na wobɛboa me o. Awurade, hyɛ me den na ma me nkuranhyɛ, na memfa nka w'asɛm yi o. Me mma yi a mewuiɛ yi, maka sɛ mɛba abɛhwɛ abusua, mɛba abɛhwɛ abusua nso menni bi o. Wait, ɛha no yɛ rap anaa? Ɛno sɛ mmienu mɛba. Ah, okay, okay. Maka sɛ mɛba abɛhwɛ abusua. Ɛnɛ yɛ ntɔn aduro no kɔ fie. Maka sɛ mɛba abɛhwɛ abusua, mɛba abɛhwɛ abusua nso menni bi o. Mm. Sɛ sɛ meyɛ dɛn mahwɛ abusua yi o. Bie kwan bi ma me o, mema yi o, mennim kwan a mefa so. Ayakayaka, ayakayaka. Ɛna me start me nana nso owu gyaa me. Ɔno nso de ne deɛ baeɛ. Okay. Ɔno deɛ awusa mu. So hey. Na na alima ina kike yanzu hawa bande kowa o bande kowa ni de Allah na kide Allah de malaikan de aiko malaikan de aiko suke duban mu bande kowa na zo duri nyanga na juje idona. Wowie abɛkyerɛ mu o. Mate. Aseɛ ne sɛn? Deɛ woto sisi a? Me nana Alima. Okay. Ɔkɔɔyɛ no, menni obiara, gye Nyame ne abɔfoɔ a wasoma sɛ wɔn nhwɛ yɛ so. Ah, wo nana maa wo abɔfoɔ? Dabi, Nyankopɔn. Oh, okay, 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 okay. Eh, mese menni obiara, gye Nyame ne n'abɔfoɔ a wasoma sɛ wɔn bɔ yɛn ho ban. Oh, okay. Menni obiara, bande kowa. Nazo duri nyanga na juje ido na magba wiase me tɛni yɛ hwɛ a meni obia me hwɛ a nso a meni obia. Ba ɛnwom no first one no na ɛyɛ me dɛ o baabi a woto yeah yɛn fɛ no nwie ɛyɛ high life ana reggae ana. I don't know me ba me mu kɛkɛ na me to. Woto yɛ saa nwom mɛma wode ama lady wate onya thousand baa sɛ wode nwom no bɛma no. Wo wada woroma. Me se ne saa nwom. Wei no. Okay. Yɛnkɔ. Awurade bɛboa me o. Wo ne me Nyankopɔn no, sɛ woamboa me a. Ɔhene woama ha sɛ wobɛbɔ beat o. Fo ano fofa nwom no. Bɛboa me o. Madam. O producer so bɔ ne tiri ko saa. Producer deɛ hia. Ɔno wada o ɔhohom mu. Ɔni ama bia. Ɛwɔ hɔ nom meso adaka ɛne ɛkɔ no ma sɛ mahwɛ ɔmo di wo kɔkɔ nsa ne me se Don't tell me, don't show me. Ah. You don't know what I can do. Ah. Don't tell me, don't show me. You don't know what I can do. Only my enemies, they don't know. They don't know what I can do. Only my enemies, they don't know. They don't know what I can do. Dabi fɛ wei wei ni deɛ mepɛ o. That's enemies. Ah wei wei yɛde bɛyɛ adeɛ o. Yɛde bɛyɛ ɛ copyright da nwom no so mesrɛ mo wo a wobɛfa bi a yɛbɛsi wo. Yeah. Sɛsi ɛ fa me din. Don't tell me, don't show me, you don't know what I can do. Ow. Don't tell me, don't show me, you don't know what I can do. Only my enemies, they don't know, they don't know what I can do. So don't tell me, don't show me, you don't know what I can do. Sa nnwom baako ɛma me na menkɔ. Asɛm ano five. Madamfo, hwɛ fa fa twa nnwom ma me wate. Me me di di ɔhemaa bi fa me din yɛ nnwom sisi ara. Ɛna me kɛ. Ɔhemaa bi fa yɛ nnwom baako ma sisi ara. Ɔhemaa bi me ni di mi papa ɔhemaa bi ɔhemaa bi. Sisi ara ɔbɛma mi bi fi. Yɛ kɔ yɛ. Okay. Nyame ama wa ahoɔfɛ. Obi a ntumi nhwuranwura obi a ntumi yɛ o. Oni size. Fa fa yɛ nnwom no. Mekɔ a mede bɛyɛ ndwom a. Nti da bɛn na menhwɛ ne mu a ɔde bɛba? O deɛ ɛba a mekɔ kora. It might be don't tell me. Don't show me. You don't know what I. End Point Homeopathic Clinic sɛ yadeɛ bi ɛha obiara no bɔ mmɔden a na bra na yɛnhwɛ wo na free screening no na wɔtwe yɛ yɛgu so o obi a wopɛ awoɔ woyɛ ɔbaa bra yɛnhwɛ na yɛhunu sɛdeɛ tebea no ɛsiteɛ Wo kidney no nso yɛhwɛ mu na yɛahwɛ sɛ kyematɔ bi wɔ baabi, prostrate no a enlarge anaa sɛn na nneɛma si teɛ. Yadeɛ biara no, wodu End Point Homeopathic Clinic a, mesrɛ wo, wo wo last stop ne yɛn yɛ hɔ, yɛn na yɛbɛhwɛ wo ama wo ho atumi atɔ wo. Wodu Nkran a, yɛwɔ Spintex, yɛne Shell signboard ɛna ɛyɛ opposite, Kumasi, yɛwɔ Kronum Abuohia, yɛbɛn Angel Educational Complex, saa nso na Takoradi yɛwɔ Anagye Estate, Tema Community 22. Ah Techiman ha nso ya na Asiama nso yɛ wɔ Nzema. Doctor se ne number ɛna ɔno a wɔde ɛto dwa ɛde ama yɛn yɛ 0244 867068 ɛna afei 0274 234321 na ɛne yɛn ntwetwe nkɔmmɔ ntɛntɛntɛntɛm. Abrabra abramo na ɛdɛ ɛno na ɛsei yɛka kyerɛ sɛ kɔpɛ bi na tɔ. Oh abenamo deɛ mepakyɛw wonni bi da adeɛ baako a na na ɛma na ɛma ɛteɛ nie mm. Sɛ yɛdi adeɛ bi ho nkɔmmɔ ana adanseɛ na wonsɔ obi hwɛ a ɛsɛ wokɔsɔ bi hwɛ okay. Wodi abenamo a wote nka mm. And yɛfrɛ biribi taste yeah. Nyɛ tɛkrɛma nyinaa na ɛwɔ taste mm. But obi a ne tɛkrɛma awu koraa no odi abenamo a onya taste. Yoo, mesrɛ wo adwa so baabi a wobɛnya bi atɔ, wotɔ a nsuro koraa efisɛ Food and Drugs Authority ama kwan sɛ afei yɛntumi ntɔn. Bɛtaa no se ba no bɛte wo nsɛm biara no a, wɔno ne deɛ na ɛyɛ kama. Register na wo deɛ nya account ma wo ho, verify sɛ account details no ɛyɛ wo a. Afei yɛ wo first deposit no, wonya yɛ wo first deposit no a, yɛma wo sika no. Wo bonus no yɛtumi ma wo up to 2000 Ghana cedis. Mesrɛ wo ada, ɛyɛ a mensuro koraa fisɛ Gaming Commission of Ghana ɛbɔ akyi dɔm yi a wɔn mu hwɛ mu dendeenden. Beautylicious by Jess ɛna wɔse memma waso nte sɛ class no a yɛkaeɛ sɛ yɛyɛ makeup class yɛyɛ wei yɛyɛ wei ɛgya ɛbo ɛgya ɛbo ɛgya wanya aba aba abɛduru ɛno nti hyɛ no nso ɛfa ma me mede details no nyinaa ɛba na mede aba abɛto dwa ama wo na afei Wo nso woatumi ama wo ba baa no, ma wo wife, ma wo side chick no, ma no mpɛ bibi nyɔ. Na ɛnɛ deɛ nsaanodwuma wɔ hɔ yi, yɛmmu no kwasea koraa. Beginner class, makeup no wonnim yɛ koraa nanso wopɛ sɛ woyɛ na wo nso wohunu ne yɛ yie a, bra na bɛ register. Yɛyɛ makeup and mink lashes no yɛbɛkyerɛ ɛno no, ne mmienu no na yɛkyerɛ abom. Afei yɛbɛyɛ nails ne wig styling nso, ɛno nso yɛkyerɛ ne mmienu bom. Pedicure ne tire bɔ braiding ankasa nso yɛyɛ. Ne nyinaa bɛba so third August yi ara, third August yi ara ɛna ɛreba soɔ ɛwɔ SG Mall Gate 2. Enti bɔ mmɔden a na frɛ yɛn ɛyɛ 0243 006711 ɛna afei 0508 148 378 na ne yɛn ntwetwe nkɔmmɔ na biribiara nso nkɔ fine. Wohwɛ a sɛdeɛ yɛaka akyerɛ wo no Nyankopɔn yɛ adom a 25th Ɛduru sɛ mɛduru hɔ no a, 25th yi a, ɛyɛ Memeneda yi na yɛde yɛn ani, flyer na na ɛda soɔ no, yɛde yɛn ani kyerɛ mu wɔ Kejetia, Dubai, yɛde ɔbra ɛbrɛ wo. Ɔhemaa bi, obi hu sɛ menim nnwomto faafaafa, ɔno the threshold wamma bi, but sɛ yɛpɛ sɛ yɛbɛn yɛn mmaa no a mowɔ dwa mu no, na yɛkyerɛ mo sɛ mo nso, mo ho hia yɛ paa, titiriw wɔ brɛ dwumadie deɛ, yɛmfa dwomfoɔ mma ani agorɔ. Ɛno nti, 25th memenda wɔ yi ara anɔpa nɔnkono deɛ woyɛ biara gyae na bra me se it's gonna be a party all day yɛbɛkyɛ adeɛ ma ade kyɛ bɛfono ntoma ntoma biribiara bi tuatua sika sika saa da no mɛkyerɛ wo me din ɔkyɛ adeɛ no anano ase nti nananom ahemafo a mowɔ kegyetia Dubai nyinaa momfa mo animuonyam mmɛtaa akyi ɛna afei nantwinamfoɔ no ɛɛ mekyea mo yɛba edwa no mu na yɛne mo abɛbɔ adeɛ mu mo pɔn a yɛne mo na ɛbɛpɔn nti memene da deɛ Yɛne mo a ɛna ɛtɛn mo a tolla. Cindy rice ɛyɛ mo a ɛdɛ ɛwɔ dwa so yɛde yɛ ɛyɛ aduane ayefo aduane bibiara. Mepatwo Cindy rice ɛwɔ na ahema adeɛ baako ne sɛ Cindy yɛfɛ no di adanse afɛre. Okay. Wodi Cindy ho adanse a wonfɛre. Mm. Cindy yɛ mo ɔn sɛ agye din ama nkwadaa nketenkete koraa nim Cindy. Okay. Wote ma ase. Mm. Ana wote de gu ba plate mu na sɛ ɔde kɔ sukuu mu a esi wɔ de hɔ de kura nsɛe. Ɛnyɛ hwee. Na ma yɛ wɔn bi wɔ hɔ a esi wɔ hɔ a na wapɛ na ahyɛ ase ɛte nsuo. Mm. But rice Cindy. Okay. Ɛnte saa. Yo, mesrɛ odwa so baabi a wonam biara no wobɛtumi anya bi atɔ. Food and Drugs Authority ahyɛnsodeɛ bɔ ho nti wotɔ a ɛyɛ a mensuro akyire koraa. Tap and hop ɛno na ɛsɛ obiara de fo ka deɛ ɛfɛ ne sɛ wabie wallet mu anaa purse mu wayi wo card na afidie no bi bɔ wo driver ni wo kaa mu ne yɛmfa nkyerɛ so. na atew. Kama Ɛno kama ano no, kama. kaa bi ebi bom. Ɛno ano na ayema sɛ sɛ sika yɛde hyɛ yɛ bɔtɔm nante na atwam. Okay. Nti me menam a wahwɛ abɛka sɛ sika nim ho. Ɛtaa me phone so. Biribiara wɔ card no Adabi so. card no sɛ Okay. ɔn wɔ card a ɔn sɛ no akoma car bi bɛsi ha. Yeah. Me frɛ na na ɔbaeɛ. Okay. Na mede kyerɛ so. Pa. Na mese fa me kɔ fie. Ah. Ɛma life no Ne look fɛ. size. Very okay. Wogye Eloku deɛ. elook size. Okay, ɛnyɛ size. Maka size pant, size pant. Ai ɛyɛ sex sexy. Ka na mehwɛ. Yɛwɔ sex size ɛna yɛwɔ ayi life size. Life deɛ yɛfrɛ no size. Mesrɛ wo ada tap and hop yi ɔho bɔ mmɔden akɔ play store na download app no bi apple store wobɛtumi a download wohwɛ na ɛbɛyɛ wo den a frɛ number wei na yɛnkyerɛ wo n'ani so na yɛn register ma ɛyɛ free of charge yɛnye kaprɛ ɛyɛ 0535125004. Tapo bi so kɛkɛ saa ɛna yɛka kyerɛ wo. Coco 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 na aba ama mmaa ne mmarima nyinaa yɛn ho atɔ yɛn. Coco herbal soap, coco herbal cream, royal gel, hand and foot cream ɛdɔɔso. Coco abusua no. No scent. No scent no. Naima, ɔbaa bi a bɛma ho aba nka ɛyɛ waa. Okay. Ana bɛrima bi a nka bɛba ho ɛyɛ waa. Nokorɛ ni, coco no wode odwale wie a na wonim sɛ mmarima bebree na ansra. Okay. Ɛsɛ sɛ wosra a, wa, yɛ w'akyi, wotu mu tea side hɔ no, wode twotwo no bi fa wo nsa na wode afa hɔ. Wode abea, yɛmfa mfa, yɛde bea. Yɛde bea hɔ. Afei wobɔ foto mmienu no ɛne wo tea bread no nkyɛnkyɛn nkyɛnkyɛn na wode afa ho. Ɛho ti dɛ hyɛ dɛ hyɛ dɛ. Meka me kyerɛ wo. Ɛba saa wowura wowura wo boxer shorts a, scent no yɛ ɛyɛ perfume scent. Wote m'ase? Ɛna ɔbaa nso wode bi yɛ wo ti ase. Mm-hmm. Adeɛ baako a ɛbɛyɛ sɛ ofiri adwuma ma ba na wo kunu ahage wo. Na sɛ wayɛ bi oh. Bebree kura nim sɛ yaso akyi wotumi de twotwo fa hɔ. Waso akyi ebi nwale na so akyi. Wow. Wote ma se nti mm. twotwo fa twotwo no ɛna ɛbɛyi scent nyinaa hɔ. Okay. Nti wo se wode fa balls mmienu ho a na ɛho yɛ dɛ. Na ho te. Ɛte yera yera ɔkyerɛ hwan a. Ɛte te ah. Ɛte akyerɛ hwan? Oh, ɛte kyerɛ obi a obehu biara. Okay, otena kaa mu a. That's right. Wobɛn obi na wobɛn obi paa na ɔn sɛ twotwo wode fa wo mmɔtoa mu a. Woyi wie, woyi wɔ mmɔtoa mu wie a, wode twotwo fa hɔ a, wonte i problem o. Maame mma ansa na mɛbɔ twotwo number no ho, ɛyi akoa bi na ɔhyɛ nika kakraka bi saa short one. That time ana ɛsɛ watɔ nkyene wɔ hɔ yi bi. Maame bi ɔne ne ba koraa ne te ne nan so. Bofrot yɛato bi ama wo ama woadi. Asa. Na ɔhwɛ papa no nika no mu dii na waprɛ no maame mama ade bɔ fruit. Ana maame no sɛ hɛ ade yi aba matɔ mmienu ama wadi. Ɔsɛ me sɛ made bɔ fruit. Ɛna maame no sɛ aka yi mu deɛ bɔ fruit wɔ he. Akora yi kwa deɛ ɛho te hyɛnhyɛn mi bi yɛyɛyɛ o. Sɛ papa maa no sɛ bɔ fruit so anwa wɔ ho. Ya ɔde ana twotwo wei afa so ɔde ho. twotwo nafa ho. Ana ɛbrenke. Ɛbrenke brenke. Na akwadaa kɔ so mu ɔte bɔ ɔde ne nsa awura hɔ na ɔse hɛ wode fira kɔ wofi sɛ wonyini deɛ wohu bɔfrɔt deɛ nwin wɔ ho sɛ ka nkɔ kɔtena ase pakyɛw enti wode fa ho ayɛ ahwɛ sɛ ɛnkɔ hyɛ mu akɔda bi ɛmɛsɔ mu nkɔte ntontwene kwa twotwo se whatsapp yɛn ɛwɔ 0504 555535 ɛna afei 0551815388 yɛkɔ piwak but ahomka heat patch ɛna mede wo wie plaster a ɛno ɛtu yaw biara ase ɛde ama wo. Naima na wonim sɛ ahomka heat pack no deɛ ɛwɔ mu nie ɛnka ntete no na nka wokɔtɔ dwe anaa ɔbaa bi bu a yɛtete pɛprɛ ɛsoro wusia ɛfam wusia ɛne ayi akaduro ɛne moko ne yɛde afra ne yɛde akyekyere so akyɛ koraa naawɔtwe na ho atɔ wo ɛna ahomka heat patch foɔ tena ase di na ɔhu sɛ Dabi, biribi wɔ hɔ. Because nipa dasani, onipadua no, ntokuro ntokuro yɛ dɛn? Ɛda mu. Nti ba bi a wanya pain, ɔhu sɛ yɛka sɛ ɛɛ wonom pain killer. Wonom ama ka kyerɛ sɛ fallopian tube no, wonom ayi pain killer ɛkɔtɔ mu. Na nipa bi a wonom aduro kyɛ a, aduro no afei ɛnyɛ adwuma biom na ɛne ɔhonam akye. Ɛtɔ wɔ he fa? Fallopian tube no. Yeah. Wote ma aseɛ? Nti ɛba saa a, Ahomka hitch back no fatale wo body no baabi a ɛhɔ yɛ wo ya. Wote ma ase na n'ayema ade baako a ɛyɛ fantastic ne sɛ ahomka hitch back no wode tare wo maame wo papa wo sɛ ne kotodwe ne pa ne sisi akyi sciatica wote ma ase ɔde tare kakraa bi na sɛ oyi a ayi yareɛ no kɔ. Ɛnyɛ sɛ ɛdwo ano atwe afiri mu. Ɛtwe afiri mu ɔhu sɛ adeɛ bi wɔ mu nti wote ano a scent no flavour no esmoku nti wode tare a ɛkɔ a ɛtwe no kɔ. Me maame agya me se sɛ sɛ bɛnya nkwaseade no a bɛkeka keka bɛbɔtu ma me nsi fie hɔ. Mesrɛ wo, Anka Heat Patch number no yɛ 0248 509 003 ɛna afei 0544 569 251. Wɔse ɛba saa a wobɛfiili heat no. Piwak, wɔba a, so wɔbɛhwɛ so paa tena ase komm no. Ɔbɛsere saa na ɔde ne kɔn wɔ hɔ na ɔde ne ti si hɔ. Doctor so nyɛ saa. Sereɛ yɛ duro. Ah okay nti ɛwɔ mu a yɛn ntaa nseresere ho. Oh na sɛ deɛ ɛyɛ ne yɛ. Ɛyɛ ɛyɛ kama paa ɛboa. Yoo. Awia fa yɛ nante ɛ. Meda ase. Ma menkyia w'atiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ nyinaa awia yi. Mekɔ so akae mo sɛ ɛyɛ 3P Garlic Mixture ɛfiri Piwak Natural Health. Garlic korɔgyenn na yɛde ayɛ aduro yi, yɛmfa nka egya, yɛmfa nsuo biara mfra mu. Ɛno nti mo ahoɔden ne gya ne nan so. Ɛyɛ ntinim, akomam, na mogya mu adwuma. Wohwɛ me, wotie me. Yadeɛ bi reteetee wo, wo ntinim, w'akoma, ne wo mogya nim deɛ aduro a merekamfo de ama wo sɛ ɛbɛboa wo yɛ 3P Garlic. Garlic Mixture. Ɛboa na abusti immune system no de ama wo, ɛno nti yadeɛ ntumi mmɛn wo aberɛ a woafa aduro yi bi. Wonnya ntɔɔ bi di a, pharmacy shop bi a ɛbɛn wo no, bɔ wura mu na gye wo deɛ sisi a ɛne abusua no nyinaa nkyɛ nom. Emu nrenten ne nnorobɛn ahodoɔ nyi fi ne nkekaawa no mfiri mu na emu nna hɔ na mogya ntumi nni afiri sane yie na apɔmuden mapa a wohia no, wo nsa atumi aka bi. Ɛnnɛ yɛrehwɛ diabetes, asikyire yadeɛ. Ɛyɛ yade bɔne pa ara, ɛretete, ɛdi dɛm. Na ansa na no, ma memfa dɔkta namba no mma wo ɛ. Yadeɛ bi atena wo so akyɛ, ɛretete, wopɛ sɛ nnɛ yi, wo ara wofrɛ dɔkta, wote ne nka, wode to n'anim na ɔkyerɛ wo kwan a wode refa so a wayɛ krado. Ɔse frɛ no sisi a na ɔngye wo so. Doctor number ɛyɛ 0248 0248 92 92 88 88 24 24 0248 0248 92 92 88 88 24 24. Sɛdeɛ medii kan ɛkaeɛ, diabetes asikyire yadeɛ ho asɛm ɛna yɛreka na mpɛn pii no ɛyɛ a na wote sɛ yɛbɔ saa yadeɛ wei din a, adwene a ɛba bebree tirim ne sɛ asikyire anaa dɔkɔdɔkɔ nneɛma bi a yɛpɛ no na ɛkɔfa asikyire yadeɛ de brɛ yɛn. Nhwehwɛmu biara nni hɔ a ɛde aba sɛ asikyire na ɛma yɛnya asikyire yadeɛ, na mmom yɛ a na yɛtu fo. Woyɛ obi a wɔ asikyire yadeɛ no bi deɛ, asikyire no, ɛso nni mfasoɔ biara mma wo, ɛno nti mfa wo ho nto so. Nnuane fa no a yɛredi awura yɛn yam no, ɛfa no ɛdane glucose na ama yɛn ahoɔden. Glucose no, ɛsɛ sɛ ɛnya baabi tena wɔ wo nipadua no mu. Ɛno nti wo pancreas reboa produce adeɛ bi a yɛfrɛ no sɛ insulin. Insulin yi na ɛbɛboa fa wo glucose no akɔtena cells a ɛsɛ sɛ ɛtena mu. Ɛno nti wo nipadua no antumi amproduce enough insulin amma wo a, wo glucose no nnya baabi amfa sɛ ɛfra wo mogya. Ɛno na asi a akɔfa asikyire yadeɛ diabetes no de abrɛ wo. Woakɔ hospital yɛse wo sugar level wɔ soro anaa yɛabɔ din akyerɛ wo sɛ asikyire yadeɛ no ankasa woanya bi deɛ a, merekamfo 3P Garlic Mixture adupa yi de ama wo. Woyɛ ɔbaa woyɛ barima wobɛtumi anonom bi na aboa ama wo apɔmuden pa. Yadeɛ a merebɔ din ɛnyini tumi de ba. Wonyini a na woreyɛ mmerɛ, wo mpom no ɛtwetwe yadeɛ ahodoɔ pii de ma ɔno ankasa ne ho. Ɛnyɛ nyini na ɛkɔfaa wo deɛ de brɛɛ wo a, maame, papa, ebia na abusua no a wofiri mu no ɛwɔ hɔ. Wo nana bi anaa wo wɔfa bi na na ɛwɔ asikyire yadeɛ, ɛtumi yɛ abusua yadeɛ na wo nso woafa bi wɔ saa kwan no so. Ɛyɛ abusua yadeɛ no nti no, hwɛ deɛ wode rekɔ wo yam yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yadeɛ yi mpo yi ne ti a, wonom aduro a ɛbɛtumi akɔ ntɛm ama wo na wo ho atɔ wo. Nsaden nom no a wode wo ho ato so no, ɛmmoa w'apɔmuden. Da biara meka, mennyae ka, ɛtwontwom wo ntini, ɛfɔn wo ntini, ɛma mu mmiemu nna hɔ, na mogya atumi adi afiri yi afa wo ntini. Ɛbɛyɛ dɛn mpo na yadeɛ bi reteetee wo na wonom aduro a, atumi atu aseɛ de afiri hɔ. Anadwo didie no nso mmoa wo. Ɛba sɛ ɛma sradeɛ no dɔɔso pii wɔ nipadua no mu, ɛmmoa apɔmuden no. Wonhwɛ wo ho so yie no na wononom adupa deɛ obiara gye atom, ɛno ara ne 3P Garlic Mixture. Da biara meka sɛ ɛma no nyɛ nwanwa sɛ aduro baako pɛ, yɛbɔ yadeɛ wei din ne yɛabɔ yadeɛ wei din, aane, awɔmpom gyeene, saa na aduro no teɛ. Ɛsiane sɛ yɛ a na yɛdi adanseɛ sɛ garlic no ankasa adeɛ yɛ aduane a wɔadi no ahoɔden wom no yɛ soronko, ɛresan yadeɛ pii, ɛnti aduro yi nka agya na nsuo biara nso mfra mu no deɛ ɛwɔ sɛ wohu sɛ ɛdi dwuma bebree de boa nipadua. Natural garlic no ɛne nnuane nnuro no ɛne atwe mu nsuo direct afa abɛɛfo nimdeɛ kwan so ɛde agu toa mu ayɛ bi sɛ ɛyɛ flavour mesrɛ wo ɛnyɛ flavour wo nnom 3P a kɔtɔ bi na sɔ hwɛ waa bɛhu sɛ garlic korɔgyen ɛna ɛwɔ mu. Ma me nsa fa doctor number no ma wo bio me bɔɔ no kane no wante afa frɛ doctor sisi a ɛne no ntwetwe nkɔmmɔ Kyerɛ yadeɛ no mu kyerɛ no na ɔnkyerɛ wo kwan a wode refa so. Number no bio yɛ 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. Yadeɛ wei na ɛba wo so a na wodwonsɔ ntɛntɛm. Asikyire yadeɛ so nsunsuanso bɔne no bi na merebobɔ so no. Ɛtumi ma wodwonsɔ ntɛntɛm, esukɔm de wo ntɛntɛm, kakra bi nso a na ɛkɔm de wo. Ɛne sɛn? Aduane ne nsuo no a ɛwura yafunu no mu na sɔsten ne wama wo ahoɔden kakra no, ɛtɔ wo mu a na dwonsɔ ade wo, na wadwonsɔ ne nyinaa aba abɔnten. Ɛno nti sisi a na wosu sɛ kɔm de wo, sisi a na woate sɛ wo yafunu mu ayɛ ha, ɛsɛ sɛ wonom nsuo. Ekuro tɔ wo ho wɔ yadeɛ wei mu a, ne ko ɔden pa ara. Ɛbɛyɛ kɛseɛ na ɛretrɛtrɛ. Asikyire yadeɛ nti obi adi dɛm, yɛtwa obi nan, Yɛtwa obi nsa, pii koraa na ɛwɔɔ wo a, wobɛhu sɛ na afei kuro no ɛyɛ kɛseɛ. Woatriti kuro no, wode abibiduro atriti, wode aborɔfoduro atriti, ɛnkɔ da, na ɛyɛ kɛseɛ. Afei dɔkta se, Maame, baabi a wo kuro no da no, ɛnam sɛ ɛyɛ kɛse nti, gye sɛ yɛtwa firi hɔ, sɛ ɛyɛ wo nan, sɛ ɛyɛ wo nsa, ne akɔ akɔtwa. Wote hɔ ɛretwɛn deɛn? Ɛmma ne nane wo so asɛm ansa. Aduro no yɛ 3P Garlic Mixture. Ɛtumi ma wo ho yɛ wo bohoo, wo ho nyinaa yɛ wo mmerɛ, Wodwen ho bi a wonte aseɛ. Asikyire yadeɛ no, ɛwɔ saa nsunsuanso bɔne no, na ama w'ani so nso yɛ wisiwisi. Afei wohwɛ adeɛ no a, wonhunu no papa. Ɛntena wo mma yadeɛ wei mfira w'ani. Ɛntena wo mma barima, ɛmma wo mmarima yom nso. nso nkɔ fam. Kɔpɛ 3P Garlic Mixture dupɛ yi bi na firi aseɛ no nom, na mmoa nyi saa ɔhaw wei nyinaa mfiri wo so. Ɛyɛ a na wo nan mu ne wo nsam ataa yɛ titiritii. Ne nyinaa kyerɛ wo sɛ asikyire yadeɛ no ebi na ɛrepɛ nipadua no mu atena. Obi wɔ hɔnom a ne ne te fie a wonhu adeɛ bi a ɛyɛ no, wonhu yareɛ bi a ɛreteetee no nso, kakra bi a na ne so ate. Ne so tumi te prɛko pɛ. Asikyire yadeɛ no ɛba wo so a, nsunsuanso bɔne a ɛtumi dan no adi wɔ nipadua no mu ebi no no. Da biara meka sɛ ɛnyɛ 3P ne tɔn na ɛyɛ yɛ dɛ. Yɛnkaa sɛ kɔtɔ aduro no nko ara na nom no saa kwa. Ɛyɛ w'apɔmuden na ɛda yɛn akoma so. Yɛba sei na home remedy anaa nneɛma bi wɔ hɔ a woyɛ aka ho wɔ fie na aboa w'ayaresa no a, yɛde to dwa. Ɛnnɛ home remedy a ɛwɔ hɔ de ma asikyire yadeɛ, diabetes, no yɛ bitter leaf. Wɔnwono ahan no bɛyɛ sɛ du na wode nyanya kakra bi afra. Wode akakaduro bɛtom. Blende nneɛma mmiɛnsa wei bom. Nonom no nkakra nkakra saa anɔpa ne anwummerɛ nnawɔtwe mmienu mmiɛnsa ntam no, nsakyeraɛ papa reba w'apɔmuden no so. 3P no rebu atu asikyire yadeɛ no nso ase deɛ a, na ɛredi dwuma bebree aboa wo. Ɛrema mogya adi afurusane no nti, wo stroke yadeɛ no nyinaa aseɛ bɛtu, pressure yadeɛ bɛfiri wo so akɔ. Barima nom bi na ɛmmɔ wo prostate no ho ban na ɔbaa nso nnom bi ntu afikyikuro mu yaw no mfiri ne so. Pharmacy shop biara a wobɛbɔ awura biara tumi nya aduro yi bi, na mmom wokɔtɔ a hwɛ sɛ ɛwɔ toa mu, ɛhye hɔ a ɛbɔ. Garlic a ɛda ho yɛ kɔkɔɔ ɛna ne ti no yɛ kɔkɔɔ. W'adwene yɛ wo ntanta, aduro bi a ada so nti, woyɛ dɛn nom wei ka ho? Ɛma ne nhaw, to kɔ fie na nom. Simma dunum akyi, wobɛtumi anom aduro bi a wowɔ a ɛnkɔfa ɔhaw mmrɛ w'apɔmuden. Ne dodoɔ mu na wopɛ no. Accra, Okaishie, ɛyɛ Kingswell, Kofi Sam, ɛna Angel Herbal. Ashaiman ɛyɛ Wedama Pharmacy. Tema Community 5, Little George, Madina Health Alert Clinic ɛne Post Office no na ɛdi animhwɛ. Kumasi, Kolinak Herbal, Dani Herbal na Chris K bɛma wo bi. Ho ɛyɛ Albert Sam Herbal, Takoradi, AA Mensah, Koforidua Gabson Pharmacy, Wamomo Niawe Enterprise ɛne Cathedral no na ɛdi animhwɛ. UDS ɛyɛ Charles Herbal, Tamale wɔfa Kojo Herbal ɛbɛn Electromat no. Mmeaeɛ wei ne baabi a yɛtɔn aduro bi abɔ wura mu a wotumi nya adu pa yi bi tɔ. Ɛbusti immune system, ɛno nti ɛko tia nyarewa. Mesɔre so awia yi deɛ mede doctor number no regya wo. Mesrɛ wo fa na wofrɛ no a ɛmfɛre. Yadeɛ no sɛdeɛ ɛteɛ biara kyerɛ mu kyerɛ doctor na ɔmmoa wo. Ɔnhyɛ wo sɛ kɔtɔ aduro yi abra ɛnsa wo yadeɛ. Ɔyɛ doctor panyin nti ɔwɔ yadeɛ no ho nimdeɛ, ɔbɛkyerɛ wo kwan a wode bɛfa so. Ne number no bio yɛ 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. Ɛyɛ 3P garlic mixture. Adupa no no pɛ bi na bobɔ. Ɛnɛ mentimi nkɔ Nkran. Wɔnom a wɔnom frɛ yɛ nyinaa yɛ Kumase foɔ. Ma menkɔ Nkran mesrɛ wo. Kumase ni frɛ a memfa wo. Ɛyɛ saa me Nkranfoɔ, ɛɛ Gafoɔ mo ne me anya. Enti mekɔ Nkran sisi ya no magye wɔnom adwenkyerɛ ntɛntɛntɛntɛm na afei matoa so. 03220 83581 8283 03220 83581 8283 W'adwenkyerɛ wɔ nkɔmmɔ mmienu yi nyinaa ho yɛ dɛn? Hello? Okay, mesrɛ mo nhwɛ ahoma no ma me ɛ 03220 835818283 maka sɛ yɛtwam yɛkɔ nkran ntɛntɛntɛm. Hello? Still a ɛntɔ mu. Okay, ɛm sɛ ahoma no na ate kyema kakra wɔ hɔ but all the same ma menkɔ na menhwɛ sɛ mɛtumi akenkan comment no kakra de ama mo. Yɛmfa yi. Hello? Okay, nano aburokyefoɔ no nso de nkra agya mpaa sɛ memfa ma technical team foɔ sɛ mommɔ mmɔden a na wɔn WhatsApp no nso montwa nto mu mfa ɛma yɛn na afei yɛnkɔ. Alright, Big Mama, ɔbɛyɛ ɛwom sɛ ne ho anika menim deɛ nti a ɛyɛ saa but ɛnyɛ hwɛ yɛntoa so. Hello. Hello. Ɛhɔ ana na ɛte hɔ na memmɔ ne din mfra mam na ɔnyɛ no samba wa. Ah. Medafo baabi afrɛ fi. Sɛsi subin subin. Oh, subin deɛ sɛ yɛ kurom ɛyɛ a o. Yɛnkɔ tie o. Na na hwan a? Baby etum ma. Hello. No no. Hello, me dɔfo wo din, baabi a wofrɛ fi, yɛdi nkɔmmɔ no wayi no afiri so. Mpakyɛ wɔfrɛ me Mr. Kyei mfefe Afankɔ bɛyɛ wɔ Accra. Mpakyɛ wadaroma nhwɛ TV no o, yɛnkɔ. Mpakyɛ Mason ne deɛ na meka ho asɛm kakra. Hello. Me dɔfo din baabi afrɛ fi. Yɛfrɛ me Mister Kyei, mfirifiri Accra, Ɔfankɔɔ Bɛlia, meyɛ mason. Agya Kyei, mate wo nka paa, yɛtie wo. Ɛɛ, mason ni no, maame no pɛ sɛ osisi no. Ɛyɛ, yɛwɔ level, step by step. Ɛɛ, sɛ obi na ɛyɛɛ foundation no a, from foundation no to floor no, to filling no, ɔsɛ ɔbɛsi akyagye aduru hɔ. Ɔkyagye duru hɔ wie a, from filling no to lentre, wa, wa, wa flow top no awie no from footing no to lintel no ɛno nso wo charge duru hɔ window level from window level nso na carpenter nso abɛbɔ lintel no from lintel no na wa charge from lintel no to three course no na afei wode afinihye adwuma no te saa nea ɛyɛ no ɛyɛ step by step step by step nkyagye no nyina mmom. Alright yo yate yɛda ase paa ma memfa baako nka ho hello. Right, ɛyɛ. Ma menkyerɛ wo eh, nkɔmmɔ kakra ɛmfa Kejetia Dubai yi a yɛrekɔ yi akyi mpo nti pɔtee a ɛma yɛayɛ yɛn adwene sɛ yɛbɛbɔ saa ntoa yi. Ne nyinaa ne sɛ ɔbrɛ dwumadie yɛ a na yɛmpɛ sɛ yɛde bɛhyɛ dan mu nko na yɛbɛka ha nko. Deɛ ɛdi kan, adom akyɛdeɛ a ɛwɔ yɛn mu no, nyɛ asɔredan mu nko a, ɛnyɛ TV yi so nko a, yɛ a na yɛpɛ sɛ Fili Gadochi, wo nie me nie. Na baabi a yɛbɛtumi de afiri yɛ edwa no mu. Berɛ a ɛdi kan a yɛbaa KJT, yɛne Paopafoɔ, yɛne nsuofoɔ, yɛne obiara yɛeɛ maa no yɛɛ fɛfɛfɛfɛfɛ kama kama kama. Nti yɛkyere mpɔ pɔtee ne sɛ mmaa no pii wɔ hɔ a wɔhyɛ wɔn experiences a experiences no bi wɔ hɔ a ɛmu ɔdɛ paa. Obi awadeɛ kɔɔ yie, deɛ na ɛmaa no kɔɔ yie? N'ano a yɛkɔeɛ, ɔbaa baako ɔtɔn ne ɔkyɛ yɛn nyinaa nkonkonte nya sɛ wowɔ hɔ ano aba sista Mema tu ka so nsa mfa tu nka ho anaa mese kɔfa bra. Na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm. Ato yɛn ho so sɛ yɛbɛba na yɛasi pono kama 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 kama, bɛkyɛke wo BP no, kyɛke wo sugar no, yɛbɛyɛ RDT, pregnancy test, test biara bi yɛbɛyɛ a ɛno nso ɔdɔfoɔ bi na atu ne ho asi wɔ sɛ ɔbɛyɛ saa adeɛ no de ama yɛn. Giveaways deɛ bebree bebree, akunafoɔ a wɔnom abɔ wɔnom bra sɛdeɛ ɛsɛ. Na wɔnom wɔ afutusɛm bi a wɔde bɛma mmabunu nso. Yɛwɔ akyɛdeɛ a yɛde bɛma wɔnom. Ɛdɔɔso kwa. Mentumi mmobɔ so. Nti Memeneda anɔpa nnɔnkron. Evangelist, sɛ wo ba? Okay. Da, da no wobɛyɛ dɛn? Wobɛyɛ dɛn o? Da no. But wo sɛ osisalafoɔ no dɔɔso mesrɛ wo. Yes, mɛto. Ɛnka. Mɛto Dagomba nnwom. Wobɛto Dagomba nnwom? Mɛto Dagomba nnwom. Ɛwɔ dwam hɔ? Ɛwɔ dwam hɔ. Ma me acapella na mehwɛ adeɛ. Langlode sindiri ambori andi sambaraya yaranda yarada mambrode siriyanda yambrada yambrada ikaya tutule nsinina male mambrada yandarada yandarada langlode sirikena made yandarada we akapara. Na sɛ de. Wokɔyɛ sei ama pawopafoɔ de mmaa aka yɛ so ama yɛaba. Ɛno nam te yɛn bisa wote aseɛ. Aseɛ ne sɛ. Esi nipa di da wɔ hunu gye awerɛhoɔ da no no. Ɛnyɛ na ate aseɛ ne sɛ. Asekyerɛ ne sɛ wote hɔ a mo ani nye awerɛhoɔ nyɛ awerɛhoɔ nyɛ. Mandaraba sini yanda mandaraba mandaraba kyɛ sɛ awerɛhoɔ nyɛ wote hɔ a mo ani nye sɛdeɛ na dɔkta ɛkan ɛna mede to nnwom bisa obiara. Wobɛto sisalafoɔ nnwom anaa wobɛto hefoɔ deɛ? Nti wobɛto wo kurom deɛ ho. Yɛkɔ kɛgyɛ ti atuma no fo kakra na agya. Nano na wobɔ yɛ maame baako din. Deɛ wo so wɔtɔn abaya yi wɔde sɛ mpo. Aha yɛba hɔ dendendenden to nkrama wɔ nom. Mhm. Okay. Okay. Oh wow. Nti sɛ wɔtie yɛn a wɔsɛ yɛma no happy wɔsɛ wɔ feel too much. Oh Nyankopɔn nhyira no. Nti deɛ ɛka ne sɛ Awurade nhyira no. Amen amen. Ɔhema. Mewɔ adeɛ bi a meyɛ. Okay. Ɔn sɛ duru mmerɛ bi a asɔre a mewɔ mu no yɛte air condition mu yɛ ho tɔ yɛn nti mɛfa ato me ho so sɛ. Ɛtɔ da a mekɔkɔ yɛ nsɔre nketewa no mu. Obi wɔ hɔ koraa a ohu sɛ, ei maame wei yɛ m'asɔre ba a, ɛma n'ani gye. Deɛ meka akɔsi ne sɛ, yɛntena studio ha nko mfa nyɛ program no. Dabi. Obi wɔ hɔ koraa a wɔhuu wɔ Dubai hɔ a, ei ɔhemaa ni, ɔne wo atwa picture na ne kra aba ne ho. Ɔse ɛnɛ deɛ mahu wo. Sɛbe yɛnyɛ star biara. Dabi o, Nanso obi wɔ hɔ a wɔhu wo a, ɛma ne bo tɔ ne yam. Ɛno nti no program yi, yɛmfa nhyɛ ha nko ara. Dabi. Ɛwɔ sɛ Nyame yɛ yɛn adom apart from sɛ yɛkɔ Dubai no, Mm, ɛwɔ sɛ hɔ a ne sɛdeɛ yɛkɔ baabi yɛkɔ ara foforɔ, no no. ne yɛkɔ baabi foforɔ. Obi Sɛ wɔ maka sɛ yɛbɛkɔ Makola o, sɛ wokae? Ae. Yeah. Obi wɔ ɔhu ɔte evangelist nka a, na n'ani agye. Yeah. Ti ada a obehu no, ei evangelist ni. Na ɔde Ɛda no a sisa yɛkɔ line no, no nkɔyɛ agyina. go slow bia wɔ hɔ. Sɛdeɛ wokeka bi wɔ ha no, fa kɔ hɔ. Wokɔkye go slow bi a, mɛka Yɛbɛbo mo de ato ato atwene. gate 3 hɔ. Okay. Nti nea ahokeka a na yɛde wɔ wɔ ha no, Yeah. ɛwɔ sɛ yɛduru hɔ a yɛkeka yɛn ho na program no tumi pagya. Yeah. Na ɛba saa no a, obi wɔ hɔ a wɔntie. N'adamfo bi na etie no bi a ɔbɛka, ei yɛafa to nhyira wura. Nti ohuu pɛ, ɔsɛ ah mfa nye mehuu no m'ani agye, mede Yeah. radio bɛto hɔ. Saa. Ne nyinaa ka ho ma dwumadie no Ɛkɔ n'anim. ɛkɔ n'anim. Adom akyɛdeɛ nso wɔ mu. Adom akyɛdeɛ nso, ei na ɛda no deɛ kyɛ Ɛsɛ sɛ. wo latest no koraa na nka me mmoa ma me one ti. Ɛnɛ na wone baabi a mekɔtee nnwom no. Wote ne? Oni metee no Hello FM. Ah, ɛhɔ deɛ makyɛ wɔ mu nyinaa. Okay. Ti ma me teɛ bi ɛ na edwomfoɔ no hwɛ no mu sɛ yɛbɛ lankyɛ nnwom no wɔ hɔ. Sɛ mebu nkɔmpɔ kɔhwɛ m'akyi, Gifty na mewɔ asɛm bi ka, Awurade abasa na adi nkonim ama me, Enti na muhu nea esie nyinaa yi, Deɛ ɔhwɛ m'adifi ne me fi ba mu, Ɛnnɛ wanyi me amma mentu ne nyina. Ɛsɛ ɛbɛ adwene. Ayɛ saa Because fa bi sie. ɛnwom no ɔhemaa, Yeah. mekae baabi a mefiri a meba obi wɔ hɔ ofi sɛ Me wofiti ma bɔ a. donko mi pɛn o, ɛhɔ a me ma me de yɛ kɔ bɔ Ɔhemaa donko wokɔ mi deɛ a. wabɔ donko mi o. Na mekye bayerɛ. Oh. Menoa mo tɔn. Na deɛ awerɛho ne sɛ mo no, menoa a yɛntɔ. Nso kɔ ama no ara konkonum. Ɛyɛ den o. Na kyerɛ sɛ wɔ sɛ mede ba fie na me ne me mma di. Ɛno nti no, mefiri m'akoma mu de aseda ama Nyame. So Ɔdidi m'atam ba me mmua no. Mfie no. Yɛp sɛ yɛbɛpɔn. Ah, wobɛnya no wɔ hɔ a. Me nua Gate no ketewa ano bi hɔ. ɔse sɛ yɛkye wo a. Aha, na wobɛte. Saa na ɛteɛ. Nti no deɛ meka ara ne sɛ. Obiara mmra. Obiara mmra mfa n'ahokeka mmra da no no. Yɛbɛyɛ worship ato nnwom adwomfoɔ Oh, maa so pia. deɛ sɛ me deɛ me mete adwom nti menim sɛdeɛ Ah, adwomfoɔ maa teɛ. ah. Nti dan deɛ yɛbɛyɛ ho fi. Okay. Yɛbɔ mpae sɛ Awurade mfa da no nkyɛ yɛn. Ɔde bɛkyɛ yɛn. Na yɛnkɔ. Ɔde akyɛ yɛn kwa. Lady ka kakra na yɛnkɔ ɛ. Mma medase mekyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Yɛba Kejetia. Ɛɛ sɛ agorɔ no yɛ da a yɛde pue abɔnten. Ɛno nti afutu sɛm ne adesua a yɛsua wɔ ha no nnipa bebree bi wɔ hɔ a koraa a wɔpɛ akwanya no aba ha nanso fa me kɔ no koraa ɛnni hɔ. Ɛne ahofama obi wɔ hɔ so koraa ɔfɛre adeɛ. Ɔbɛba studio ɔbɛhwɛ cameras ne adeɛ ne a ne nyinaa ɛha wɔn. Enti sɛ yɛpue abɔnten a, ɛma wɔn nso nya yɛn mu awerɛhyɛmu ne ahokeka bi a wɔn nso tumi nya yɛn ho dɔ. Sɛbi, yɛte yɛn nyinaa yɛte obi wɔ hɔ a ɔtumi hyia wo, obi kɔ sometimes woforo eh, trɔtrɔ, obi te ee mehu wɔ TV so mm-hmm. na watapew ne adeɛ, you know, ɛma ɔdɔ no ɛkanyan ne ho ɛma yɛn nyinaa nti yɛde deɛ yɛyɛ wɔ ha no yɛde bi ba hɔ. Nti sɛdeɛ ɛteɛ biara baabi a wohyɛ biara sɛ da no wopɛ sɛ wohu ɔbra tim ne nyinaa Na ho dwumadi a yɛdie ne nneɛma pa a ɛwɔ yɛn mu a yɛso yɛtumi de dom afoforɔ a, bɔ mmɔden ara na bra Dubai Kejetia hɔ bi. Wo deɛ wonni Kejetia hɔ koraa Dubai hɔ na wo shop ni hɔ a, wo deɛ pɛ ani na ɛbɛhwɛ yɛn sɛ yɛaba na yɛde nsɛmpa afiri studio ha, Nhyira FM ha ne TV so nyinaa yɛde ba live wɔ ɛyɛ ɛyɛ fili gato gadochi ɛyɛ fili da gadochi. Okay. Nti abusua yɛkae wo sɛ Nyankopɔn yɛ adom a Memeneda yɛbɛhyia wɔ hɔ. Ebi a yɛkasa yi wopɛ nkyerɛmu foforɔ biara a mede namba yi ma wo na afei yɛayɛ na yɛasɔre. Ɛyɛ 0543 78 5613. 05 ɛyɛ number baako pɛ mpakyɛw ɛyɛ 0543 78 56 13 wopɛ sɛ wofrɛ na ɛfa kejetia no ho nkɔmmɔ nko ara deɛ a. O deɛ ɔka ma me nka no French. Okay okay me yɛn pɔn yɛ wɔn na si apɔn wɔn na si apɔn wɔn na si apɔn wɔn na si apɔn. Wɔn sɛ o yɛ host. O yɛ host. Jano. Woyɛ host. Wɔyɛ a kiri sɛ nkwen fa ne nkɔ. Asɛm bi na mpɛ sɛ meka. Ɛnka. Ɛbia sɛ woahu yɛ wɔ TV no so a na sɛ no mmiɛnsa no ɛyɛ abɔ a ne sa. Yɛda mo ase paa. Yɛtoa so kakra wɔ ha ansa na yɛasɔɔ so koraa. Ɛno nti dwumadie di hɔ no ɛtoa so de ama yɛn. Yɛnkɔ. Nti mese wopɛ nkyerɛmu foforɔ biara a, number wei na wofrɛ si so na woakyerɛ mu. Ebi koraa na saa da no wo nso wopɛ sɛ o mo aba no deɛ me nso mewɔ ntoma wɔ hɔ mede ba na ɔbrɛ team mo nso moakyɛ de ama akunafo yɛbɛgye no nyinaa. Nti ɛyɛ 0543. 0 5 Cut. Eh, abamu no hɛ. Dabi, o se bobɔ no one one. Zero. Zero. Hey, zero no yɛ zero. Zero. 0543. Zero cinq quatre trois. Trois. Uh-huh. 7 8. Sept huit. 5 6. Cinq six. 1 3. Un trois. Ahyɛ papa. Fa kɔ mu kurom kasa na mehwɛ. Wato ka gani a biya helin ki tambaye shi. Akwai kurikuri gidan Malam Habu. Nan ti the last number kutwa na abedi. Obetwa ampa. Okay. Yɛnhwɛ ɔbaa yi asɛm yi a ɛno na yɛmfa ɛnyɛ wei na wo sɛ asɛm hia no nanso no nneɛma bi nhyɛ da nkɔ yie. Wohu ne sɛ ɛdɛ mu ne sɛ ɛkɔ yie. Saa deɛ ɔyɛ. Ɔhema ɛkɔ yie. Oh, Mama na mɛ dɛ mɛ Ɔyɛ normal. Ɔnyɛ ɔnyɛ. Ɔyɛ normal. But ɔhu Ɔyɛ sɛ very normal. na Ahokyerɛ ne n'abusua mu nneɛma bi, nsɛm na ahokyerɛ ne Ahokyerɛ tumi ma nneɛma bi nipa kɔ ɛna obi wɔ hɔ a woda tebea bi abusua mu. mu a Hwɛ. yɛmmu Okay. abusua bi wɔ a woda mu a the way a woyɛ wo nneɛma no ɔmmɔ ɔdam ba the way a ɔyɛ wo- ne nneɛma no Okay. ɛna ɛyɛ na ɛyɛ me nwanwa sɛ obi di n'abrabɔ di agorɔ yɛde Nine. tu mmaafo Yeah. sɛ onim ne mfie kɔ a wanya wei mama no aboro so ade ma no 45 Yeah. wode mama no aboro because ne ho nketenkete saa n'abatwa nko anya 15 years ansa na ne nan ase nti wokeka bom a 45 wobɛnya na wawo 9 Mako mako nine. ebia ne sɛ bɛrima yɛ awu agya o baabi a ɔka yɛ ɛha me koraa ne sɛ wabɔ tent net na ɔde nkɔlaa no gum Ɛwɔ nkra ɛhɔ na abɔnten so. medwene sɛ bɛde na wo nsa aso nkɔlaa no so obi bɛtumi apue sɛ wɔkɔ abɔbɔ akɔfa obi adeɛ ne nyinaa ɛyɛ problem kɛseɛ Yeah. sɛ wohwɛ sɛ na ɔsi yɛ no a ɔyɛ entertainer ɔmɔ Ah, ɔdam ne ho ɔsere. Okay. Aha, ɔnyɛ obi a Okay. ɔnyɛ Me, I don't the know way why ɔka ne I nsɛm no ɔnyɛ obi a wabɔ dam. Ahokyerɛ tumi ma Ah, eh. nipa kɔ tebea bi mu. Sɛ obi ka sɛ yɛ wa Eh, report no ma ahokyerɛ- apolisifoɔ ne ɛnkyerɛ nto. Ahokyerɛ tumi ma nipa kɔ tebea bi mu Aye. akyerɛ sɛ wobɛdwen ho a wontumi nte ase. Wahwɛ atale a wahyɛ yi, ɛyɛ kama o. Ɛyɛ Wahwɛ kama braces a but ɔde ahyehyɛ akyire. ɛhɛn, ne de wa ayɛ fi Wate you ase. understand. Nti deɛ ɛka Nti yɛ wɔ nipa bi ne wɔ hɔ a nyinaa ɛna a yɛka no basics no ɔhema yɛ ɛso nyame ɛyɛ a na nyame ho hu yɛ hia. mmɔbɔ no wabie yɛ ani o. Because Ɛyɛ a na ho hia. obi wɔ hɔ a ɔdwene ama ne boro so. Eti deɛ na mmaa nyɛ mfa saa awoɔ bebrebe no ho. Planning your life is very Ɔhema necessary. yi Life. ewiase no wɔ ho. Obi wɔ hɔ a ɔnvalue ne ho. Ɔto n'abrabɔ biara biara. Ɔna mu. Ɛna ɔnwene sɛ ebedu mmerɛ bi sɛ ebesi m'anim. Me de mesuro kɔm. Nti mehwɛ m'abrabɔ yie. Okay. Because kakra bi koraa me woyɛ no, matwe afa me bo papa. Ɛnte sɛ nka mewo nsia ɛkɔ. Yeah. Ɛno nti no, me mehu ne sɛ wodwene sɛ wobɛhwɛ nkwadaa no, wankasa so dwene ho bi. Okay. The way a wobɛyɛ wo ho. Okay. Obi wɔ hɔ a wa wama abrabɔ no aboro no so. Nti aka deɛ nkwadaa no bɛdi nko ara nti de biara na ɔwɔ problem wɔ nkwadaa no ho. Ɛwɔ sɛ wankasa nso a woba a wo wiase no a wobɔ w'abrabɔ no, ɛwɔ sɛ wo nso wohu w'abrabɔ no a wobɔ no sɛ wankasa bɛsi wo yie. Okay. Na wotumi anya wo ho na wo nsa aso nkwadaa no so. Sɛ nyɛ saa deɛ a, nti obi wɔ hɔ a na wayɛ pepraa daabi memmɔ m'abrabɔ saa. Okay. Memma m'abrabɔ nyɛ pepraa saa. Okay. But obiara ne adwene a Ɔde ɛwɔ bɔ ne ne tirim. bra no. Saa ne teɛ. Yo, lady yɛnkɔ. Ɛwɔ sɛ wohu sɛ wiase no a yɛwɔ yi no, everything is about planning. From day one a yɛwoo wo, wo maame aguide wo a ɛne wo nyini no, hu sɛ wo so abrabɔ no, sɛ na wobɛtutu anammɔn. Wontumi ntena wiase yi ara sɛ wo deɛ wotena hɔ saa sɛ eh, maba wiase deɛ nti awoɔ na mewɔ kɔ a na awareɛ na ɛwɔ sɛ mewɔ anaa metwe mpena kɔ a. Biribi a woyɛ wɔ wiase bi ɛwɔ sɛ wode plan to ho. Okay. Plan your life. Me me maame nua bi ɔyɛ ɔse itinerary for the day. Yes. Wo sɔre a you should know your plan for the day. Deɛ wopɛ sɛ wode wo abrabɔ yɛ. Yeah. Because wontumi nenam wiase saa. Wiase no yɛbaeɛ yi ama nenam mu saa nkɔ o. Because you will be accountable for anamɔn bi a wotu biara in life. Enti sɛ wo se wobɛware koraa no ɛwɔ sɛ wohu sɛ awareɛ no a mekɔ no sei na mepɛ me ho. Mɛwo mma dodoɔ sei menya a. Meware a, sɛn na mepɛ me kunu, sɛn na mepɛ sɛ m'abrabɔ mehyehyɛ no fa. Na mmom no, woyɛ saa nneɛma wɔ nya wo kae sɛ wowɔ Nyankopɔn bi a wode ne bata ho. Because wontumi mfa w'ahoɔden so nyɛ dɛn ɛnyɛ. Ɛno nti wotu anamɔn bi a hu sɛ wotumi yɛ nam Kristo a ɔhyɛ wo den. Nti da bia meka sɛ abrabɔ no yɛntumi ma ne nam mu biara ne yɛmmɔ yɛ bra biara because deɛ yɛyɛ sɛdeɛ meka no If we die koraa na yɛkɔ ɛyi a, we will be accountable for deɛ yɛyɛ biara no. Ɛwɔ sɛ yɛhu sɛ yɛbɛ yɛbɛtwa so aba anaa yɛbɛ yɛbɛdi ho adanseɛ ɛ ɛ mmerɛ bi akyɛ yɛn maker. Enti yɛama wiase kwa. Wiase wo nti Lumba bɔ yɛn sɛ wiase a yɛba yɛ yɛn ma ne da koro bi. Ɛyɛ da yi a wi hɔ gya bi nti wonam mu a woso ho ha a wabɛsi atoto wo nneɛma asisi yie. Obi wɔ feel sɛ bi a yɛwo me to sika mu nti no ɛɛ saa na wobɛfa no. Ɔmo a ɛwo ɔmo to sika mu kɔ deɛ. Dodoɔ no ara gye mi kyɛn obiara. Wahu yɛwo no to sika mu nti ɔyɛ ne nneɛma anyhow because sika no onim sɛ ɛwɔ hɔ abere bia ne abere bia but hu sɛ abrabɔ no ɛyɛ up and down woyɛ dɛ a you go down and you come up but wotɔ fam a hunu sɛ hwan na ɛsɔ ɔmo apagya wo hwan na wopagya wo ho o. Deɛ ɔwɔ sɛ ɔmo apagya wo no koraa wonim ne ne motive nti a ɔde bɛsɛ ɔmo pagya wo. Nti wankasa kyɛ hu sɛ wobɛtumi abɔ wo ho so mmerɛ mu bɛyɛ den, mmerɛ mu bɛyɛ mmerɛ. Sɛ ɛda a waa, sɛ mu ɔnwono a waa wonam mu ɛna wo pempem kɔ. Nti yɛnnam wiase kwa kwa saa. Ok ma me tuu no nsɔ so ɛ na ɛnɛ yɛhyɛ aseɛ dɔnko nti yɛ yɛ Awurade Awurade nhyira Awuraba ma nhome no so. Nahima meda mo ase na ma ɔyɛ dɛ. Yɛn mpo a wokɔdwo nsɔ sɛ camera da so wokɔdwo nsɔ sɛ. Oh. Camera da so. Dabi ana mu yɛ no nyina mokɔdwo nsɔ wabra yɛn bɔ. Eti mi nyi nsɔ ngu mi ho na etiefo hu sɛ ne dɛ big mama dwo nsɔ ɛ. Mese mo mmienu no mokɔdwo nsɔ sɛ. Dabi anka sɛ ɔkɔdwo nsɔ mi ɔte ma ne sɛ mo. Hwan na sɛ ɔkɔdwo nsɔ hwan. Wɔsɛ ɔkɔdwo nsɔ big mama. Saa na ayɛ dɛ. Mo ka ma etiefo ate sɛ dwo nsɔ de me. Sɛ akonnwa no ate mu no saa. Saa akonnwa wɔ obi abɛtena ma na dwo nsɔ. Na na nyɛ hɔ na ate ɛdɛ wokɔhyɛ hɔ. Ɛyɛ planning na ne fa. Nahima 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 deɛ tie nie mesrɛ wo adaw no ma ma memfa aberanteɛ ne deɛ no mm. nka kakra Nahima ewiase wɔ ho mewɔ asɛm bi da me tirim mm-hmm. ɔba hema na ma menkyea nkyi hene nkyi hene mekyea no paa nana pia o nana hema wadaw ma hwɛ m'anim na menya above me nkasa hwɛ Adeɛ a Naima wada wo ma nka ni kwa sɛ metu wo fo ba ma mentu wo fo. Foforɔ so ntie bi. Naima adeɛ a wontumi nyɛ nkɔ awieɛ mɛnhyɛ aseɛ. Okay. Papa yɛ bi a wofii sɛ wontumi nyɛ nkɔ awieɛ no ɛnhyɛ aseɛ. Na nipa yɛnyɛ nipa papa ɛnya ne kwan mm. Yɛnyɛ nipa papa nyae. Ɛsɛm a woka mu odu paa o. Naima yɛnyɛ nipa papa nyae o. Ɛsɛ da biara wogye me kɔsi ase. Sɛ ɔyɛ w'adwene sɛ wobɛtumi deɛ a, then gye me kɔ. Wontumi deɛ a, nhyɛ aseɛ ma no nka nkyerɛ wo sɛ wo tirim ɔden. Na Mason ɔkɔyɛɛ papa sɛ ɔkɔyɛɛ. Naima, oh, ɛwɔ deɛ mema hunu afi asɛm no mu, so ma menka m'asɛm. N'asɛm ne sɛ berɛ a na ɔsi dan no, adwuma bi wɔ hɔ koraa mpo a, na nka nyɛ n'adwuma bɛtɔ ɔyɛɛ. Mm. Ɛna meka sɛ. Ayɛ fan job. Thank you. Naima, da biara boa nipa da. Ana da bi a wokɔtena fie bi a wonoa aduane a nnipa bebree yɛ mistake ɔkɔtena fie bi mu a ɔnoa aduane a eh momfa mo nkyɛnse mmɛgye ɛnyɛ bi da Naima da woanoa antoa so mmiɛnsa no yɛbɛka sɛ sɛ woasesa Naima woboa me me ba oh evangelist gye yɛ a wode atɔ nsuo anom da biara thank you woyɛ me target abibifo adwene no no mm. da wobɛyɛ na papa sɛ twum da biara no ɔexpect nti ama nipa bebree papa yɛ abɛfono wɔn nyɛ sɛ afono wɔn o na nipa bi ntira da wobɛyɛ no papa woyɛ no target sɛ mm. asɔɔ dɛm da wobɛyɛ w'adwene sɛ maame o ɛnɛ deɛ gye yɛ ana deɛ me sɛ da bia ɔba ɔde no baabi a wonam wokɔ no odi w'akyi mm, thank you papa yi a wontumi nyɛ nkwa wie yɛ wokɔtena fie bi mu ɛnyɛ sɛ wɔno nko ara nso ne ɔsan abɔ amane naema that is African mentality hmm. yɛyɛ nipa bi a akɔyɛ te sɛ yɛyɛ nipa bi a akɔyɛ te sɛ ɛɛ woyɛ yɛ papa no yɛde wɔ adane Oh my God. Na dɛ ya. Naima ma mentoa m'asɛm so na mofa adwumayɛfoɔ a mohwɛ ni. Naima hwɛ yɛn bebifoɔ no yɛadeɛ ne sɛ. Na woto kɔpɛ deɛ wɔ na no ho. Yɛ ma menka m'asɛm. Yɛnkɔ. Yɛn yɛyɛ nipa bi a wahu. Deɛ wɔn a yɛama wɔn ataadeɛ ahyɛ da. Wɔn ayɛ confused koraa. Wɔn a yɛama wɔn ataadeɛ ahyɛ da no, wɔn na edi atɛm o. Okay. Wɔn a yɛayɛ wɔn ama wɔn ataadeɛ ayɛ wɔn papa no. Wɔn meka me kyerɛ wɔn a wɔatɔ mpaboa ama no ahyɛ da no. Na ayɛ ma okogyina baabi a sɛ obesi adi wɔ atɛm aso pa wɔ no. Adɛn nti a deɛ na ɔyɛ ma no daa no sesei onya biem. Mm. Nti wo. Sɛ woyɛ hu nyansa. That's all. Nti woyɛ nipa bɔne ni. Nti meba ma menwie. Mhm. Wokɔ dwonsɔ ne yɛka yɛ asɛm. Naima, deɛ wahyɛ no ataadeɛ da. Deɛ wahyɛ no ataadeɛ da. Naima, obi yɛ papa bi. Na edu baabi a na nipa no misbehave a meka sɛ mes ei nyɛ maame wei no sɛ sɔfo aka yi papa yɛ papa bɛ papa bɛn mm. nso ɔna gye ne tena ne fie mm. yɛtu ne nneɛma gu abɔnten meme kaa nam kɔde kɔ sesa ne nneɛma mm, nti na ima ɛnhu nipa mmɔbɔ ɛma yɛ adeɛ boro ahoɔden so sɛ meyɛ asɔ nipa ni obi a ɔyɛ n'adwene sɛ meyɛ adeɛ asɔ nipa ni biara na ɔgye n'ani so yɛde w'ahoɔden ɛbɛtumi hwɛ na ama ɔdaroma ebia nɛ ebia ɛnɛ ɛnɛ ebia nɛ nɛ mayɛ ma dwene sɛ mepɔn a mede mo bɛkɔ dina asɛm a meka o mede mo kɔ baako sɛ kukuro asɛm a da da mede mo bɛkɔ sɛ kukuro yɛpɔn a da next time bia yɛpɔn a ee nana deɛ ɔmo yɛn kɔ dina ɛnɛ saa na nipa teɛ. Nti ne korakora ne sɛ papa yi a wontumi nyɛ nkɔ awieɛ no menhyɛ aseɛ ɛbɛgya wo din bɔne na ahema yɛayɛ papa nu yɛ ho nanso na nka nyankopɔn pɛ papa nanso hwɛ deɛ yɛkɔfa no abɛtena fie deɛ wo akɔfa no abɛtena fie hɔ no ɔda abɔnten no wada wo nkyɛn da no wada wo nkyɛn da no ɛte sɛ wakɔtena fie bi mu na woayɛ w'adwene sɛ, oh, sista wei, da biara mɛma no aduane. Mhm. Yɛfrɛ no twama. Mhm. Wobɛma no aduane na afei da wokɔ dwonsɔ yɛaka saa sɛ wei pa twitwa so. Wokɔ dwonsɔ no yɛka kyerɛ wo. Wode sɛ wode akɔsi nam de abra. Onim sɛ alata sɛ. Bakyɛ yɛn pɔn wa yɛ pɔn wa. Ayi maka. Woka na meyɛ ne sɛ menim. Ɛno kyɛ adwene wɔ obi ati. Yapɔn. Mbatɔ pɔn. Menya mpɔn yɛ ɛyɛ ɛno nti no ɛɛ me deɛ kakra a meka dabi kakra a me awurade hmm me no ankasa no ɛsɛ mekɔ Mr Jimmy hɔ because adwuma no na Mr Jimmy na onim sɛ deɛ yɛteɛ da no no mo ti asɛ mo hyɛ ma kɔnfo abɛ eti abusuafo baabi aduru no ɛdi asɔndeɛ ɛne birthdays wɔ hɔ me ba bɛsesa agum but deɛ yɛka nyinaa yɛde yɛ agodie nanso ɛyɛ asɛm a ɛho hia. Wonya sa nsuo atrema anaa woma obi aduane atrema di na da a woannya bi ama no no a, ayɛ sɛ wo ne barima teɛ na adeɛ wonim sɛ barima yi ne ho kyere no, ma mensɔ ne mu na memmoa no. Na ebia worebɔ akɔhoma, worebɔ akɔhoma, ɛbɛyɛ kakra na ɔbɛnya adwuma ayɛ no, ɔbɛba abɛsɔ n'asɛyɛdeɛ mu ahwɛ so ayɛ no. Da a woannya bi ankɔ no, ɛɛ wayɛ ahomasoɔ, ɛna ɛsɛ wɔmmu adeɛ, ɛna ɔnya sika, wɔmfɛre nnipa, ɛnom ne adeɛ saa. Enti, afotu a yɛde rema no, fa yɛ adwuma na nnipa ho ahomete. Deɛ wontumi nyɛ, mɛntɛmte nkɔ ho koraa. Sɛ ɛberɛ so nso sɛ woagyae yɛ a, mɛmma deɛ nnipa bɛka nso ɛmfa pressure nto wo so sɛ kyenkyene a mentumi koraa mɛyɛ awu. Daabi, twa bɔ na abrabɔ no, menya nyɛɛ birthday no. Na ɛmmoa ɛma biribiara ntumi nkɔ fine. Ɛnɛ wodi w'awoda a, me wish wo happy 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 birthday. Nyankopɔn wo nhyira wo. Na wɔnyɛ wo kɛse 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 mfa mma yɛn. Birthday di kan yi ɛkɔ de ama aneɛ neɛ m sɛ ɛyɛ me ara o. Birthday di kan wei ɛkɔ de ama Esther Agyiri o boyfriend Benedict ɔse yɛn wish wo happy happy birthday. Nyankopɔn wo nhyira wo na wɔnyɛ wo kɛse paa mfa wo mfiri adom mu ɔmfa wo nkɔ adom mu ɛma no paa. Saa nso ɛna Abena Kɛse waa Sapon, wo nua bɛɛma Victor ɛne wo ɔfa Odi ɛne abusua no nyinaa wɔnom se yɛn wish wo happy happy birthday paa Nyankopɔn nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ Maxwell ɛnɛ ɛyɛ wawoda Nhyira Ivy se yɛn wish wo happy birthday paa ɛma no saa nso na sister Kɔne Kodɔm wowɔ Buro kuro mu estate Sister Kɔne ɛnɛ ɛyɛ wawoda yɛ wish wo happy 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 birthday paa birthday twa toɔ yi ɛkɔ de ama ɛyɛ Henrietta Henrietta ɛnɛ ɛyɛ wawoda Rita a ɔwɔ ɛyɛ ɔboase wɔse yɛ wish wo happy happy birthday wɔ Belgium ɛma no woyɛ ɛɛ women's wave. Woyɛ yɛ friend wate aseɛ yɛ dɔfo ɛne wo nso so nti Henrietta yɛ wish wo happy happy birthday Nyankopɔn nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse kɛse ɛpaa adwatondeɛ no bi wɔ hɔ yɛntwa yɛn ho mmerɛ na yɛ yɛ baa afei yɛatoa ɛso paa oh okay mede bɛgye pata pata enum nti yɛnkɔ. Couldn't sleep at night. Yɛfrɛ me Nana Ama McBrown. M'ani gye m'adwuma ho sɛ waa, enti memfa m'adwuma nni. Smiles are one of our most precious gifts. The problem is, one in two people suffer from cavities. That's why hundreds of dentists like myself work together with Pepsodent to teach families in Ghana Pepsodent is aware that globally,